akwadaa no tirim. Ɛna akwadaa no nso adi kan aka sɛ Bismarck sɛ ɔbɛ. Na ɔba no wadi sɛn a yɛbɛwaa no? Akwadaa no wanya sɛn? Saa time no wɔ eh, 15 years. Ah, 15 years. Ah. Ɛna papa yɛ ka kyerɛ sɛ ɔbɛma ne ba no awale akwadaa no. Na sɛ ɔso ɔduru ne mpanyin mfeɛ so a na ɔbɛ waa no anaasɛ wɔn a wɔawie no. Ɛno deɛ. Wɔgyina so awa no. Sɛ wɔne ne saa ta ne nyinsɛn ne wɔ hɔ. Wɔma ne ba no ayɛ ne ho adeɛ wɔabɛwale no. 15 years no. Mepaakyɛw ae. Yo. Nti saa ta no wɔn nso awo baako. Me koraa mebegye too mu sɛ ampa. Mɛpene so ama no aware no efisɛ tikya ni menhu ɛkwan a ɔde me afa so. Memfa akwadaa mmrɛ wo na boa me na yɛntete akwadaa no. Afei de deɛ kwan a ɔde me afa so nie. First one a ɛhyɛ m'akyi yi, wɔnyanya one year koraa di n'akyi. Kɔfa sekan aba abɛka me ho. Baakofoɔ, deɛn na mɛyɛ? Nti bi koraa megye toom. Ɛna yɛ prepare list koraa de maa no sɛ ɔmfa mɛyɛ ne ho adeɛ. Foɔ na Bismarck bi yi atom sɛ ɔwɔ yere. Mo yɛ mo nso mo yɛ dɛn? Yɛ yɛde list maa no sɛ ɔmfa bɛyɛ akwadaa no ho adeɛ. Sɛ papa no agye atom sɛ ɔma ne ba no abɛyɛ ne ho adeɛ deɛ a, yɛmaa no list sɛ ɔmfa mɛyɛ akwadaa no ho adeɛ. Ɛhɔ na Bismarck bi yi atom sɛ ɔwɔ yere. Ɔne ne yere awo nkwadaa mmienu. Nti ɔware me ba no a, ɛnyɛ yie. Wobɛyɛ no dɛn? Saa time no na me ba no nni hɔ. Wobɛyɛ no dɛn? Mefiri hɔ no, me ba no ne me te Aduanwoma so sɛ masɛe ne daakye. Mamma Bismarck anwaa no. First one nso maame no anwaa no. Nti me ba no kɔ, ɔde me kɔ Twɛdeɛ court. Na ɛhɔ na mekɔyii m'ano. Ae. Wo ba 15 years no? Ɔde me kɔɔ court wɔ Twɛdeɛ. Ɛhɔ na mekɔyii m'ano sɛ nte saa, na me mepɛ ne daakye. Nipa no ɔso wɔ yere. Ɛdeɛ bi na ɔba no wanya sɛn? Ne wɔ saa time deɛ ne wɔ 15 years. 15 years no. Mepaakyɛ. Ɛna ɔde wo kɔɔ court. Mepaakyɛ. Ɛna court foɔ no nso kaa sɛn? Sɛ ɔkɔɔ kɔ kaa n'asɛm no deɛ no ɔmo nim asɛm korɔ ɔde baayɛ. Ba berɛ ɔmo frɛ me ma mekɔ kyerɛ me deɛ mu no, ɛhɔ na ɔmo hu sɛ akwadaa no akwadaa bɔne na ɔɔyɛ. Nti ɔmo kaa sɛ menkɔ fie na menkɔgye menkɔpɛ me baabi ntena. Enti yegu so, Nyame yɛ adom, ɔno ara Bismarck hwɛɛ no nkakra nkakra ara kɔpem sɛ ɔde woeɛ, ɔwo wieɛ, ɛna mmara a yɛne no hyehyɛɛ ne sɛ ɛneɛ sɛ ɔwɔ yere deɛ a, ɔwo wie a ɔnsan fa akwadaa no nyɛ dɛ, nkɔ school back. Ampaniampa ɔyɛe, ɛde akwadaa no kɔɔ school. Ɔde no kɔɔ school no, ɛɛ fees a ɔtua, ɛɛ yɛfrɛ no sɛ nneɛma a ɔtotɔ de kɔeɛ, ɔtɔɔ bi, me nso metɔɔ bi, na akwadaa no de kɔɔ school. Ɔde, ɛberɛ a ɔkɔduruu sukuu mu hɔ no, wɔmane akwadaa no one day, one, ta, baako pɛ. Amaneɛ biara amma. Deɛ aka nyinaa, me ara na metwe bɔɔ me bo ara. Ɛnam sɛ akwadaa no nso, ɛnam sɛ me, me, wɔse manya kwan amena anwa ne Bismarck nti no, na me ne ne ntam ayɛ wantwiwantwi, nsɛm bebree. Agya, mebɔ no sɛ mepɛ ne daakye nti no, deɛ ɔbɛyɛ me biara no, na mede ahyɛ me tirim, na mede ahwɛ. Nti metumi frɛ Bismarck sɛ, ɔbese, akwadaa no, Wanya akɔfa no wei ketewa no aba. Enti wo deɛ ne deɛ mesrɛ wo hwɛ w'adeɛ na me nso menhwɛ me deɛ no te sɛ deɛ mesie yɛrekɔ no no. Ɛba sɛ wo saa agyaa ketewa no bɛka me me ho a, ɛbɛyɛ nsɛm bebree ɛfiri sɛ mede wo deɛ ɛkwan a wɔde me afa so no, medi yaw bebree wɔ me mu. Enti mesrɛ wo hwɛ wo deɛ. Metumi frɛ no tu no fo, ɔse madam mate na wɔkɔ. Ɛtɔ da a, 3 months sɛ wɔma yɛtwa poma ni da. Ɔba a, 2 months deɛ na ɔde ama yɛn, na yɛfrɛ no sɛn, masɔ mu saa, menkasa. Ɛhɔ a na mafrɛ no, ɔbɛse, akwadaa no yare a, akwadaa no yare kɔdaa hospital, mefrɛ no, mede no kɔ, mefrɛ no, akwadaa no yare, ɔse yoo, hefa na mode no rekɔ, mese mede no rekɔ Kuropɔn, ɔse mate, wansi hɔ, ye, yɛgye yɛ to hɔ, mesan frɛ ka sɛ agye yɛ ato hɔ, wansi hɔ. Yɛyi yɛn, yɛda hɔ 3 days, yɛyi yɛn, mesan frɛ no sɛ yɛyi yɛn, wansi hɔ, ɔno ara n'akoma tɔɔ ne yam ansa na ɔba abɛhwɛ akwadaa no. Ɔbaa no magyina so na matu no fo sɛ, Bismarck, kwan no a ɔde me nam so no, ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ sɛ ɛba no saa, mempɛ sɛ me ne wo bɛnya akasakasa biara. Maka ara kɔsi sɛ bɛyɛ akakra na wanyi anie, akwadaa no twa pon ani, ɔdwe toom ara 7 months na wansi de kura bi maa da. Na mekɔɔ no sukuu mu hɔ, na mesɛ ɔbɛse, ɛkwan no a ɔde me nam so no, ɛnyɛ fɛ. Na kasa no nyɛ mu, mebɛkɔ sukuu mu no, mefrɛɛ papa bɔɔ no amanneɛ sɛ ɔba Bismarck, menya ne namba. Na ɛkwan sei na ɔde me nam so, ɔnhwɛ akwadaa no. De na papa no, ɛyɛ akwadaa no a ɔde no brɛɛ me no. Ɛpɛ bi nso, me ba no di Nyame asɛm. Ɔse, ɛɛ, maame no anware Bismarck kuro yi ara, nti wɔtu afiri me nkyɛn. Mekɔfa nneɛma wɔ kurom, mete Atwoma Kofoɔ Dua, mekɔfa nneɛma wɔ kurom. Mebaeɛ na me ba no ato me dan mu de safoa ama akwadaa bi sɛ ɔmfa mmrɛ me. Wasesa nkwadaa mmienu nyinaa firi fie. Enti mekyiniiɛ a na menhu nkwadaa no. Nti yɛ na mebisa Bismarck no sɛ bia wate ne nka a, na mefrɛ Bismarck, na mese Bismarck, mepaakyɛw ade kye wate me ba no nka? Wa sɛ wafrɛ no sɛ mekɔɔ kurom na mekɔ no sika a mede maa no sua. Nti wɔsrɛ no a ɔma no bi. Na ɔmfa ntɔ aduane nyɛ dɛ nni. Na mese, Wode maa no anaa? Ɔse, Daabi, memfa mmaa no. Mese, Ɛnneɛ Bisma, mfa ma no. Na akwadaa bɔne na ɛyɛ no. Yɛse wafiri fie, mennim baabi korɔ a ɔrekɔ, mensomaa no, nti mfa sika no ma no. Yɛnnaadaa no, na yɛnnye nkwadaa mmienu no mfiri ne nsam. Sɛ ɔnkɔto nkwadaa no ngu anaa ɔnkɔkum nkwadaa no, na yɛnnye wɔn mfiri ne nsam. Na ɔno deɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ ne bra a, ɔnkɔ na ɔnkɔbɔ ne bra. Ɔse mate. Mewɔ hɔ a na mafrɛ no, Bismarck, akɔsi sɛn? Ɔse mɛfrɛ no. Wɔ hɔ a, mesɛ wode wofrɛ no sɛ wonya no a, frɛ me na me nso menhyia wo. Wode ka kyerɛ no sɛ ɔmmra mmɛgye sika no na menhyia wo. Ɛno anyɛ adwuma. Deɛ meteeɛ ara ne sɛ wakɔ akɔgye, Bismarck adaadaa akwadaa no akɔgye akwadaa ketewa wei no, na afei na wanya one year, 9 months. Akɔgye akwadaa ketewa ɔde no akɔma ne papa wei sɛ ɔntete akwadaa no. One year, 9 months. Nti ɛhaa me bebree na mekɔɔ me wɔfa kɔbɔɔ no amanneɛ sɛ adeɛ a ɛkɔ so no mempɛ sɛ mɛtu anammɔn bi. Baa sɛ Bismarck ɔpɛ sɛ ɔyɛ a na metu anammɔn a ka na mempɛ sɛ mɛtuo. Nti me wɔfa frɛɛ papa no na ɔsɛ adeɛ a woyɛ no ɛho nhia sɛ woyɛ saa ɛfiri sɛ akwadaa no afei na wanya one year 9 months, ɔnya nya 2 years mpo. Bɛrima wobɛyɛ dɛ atete ba, fa akwadaa no fa ne brɛ no. Yɛkaeɛ ara ansa ɛma no kyɛe ansa na papa yi, ɛm sɛ akwadaa no di 2 weeks o sɛe ɛwɔ papa yi hɔ ansa na ɔde akwadaa no reba. Ɔde akwadaa no ba, Nyame si yɛn ka na akwadaa no num nyinaa ayɛ kuro. Akwadaa no num nyinaa ayɛ kuro. Ɛne kosua koraa na asesa. Mesan faa m'adeɛ hyɛɛ me yam ɛtetee no ara. Enti deɛ akɔba nyinaa ne sɛ me ɛɛ ɛɛ 11 months nie, chop money mae, school fees nnɔɔ, akwadaa nso ɔkɔ school. Ɔntɔ sukuu ataadeɛ, ɔntɔ chop money, ɔntɔ ataadeɛ ma akwadaa no. Ɔntɔ sukuu ataadeɛ ntɔ chop money. Wɔmma no chop money. Ɔntɔ sukuu ataadeɛ ma akwadaa no. Ɔntɔ books biara ma akwadaa no. 1 year nie. Ɛwoo no 7 months a ɔbɛkɔ asɔre. Na sɛ wo ba no wɔwɔ he? Mennim baabi a wɔsisi yɛ. Wɔfiri me nkyɛn. Bere bɛn na ofiri wo nkyɛn? 1 year ɛne bɛyɛ 2 months ni. Ɛdeɛn nti na ɛmaa wofiri wo nkyɛn? Wɔse eh, wɔde gyinasoɔ na meka sɛ ɛfiri sɛ wɔse maame no anwale Bismarck ba first one so maame no anwale no nti no wɔne me de wantwi wantwi saa bɛsi saa bere a me ne wo kasa yi. Saa bere no ho ara na ogyina so sɛ maame no anwale first one, second one nso ɔbɛwale no sɛ maame no anwale. First one no ɔso ɔbɛwaa no. Wɔn de wanka sɛ ɔbɛwaa no. Ɔno no wɔyɛ hwan? Yɛfrɛ no sɛ wɔte yɛn ntam wɔ. Abɛɛmaa. Abɛɛmaa ɔkɔfaa no. Wɔn de wanka sɛ ɔbɛwaa no. Wanka sɛ ɔbɛwaa no. Maame no anwaa no, second one maame no anwaa nti wafiri me nkyɛn. Awadeɛ no nti. Te sɛ he na wɔwɔ? Sisi a mennim baabi koraa wɔwɔ. Ah maame. Ɔkɔ me ne me me number wɔ ne phone so nyinaa wa block me. Ɔbaa wa wa wo no no. Wafiri wo nkyɛn afe ni. Wonim baabi akwadaa no wɔ? Menim baabi Ɛna so wawu. Ɔnwu yi nso. Ɔwu a kɛ maama. Kɛ yɛ dɛ yɛ kɛ bi yɛ kɛ yɛbɛte. Ɔnwu yi. Wasi so dua so ɔnwu yɛ deɛ neɛ wonim baabi akwadaa no wɔ. Menim baabi a ɛwɔ kɛ mɛka dodo. Menim baabi a ɛwɔ kɛ mɛka Wo so dodo. wonim nam sɛ neɛ wawu wo so ɔnwu yi. Na sɛ wonim baabi akwadaa no wɔ wonim so ɔte ase. Sɛ Okura phone anaa ɔnkura phone? Wɔfiri fie no kuta phone ba ɔblɔke me line nti ne yɛfrɛ no a ne yɛnya no. Ɔba no sɛbesɛbe n'adwene mu nneɛma gyina so deɛ. Mehu so wɔ. N'adwene mu no nneɛma kɔnɛte. Mehu so wɔ. Asɛm a meka sɛ wote aseɛ. Mete aseɛ. Mehu so wɔ problem bi saa. Mehu ba ɔno ɔyɛ n'adeɛ a ɔno bɛgoro asere saa adeɛ no so na ɔbɛku wohu. Da ɔno bɛsere no wohu na ɔmfa bɔne bi nsusu ne da. Hmm, yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya wo ba no mfoni na ei. Ɔde sɛn? Mafia. Mafia. Katri Dankwa. Katri Katrin Dankwa. Mafia Katrin Dankwa. Yɛde ne mfoni ɛɛto so na ah ɛde asɛm koraa ni ewiase mu nsɛm. Baeɛ a wasi soɔ. Ei. Maame, deɛ wadwa no, wo na onim deɛ wakɔtɛ, nanso wo deɛ, menim sɛ ɛyɛ dɛn a wonim baabi a aba no hyɛ. Ah, wo ba no ni? Maame, wo ba no hɔ na da so no? Wo ba no hɔ ni? Ei! Na sɛ woadeɛ buroni, akora no wɔ fɛ papa. Ɔsɛe n'abrabɔ no. Catherine Dankwa mafia no wɔn na da soɔ no. Facebook foɔ mo mmra na ɛyɛ agya mo so me wɔ baa adwoa nyɛ mea mepɛ mo kyɛw mo mmra na mo mmɛhwɛ Catherine Dankwa no awɔ fɛ ni. Ɔsɛe n'abrabɔ. Yee Awurade Nyankopɔn a adeɛ fɛ wɔ wiase. Ana picture ne ayɛ de te picture ne ayɛ de te ana maame. Ɛkora saa wɔ. Sɛ yɛ ana wɔteɛ. Asesa kora nyɛ. Ah sɛ yɛ ana wo ba no wɔteɛ wo na anim no. Ei Bismarck sɛ na mafia wɔteɛ hwɛ picture ne yie. Agya wo na wo ne no ada asɔde aa nti wo deɛ wonim no paa picture yɛ da Facebook TV soɔ yi ɛyɛ mafia no no. Enwi deɛ sɛ wahyɛ bɛɛ ne mu ne deɛ wɔnoa. Maame, ɔpapa yɛ broni anaa? Na tumi wo akɔda fɛfɛɛfɛ kɔkɔɔkɔ sei. Mm, no wonder, no wonder. Ah, mmayewa bi tumi bɛtena ha sɛbi sɛbi sɛbi, yɛnka so obi ho nyɛ fɛ. Nanso wohwɛ wɔn na hwɛ picture yi a ɛda soɔ yi a, ɛdi so osii mu ntɛm yi. Mafia, Catherine Dankwamboa, ɔte yɛn nka, deɛ yɛka nyinaa wɔhwɛ. Ae, deɛ yɛka nyinaa wɔhwɛ. Sɛ wote yɛn nka a, maame, woto nkra ma aba no. Nkra bɛn na woto ama no? Nkra a mɛto ama no ara ne sɛ, me deɛ mepɛ no yieyɛ, ɛnyɛ ne bɔne so na mepɛ no. Menkaa sɛ mesɛe no da. Awareɛ wɔ hɔ yi, wonyini na aware a problem biara nni hɔ, anaa wokuta w'adwuma na aware a problem biara nni ho. But sɛ woyɛ akwadaa deɛ, me support wo sɛ kɔtena awareɛ mu. Tiwa, ah, Tiwa, na wawo adeɛ fɛ sɛ yie, na afei ɔno nko ara ne wo ba? Wɔn yɛ mmienu. Mensu, mensu. Haa! Nkwadaa no yɛ mmienu, ɔbaa ne barima. Ɔbaa baako no nso ho ɔfɛ sɛ yaa. A ewiase adeɛ nyame abɔ ɛfɛ deɛ yɛ kanfo. Mo mmra na mo mmɛhwɛ yɛ Catherine Dankwa Mafia ne din fata no. Afia broni. Yee! Wotumi so wɔgye n'ani nso. Wei sɛ so wɔda swimming pool mu mpo a. Woba no wɔgye n'ani paa. Murphy Akatiri Dankwa mm mommra o mommɛhwɛ ahoɔfɛ Wei deɛ ɛka sɛ ahoɔfɛ ampa Na ano ababaa bi baa ha na mesɛ ababaa yi ne ho akɔnnɔ Wɔnsɔre na wɔnnyina hɔ nnaadaa ne ho Yɛsɛ ababaa yi ho nyɛ fɛ Na wei deɛ menim sɛ wei deɛ monka sɛ ne ho nyɛ fɛ na gya me na megyegye ho Facebook mo ara mommɛhwɛ Facebook foɔ mo ara mommra Facebook live picture no da so Pemsan TV live picture no ɛda so Mommɛhwɛ ababaa a ɛnnɛ Wayera a yɛnhu no. Na afei a deɛ wadwane no, ɔno ɔnim deɛ wakɔtɛ. Ɔbɛse, ɔbɛsebese. Ei, na tikya ni deɛ, yee, ɔbɛse, agye me nsam. Agye, wakyerɛ ade for how many years? 14 good years. Woakyerɛ adeɛ for sɛn? Tena ase yie na kasa sɛ bɛrima. Na akyerɛ adeɛ a bie w'ano na kasa. Woakyerɛ adeɛ for sɛn? Mo afei na wakasa. Wakasa na wokasa gu mu. Yɛpɛ sɛ wo kasa no wate aseɛ. Yee papa akora yi ho akɔnnɔ ɛna wantumi anhyɛ wo ho so anaasɛ deɛ a Me koraa meyɛ ɔbaa na akwadaa no ho yɛ m'akɔnnɔ. Mofa nkyɛ me. Na wiase adeɛ fɛɛfɛ. Akwadaa no ho yɛ me fɛ menka ne sɛ. Ɔbaa deɛ ɔsi deɛ ɔbaa ho kɔyɛ ɔfɛ n'agya. Adeɛ akɔnnɔ deɛ na akɔnnɔ. Ah wuku. Papa, akwadaa no ho akɔnnɔ nti anaa adeɛ nti a. Ama mpakyɛ nyɛ ne ho akɔnnɔ nti. Na yɛsi yɛ deɛ nyame nko ara n'anim. Mm. Kasa kasa den na kasa den. Ɛdeɛ na ɛsi yɛ bɛrima ɛna. Nhyira FM. Ɛsiane sɛ ɔno kɔɔ baabi foforɔ na mekɔɔ baabi foforɔ ba ɔbaeɛ a ɔkaeɛ na akɔyɛ sɛ me ne no nyinaa na ɛkɔ asɔre baako nti ɛma meyɛ sɛ mmoa bi a metumi de aboa no biara no mede bɛboa akwadaa nti ɔba ɛtɔ da koraa ɔso ɛtɔ da ɔse sikasɛm ne nneɛma bi ayɛ basaa nti ɔbaa no maboa no kakra kakra nti ɛma akwadaa no ɛbɛbɛn me Wosɛ wosɛ wɔn a na ɛsɛ sikasɛm mu ɔden nti akwadaa na ɛbaa wɔn nkyɛn bɛka kyerɛ sɛ sikasɛm mu ɔden nti boa no. Wamɛka nkyɛn sɛ sikasɛm mu ɔden nti mmoa no. Mmom maame ne baeɛ na yɛdi nkɔmmɔ no akɔyɛ sɛ asɔre ba ne maame no mm. ɛna ɔde ne ba aba nti akwadaa ne ba sukuu mu na sɛ ebi a ohia biribi a ɔno atumi ba ebi a Ɛnɛ ɔba ne sika abɛyera anaasɛ sei na mama no bi. Na mennim sɛdeɛ akwadaa no ɔsi te. Sɛ ɔnka nokorɛ sɛ ɔka nokorɛ mennim. Me deɛ mefaa no sɛ mmoa bi na mede reboa no. Nti ɛkɔɔ so ara kakra ɛna ɛmaa no bɛbɛn. Kasa de papa ɔkasa no wɔ fam. Yɛnte wo kasa no o, me na mete. Bɛkɔ mframa mu a, kasa no wɔ fam paa. Kasa sɛdeɛ nkwadaa yi yɛ dede na wokeka mu. Nti ɔbɛn me saa na sɛ biribiara ni a na ɔtumi ba me nkyɛn bɛka sɛ bia ne sika ɛtɔ da ɔsɛ ne sika ayera ɛtɔ da ɔsɛ ɔba no na ne maame kɔ kurom ne adeade nti no ɛmaa no bɛ ɔbɛbɛn me paa. Papa ɔkasa no wɔ fam na ɔbɛbɛn me ɛna ɔbɛgyegye sika ɛne adeɛ ma me mmra wo papa so ɔkasa no wɔ fam saa na akasa dada. Yɛ akeka ho wɔ kasa mu wadaworoma ma me mmra daa so Mr. Adu Gyamfi ei na wobɛyi tikya ni a kɔkyerɛ nkwadaa deɛ papa na wobɛyi atimi sɛbisɛbi akwadaa no wɔyɛ under age o hmm papa asɛm na ba w'anim wonim nea akɔsie nyinaa ɛmu nokorɛ ne sɛn Yo mama, meda ase paa. Nso meda ase. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, mhm. memeyɛ driver ni. Mm. Mete eh, mete ntɔnso. Mm. Na mekɔ kwan so koraa na menya call na mm. mebɛyi ɛde to m'anim sɛ akwadaa bi abɔ ne din sɛ ɔne ne yam. Mebɛkɔ no wɔ su. I'm ah, Bismarck. Wo maame awu? Ɔse daabi. Wo yere awu? Daabi. Wei awu? Daabi. Afei ne kyerɛ sɛ ɔntumi nka asɛm korɔ na wɔsu paa. Mesɛ ah, me nso me drive nti pipo anim na deɛ ɔde anhwɛ koraa mekora mede kaa koraa bɛkɔ akɔnya accident. Saa berɛ na mekɔ Dɔm Ahenkuro akɔ akɔfa cabbage. Nti ɔka kyerɛ me sɛ akora bi abɔ ne din sɛ ɔne nyem na mesɛ okay ɛne ɛtwɛn na mebɛ fie a ɛbɛka ho asɛm. Ɛyɛ mpa mebaeɛ ɛma yɛkɔ abusuafoɔ no hɔ. Ɛsan situ condition na meba no wɔ mu ɛne akɔfa sukuu asɛm si nti no maame yɛ sɛ neɛ nka mɛma meba no awale because mm. na menim sɛ sɛ bi a metwe asɛm no tententen a menim kwan a wɔde me ba no. Na ɔba no ɔnware dada. O waware. Nti wo sɛ nka wo ma eh, mafia no atɔ so mmienu. Mama deɛ me adwene a ɛbaa me tirim ne sɛ ɔyɛ school girl nso akɔyɛ teacher no mekɔtwe asɛm no a ebia na me ba no akɔnya problem bi. Amamoahyia biam ɛba Nhyira FM so ɛnɛ yɛ dwoada yɛda wɔ kɛseɛ no ase kampɛse ko kranko hwan na wɔne no ɛsɛ aane wɔno no wɔno ne burukutu brɛkɛtɛ frɛkɛkyɛmfo kyɛmfo da teafɛre nyame ɛno no amoa wusi ne ne dini Nyansa Boakwa ne ne dini aa Ana Frɛnaku ne ne dini Ɛnɛ dwoada yi yɛda no ase a na ɛsɛ no na ɛfata no sane sɛ nnawɔtwe awieɛ yɛne dodoɔ no ara na ɛbɛwuraa mu nanso so ɛnɛ dwoada yi deɛ ɔdaa yɛ asabea da neɛ saa berɛ yi deɛ deɛ ato no no ato no nanso me ne wo deɛ tɛkyerɛma da abɔdweam mogya redi afirisane nipadua no mu a na ɛyɛ aseda nkutoo ɛna ɛwɔ sɛ yɛde ma Kwame Basayiadɔm Sɛ wahwe yɛ so na ɛnɛ dwoada fɛfɛ te sɛ yie me ne wo nyinaa yɛn nsa atumi aka. Na ɛnora da na ɛyɛ Mother's Day. Nokwasɛm sɛ ewiase nyinaa ɛnyɛ Ghana nko, ewiase nyinaa ɛnora da ɛna ɛyi sii hɔ. Yɛ a yɛ maame nom nokwasɛm awoɔ ya baatan yɛ nna fam ɛnora da yɛde celebrate yɛ maame nom Nokwasɛm, na ɛnora no dodoɔ no ara na ɛkyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a wɔnwoo da nanso ɔyɛ baatan. Obi wɔ hɔ a wɔwo nso ɔnyɛ baatan. Sɛ woahunu, na woawo no anyɛ baatan na deɛ wɔnwoeɛ yɛ baatan sɛ neɛ w'asɛm a. Nea ɔno koraa wɔnyem da, ɛnwoo da, wɔyɛ baatan kyɛn wo a woawo nkwadaa bɛyɛ mmiɛnsa nnan kɔ. Nokwasɛm, ɛɛ mo a ɛnora mogyee berɛ celebrate mo maame nom, Nyame nhyira mo wate. Sɛ ɛnora da kɛseɛ sei wakae wo maame nokwasɛm wakae ne nora no wo nso da bi wo nso wo ba bɛkae wo ɛyɛ nhyira na ɛyɛ sɛ bi a watwa ato hɔ ɛbɛdi w'akyi. Eh, mmarima no koraa te aseɛ nti no eh, happy mother's day I, in advance belated happy mother's day ɛnkɔ ɛma yɛ maame nom our amazing moms all over the world na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no ɛnra assemblies of god asɔre kɛseɛ pa living waters assemblies of god ɛwɔ top high ɛna ɛnra nhyira fm yɛne wɔnom kɔbɔ dee mu nokwasɛm ɛnra ɛzi mu hɔ na ɛnya agorɔ Mmaa tan mmaa no ɛnyɛ agorɔ yɛfirafira yɛn ntoma yɛ mɛko ntoma nyame nhyira mo nyina Living Waters Assemblies of God ɛno a mo ba ma no yɛ fɛ yɛ kyadeɛ yɛ noa nnuane ɛma mmaa no dii mmarima no nso bɛdii bi o na ɔmo na ɛno a na menim nea nti agya mo mfɛle adeɛ Na mo maamenom yɛnoa nnuane ama wɔn mo a na mo mmeranteɛ na mo nso mo bɛdi bi wɔ mo gyinagyina mu ɛna mese a deɛ wɔ mu hɔ ɛnyɛ hwee mo ne di bi na mo nkɔ nyame nhyira mo nyina the entire team ɛnura asanka mo ne adeɛ ah nyame nhyira mo nyinaa kuku seku nyame nhyira mo nyinaa ɛnura dwumadie no ɛyɛ kama papaapa na mɛnkyɛ mɛkɔ me nkɔmɔ a ɛdi kan ɛso Nokwasɛm, nkɔmmɔ a ɛbɛka me nsa nnɛ no yɛ nkɔmmɔ a Fiada yɛtena soɔ. Ababaawa, ɔwɔ 15 years, ɛna barima anyem no. Ɛnnɛ yi na wanya 17, na mmom 15 years ɛna barima ato ahyɛ ne so ɛne no ada wanyem no. Abaayewa no awo akwadaa kamakama baby girl. Barima no se wɔnye nyinsɛn no. Adɛn a akwadaa no nyɛ ne ba? Na nyinsɛn no baeɛ no, abaayewa no maame, wɔde nyinsɛn no akɔma mmarima mmiɛnsa, enti wɔnnye. Nkɔmmɔ wei, daduako, Turk daduako ɛyɛ a ɛkyɛ na ɛkyekyere afoa so, fiada ɛbɛkaa me nsa wɔ fidua yi mu. Yɛato yɛn nsa afrɛ barima no, nanso barima yi, agya, eh, wankɔ a wɔnnidi, ɔkɔ adwuma, nti wɔmaame Maame koraa deɛ asɛm no nyinaa si ne serɛ so nti wɔma ɔmaame aba fidua mu nnɛ. Yɛbɛkɔ ne nkyɛn na yɛabisa no asɛm no mu sɛdeɛ ɛsiiɛ ankasa a ne ba abarimaa a watumi adi anyambra nsɛm a ɛte sɛɛ. Mm, na akwadaa 15 years, akwadaa no sua ɛne adeɛ. Yɛbɛdi ɛho nkɔmmɔ na kyerɛ sɛ ɛno no. Mekae wo biribi ketewa bi, Alamisi, Alamisi, ɛyɛ a n'ano wɔde ne kunu panyini James ɛbaeɛ Sɛ Alamisi ne sista panyin wawu, wagya nkwadaa mmienu, yɛ a wɔne James na awo no. James na afa kwan bi so abɛfa nkwadaa no. Alamisi no yɛ sremuni, barima no yɛ Mfantini. Na srem amammerɛ no, sɛ barima no anyɛ a wɔntumi nnye nkwadaa no. Na ano yɛtenaa so, na wɔde ɔse ayɔyɔ, asomdwoeɛ aba. Ɛnnɛ Dwoada yi Alamisi ne James nyinaa wɔn aba Alamisi adi akyire akɔhwɛ baabi a nkwadaa no teɛ. Wɔn atenaeɛ mu yɛ kama, sukuu a wɔkɔ yɛ kama. Wonim sɛ wɔ bra deɛ, case bi nni ha ɛba a, yɛnsɔ ano. Ɛyere pae sɛn, yɛbɛwie kyerɛ nnɛ yɛ asomdwoeɛ. Yɛasan nkrataa, wɔn asensan lɔya atim so. Barima no, me ne wo kasa yi, wɔboa ne ho akɔyɛ nkwadaa no akyi adeɛ, wagye ne mma. Tiatiatiatiatia, ɛyɛ asomdwoe so. Na ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ, wate aseɛ? Ɛnɛ yɛ nnɛ. Mama maame asere, mama ɔbaa yɛ ɔhwɛ m'anim ɔsere saa. Mama na sere ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ti frɛ obi na obi mfrɛ obi. Egya dɛm tututututututu. Ɛyɛ asomdwoe so. Me ne wo kasa yi, Evangelist de Graft Adai. Ah, nsɔfo panyin, watena ase, ɔte adwam. Saa nso ɛna me maame ae big mama wate aseɛ ne din ne ne honam ɛsɛ nokwasɛm gift dɔnkɔ papa bi ae mama nso te adwam te ɛnɛ ɛberɛ no duru a mɛkɔ wɔn nkyɛn atoto nsɛm no bi questions no ɛde ama ne abadwafoɔ no yɛatoa nkɔmmɔ no so team no yɛ very solid yɛ a ɛnɛ dwoada yi yɛde nkɔmmɔ yi yɛde ɛbrɛ mu me din no ɛyɛ sɛdeɛ munim dada no ɔbaa dwoa Ɛne me dii so bodua mu hemaa ae ma me nkɔ maame akua sɛwaa wɔno na naano fiada wɔde ne ba abaayaa 15 years yɛ a bɛɛma ayɛ no saa no wɔde ne ba no baayɛ sɛ sɛsɛi deɛ hia to no akwantimfi bɛɛma no abusuafoɔ yɛgyaa biribiara de ato wɔno baatan yi so ɛna wɔhwɛ akwadaa wabrɛ ne ho nyinaa we Maame Akua Sɛwa, me mo akɔ aba biam. Deɛ wofire na ano wobaa fie ha wobaa fie ha sɛnea meka no saa na ɛteɛ to mu nkyere ma yɛn wobaeɛ na wo se wo ne wo ba yi mo haw paa ne sɛn na bɛrima no maame aba yɛnkɔ no so. Me haw ne sɛ me ba ne baayɛ nti da bi na mewɔ hɔ. Mewɔ fie ɛna mmabaawa bi bɛka kyerɛ me sɛ me ba ne mpena ne maame ba frɛ Nana Yaw. Wɔka kyerɛ wɔn ka kyerɛ me no na menim aberanteɛ no fie ɛna mmabaawa no akɔkyerɛ me hɔ. Yɛkɔɛ ne wɔnni hɔ na pono nso yɛato mu. Ɛna mebaa fie na mesan bɔɔ mu amanneɛ sɛ mekɔɛ no ɛpono nkrɛdo da ano. Ɛna ɔmo nso wusu a ne bɛrima no atwam kɔ a. Nti aberanteɛ nso wɔwɔ adamfoɔ bi wɔ hɔ, ɔno nso yɛfrɛ no Isaiah. Nti mehunu bɔyi no anam se mepaakyɛw mehwɛ owusu a wɔsɛ ma memfrɛ Nana Yaw ma wo. Paakyɛw menkasa. Kasa maame. Ɛna ɔsɛ ma memfrɛ Nana Yaw owusu a bɛba. Nti me deɛ medan m'ani kɔe. Medan m'ani kɔe a mehunu sɛ owusu a no aba. Na kyerɛ sɛ owusuwaa no ne Nana Yaw no hyɛ saa abranteɛ no dɛm. Me nso menim deɛ ɛbɔe no. Yɛ wo ba owusuwaa yi. Owusuwaa yi. Saa berɛ no wanya mfie sɛn? Edunum. 15 years. Ɛna wɔhyɛ ɛyɛ Nana Yaw no dɛm. Ae, n'adamfo dɛm. Yoo. Enti yɛbɛ mebaa fie no yɛtuu no fo biara sɛ ɛda bɛsaa tam koraa no wɔnya me na na menim. Enti sister yi retwam ɛna meka kyerɛ no sɛ sister Nana Yaw no Sister bɛn a? Mercy, Nana Yaw no maame. Okay. Ɛna meka kyerɛ no sɛ nka meba wo hɔ o, ɛna waba ha yi, wotwam ha yi. Na ɔsɛ ɛna ɛka asɛm koro. Na meka kyerɛ no sɛ mate sɛ owusu wa mpena ne Nana Yaw. Mesrɛ wo, owusu wa no mpapa wɔ mu na mo nan, me ara na mebrɛ hwɛ nkwadaa no. Nti sɛ owusu wa ne Nana Yaw nam ɛretwe mpena na sɛ wɔn nyɛ mo deɛ a, ɛbɛha me papa. Efisɛ me ara na mehwɛ nkwadaa no, wɔn nam nan. Nti mekaeɛ na me nua yi, Nana Yaw no maame, ɔkɔbɔɔ Nana Yaw amanneɛ. Nti owu so afiri sukuu baa na ɔse maa, na asɛm na waka akyerɛ Nana Yaw maame. Na mese maka, ɛba a ɛda so. Nti ɛdii bɛyɛ nansa ase ne nan, na owu so ana bɛka akyerɛ me sɛ ɔrekɔ nsuo a, na Kristi, Nana Yaw, ɔne ɔbaa bi awɔ. Kristi pɛ sɛ ɔbo no. Na mese ah, Christy pɛ sɛ ɔbo sɛ wose nyɛ ne mpena no na adɛn na ɔsan bɛbo wo? Na ɛno kɔdaeɛ. Ɛdii bɛyɛ nnansa ase no na ne waba. Yɛwɔ fie sɛ ɔse ma kɔka kyerɛ Nana Yaw maame anaa Christy sɛ ɛnyɛ me mpena ne Nana Yaw no. Yɛ a ne yere hu me a na ɔretaataa me no. Na mese yoo. Ɛna mekɔɔ fie hɔ na mekɔ afuom koraa mekɔɔ Nana Yaw ne Christy no nyinaa wɔ hɔ maame yi wɔ hɔ. Ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔwusu wɔ ase ɛnyɛ ne biribiara ne Nana Yaw, nti wohu Owusu a, mɛne no nko, mempɛ saa adeɛ no. Ɛna yɛka wie na me deɛ mekɔɔ me kwan. Afei deɛ me deɛ sɛ menim hwee, Owusu ade no kɔ sukuu ha a wɔse mɛkɔ ha, wode no kɔ ha a wɔde no bɛkɔ ha. Nti afei deɛ yɛ kurom, Atonsu Aprabɔ, ɛhɔ na wɔse memfa no kɔ sukuu. Nti mede no kɔɔeɛ no, ɛhɔ no nso so wɔannya mu kwan, ɛna mede no baeɛ. Nti meekɔ nsuo na wɔdi m'akyi na sista bi hu me na ɔse, Akua, Owusu a anyem yi, wonhunii? Ɛna mese daabi, sɛ wɔkɔ sukuu ɔhyɛ socks nti menim sɛ socks na ama ne nan ase ayɛ white no. Na ɔse daabi wɔnyem. Na yɛbaa fie na mese ɔwusu a wonyem? Ɔse ae. Na mese ei na ne hwan na nyem? Ɔse Nana Yaw. Ɛna mese woboa, asɛm a maka deɛ mensa. Ɛna mese woboa. Sɛ ɔne Nana Yaw na nyem a adɛn na dadaada no wanka? Anaa wosan ka kyerɛ me sɛ menkɔka nkyerɛ ne maame sɛ nyɛ ne Nana Yaw na nyem. Na saa asɛm wei no mɛyɛ dɛn na makɔ akɔka? Na metwaa so. Na ɔse ma Nana Yaw ara na me ne no nyem. Na mese yoo. Obɛn na ɛkaa saa kyerɛɛ wo? Ae, enti ɛdii bɛɛ nansa na masan abusa no, Owusu waa, wo se wo hwan na nyem? Ɔse Nana Yaw. Mese daabi. Ka Nana Yaw anka wonka ma me nkɔka. Ɔse maa wɔnoa. Na Nana Yaw anoa na ɛka kyerɛ me sɛ memmɛka nkyerɛ wo sɛ kɔka kyerɛ ne maame ɛnam ne mpena Christine nti. Kɔka kyerɛ ne maame sɛ ɛnyɛ ɔne no na nyem. Nyɛ ne mpena no. Na mese Ɛdeɛn na abɛka afa ho sɛ nyɛ Nana Yaw mpena no? Wo, ɛyi, wo ne Nana Yaw no nyɛ. Ɔse, maa, me nye mo yɛ no, wɔka kyerɛ me sɛ menkɔtɔ ɛyi, coke na memfa ɛyi, asikyire ngu. Hwan na ɛkaa saa? Ɔse Nana Yaw. Ɛna mebisa no sɛ, na wo wɔ sika? Na ɔnnom na ɛnyɛ dɛn? Na n'afunu nsɛe. Ɛna mese, na wo wɔ sika? Na kyerɛ sɛ, ɛsiane sɛ makɔka akyerɛ maame no sɛ, Nana Yaw maame sɛ, me ba no se ne ɔne n'anim nti, na ne anim rekɔ no, na ɛyɛ me den. Enti wɔkaa saa na mesan yɛɛ dinn. Nti yɛda hɔ ara ahomakye bɛyɛ tuu mu hɔ na mesɔre na menam sɛ ɔsu a wosew no hwan na nyem kurom ha? Ɔse me ne Nana Yaw. Na kyerɛ sɛ Nana Yaw de wabɔ ne din ara na mese ɛna dadaada wonka nkyerɛ me. Ɔse ma wakɔfa adeɛ bi a ayɛ krɔs sei ɛna ɔde adeɛ bi asɛn mu akyekyere sɛ sɛ mebɔɔ amaneɛ a mewu na mese ah. Wakɔfa deɛ ma menya aboterɛ. Wɔse ayi bi me deɛ sɛ menni hɔ wɔse adeɛ bi round bi Nana Yaw no de akyerɛ no sɛ Sɛ ɔka sɛ ɔne no anyem a, wo nso a no bɛwu. Yɛ yɛ ɛyɛ du fa na yɛde ɛya. Menim ade korɔ. Ɛna mesa sɛ ɛsɛ na woka yɛ no. Na me mesa wo ba no. Wo nso a. Na ho yɛ. Ɛdeɛn na Nana Yaw wɔkɔfa baa yɛde bɛhunahuna wo sɛ wobɔɔ maame amane a ɛbɛku wo no? Adeɛ no, ɛyɛ ɛyɛ sɛ ka asa ahoma nko ara ana wɔ. So wodua mu Mr. Ofori wadaroma woma ha na mɛgye akora yi ma yɛn a ɔbɛ distract yɛn nkɔmɔ no paa. Asɛm no a yɛka no yɛ anibrasɛm. Wo se ayɛ sɛ deɛn a? Ahoma nko ara na ɔde ayɛ na anim ɛsoro no ayɛ circle na dua bi nso som na ɔse sɛ mebɔ me maame amaneɛ sɛ me ne ɔno na nyem a me mɛwu. Nti wohu no sɛ yɛde adeɛ a? Me mehu no sɛ ebia ɛyɛ bosom bi saa. Ɛyɛ bosom? Mm, anaasɛ bosom na wɔde ahoma akyekyere ɛna wɔde abrɛ wo sɛ woka kyerɛ wo maame a. Mɛwu. Na nana yaw no wɔnkɔ asɔre? Daabi. Wɔnkɔ asɔre wɔn? Daabi. Ei, adɛ ɔyɛ dɛn? Ɔnyɛ hwee. Mm. Na asɛm a meka na Maame to awasɛm so na na yɛ ɔmaame wa. Kɔ ara na mɛkɔ mɛkɔ na masan de akɔto maame n'anim ɛna mekɔɔyɛ ɛna mede kɔto maame n'anim sɛ seesei no owu so a ɔnyem ɔsɛ ɔnana yɛ ananyem nti saa deɛ a akora no osua na afunu nso nhyɛ da mmaa nti nka yɛnyi mfiri hɔ. Na ɔnkɔ ne sukuu. Me deɛ mekae. Wo na wo na wo na a yi nufoɔ to n'anum na fa ntoma no maame fa ntoma no ma no nkata so fa ne kɔ ne sei ahaa maame wo na woka kyerɛ nana yaw ne sɛ akora no sua nti mu nkɔ yi mu wo baatan. Ah, sɛ na n'afunu mae nti sɛ ɛna mpa Na nya bosome bɛyɛ sɛn? Bosome mmiɛnsa. Ɛna nka mokɔyi aguo. Saa na mekae. Maame nka Ma ne nwie. Maame mɛba wo so wate. Nyɛ wo ne nana yaw maame. Mɛba wo so dodo. Maame toa so. Meka kyerɛɛ maame yi sɛ ɔmmoa me. Obi nso ɔbɛma me bi aduro nti no ɔbɛkɔ akɔtɔ ɔbɛma me sika akɔtɔ aduro nti maame no nfa bi mmra na nka me nso memfa bi mmra ɛna maame nso ɔbɔ ne ba no ama me na me si yo nti wamfa sika no ama me nti na mesan kɔ bi sɛ sista seesei no ɔwɔ so afu no ɛnyim yɛyɛ ne dɛn ɛna ɔse ne ba no se ɛnyɛ wɔn ɔwɔ so a n'anyim nyame anim ɛhaa me ɛna me se ah na ɔne ne ɔba no n'anim ɛna ɛyɛ dede ɛma ne ba no koraa ka kyerɛ me sɛ maa tie Wɔyɛ wo deni, wɔkɔ akɔyi ne paa mu. Ɛna me se, meyɛ wo deni ɛkyɛn wo. Wo nso wo nso woyɛ wo deni. Ɛna ne maame sɔɔ so na wɔsi akum nipa. Ɛna me se, ɛn deɛ meka ɛna me se, ae, wo ba no sɛ meyɛ wo deni a, wo nso wo ba no nso yɛ wo deni. Efi so ɔne obi ba anyem, wɔanye nyinsɛn no. Ɛyɛɛ dede, enti mo ara na n'ase, Nana Yaw no, ne ɔbaa no ɔne no awo no. Mefiri afuom rekɔ fie, ɛna ɔdii m'akyi na ɔse, maa, Nana Yaw no ɔresu ara na awo, ɛnyem. Na mese, aane. Ɛna ɔse, ei, Nana Yaw, me, menyem wɔ me kuro, mekɔ sukuu na menyemyɛ. Ɛna wode ma ba ha nom. Me maame ne papa Maame wo nhwɛ na no bɛkyerɛ nsɛm bebree mu. Yɛnhwɛ deɛ nti na ade case no baeɛ. Deɛ nti a mede baeɛ ne sɛ, akoraa no, Wɔnye mo nyinaa, obiara amma me sika. Wɔwoeɛ, mankɔka ankyerɛ wɔn, obiara amma me sika. Me deɛ nka mɛhwɛ me ba. Kristi no, wɔhu sɛ ɔresu a na obi gyina hɔ ɔse, ɔresu a na ne gyina hɔ. Kristi no yɛ hwan? Nana Yaa no, ɔbaa ɔne na wɔyɛ maame ase. Okay. Mhm. Sɛ ɔhu sɛ ɔresu a na obi gyina hɔ a, wɔse ɔresu a ɔnum hyɛ mmarima, ɛne ne nni agorɔ. Wɔtumi twi nipa efiri ne wɔn fie hɔ hwɛ a na wɔde no abɛfa yɛn anim, wɔse ɔresu a na ɛte hɔ no. Ah. Ne maame nso na ɛte hɔ no. Ah, na ɛno nso saa kyerɛ sɛn? Ɛno ɛsan yɛ dede ɛma me kɔbɔ maame no amaneɛ sɛ deɛ n'ase no yɛ no, m'ani nnye ho. Ɛna mede kɔtoo wahene bi anim ɛwɔ kurom hɔ. Wo se deɛ n'ase no yɛ no, ɛyɛ maame yi? Mekɔka kyerɛ maame yi. Okay. Sɛ deɛ n'ase no, ohu wɔ wusu anaasɛ ohu mi a, deɛ ɔreyɛ no. N'ani nnye ho. N'ani nnye ho. Yo. Pɛ saa. Woka kyerɛ maame yi. Ah, wosi ɛnyɛ wo kunu na ne mebɛya wo. Akora wei ansi hɔ. Na deɛn nti na wofa nipa ba a na wode ne ba abɛkyerɛ akora sɛ wɔnyenyem hyehyɛ mmarima? M'ani nnye ho. Na mekɔka kyerɛ ɔhene bi wɔ hɔ sɛ ɔnkasa nkyerɛ Kristi no. Mempɛ saa. Nti deɛ ɛdi kan, deɛ Kristi no hunu owusuo a wɔyɛ no, wɔde no kyerɛ wiaseɛ sɛ Kristi no nyenyem hyɛ mmarima, na wabɛnyem ahyɛ sɛbi barima ɔne no wɔ hɔ. Ɛno no, yɛnka ho asɛm boa. Deɛ ɛtɔ soɔ. Deɛ ɛtɔ soɔ ne sɛ, mede, mesan kɔka kyerɛɛ ɔhene no sɛ wɔn nka nkyerɛ Christy sɛ mempɛ saa. Na akora no wɔne ne kunu Nana Yaw no na awo. Wɔka kyerɛ wɔn ka kyerɛ ɔhene no sɛ Owusuwa ne mmarima mmiɛnsa na ɛnyem yɛ mede akɔtoto wɔn anim. Ansa na wɔn anyina ansa na mede nyinsɛn no brɛ wɔn. Me nso kurom hɔ. Menim obiara, memfa nyinsɛn nkɔto obiara anim da. Ɛno nso wɔn bɛkyerɛ me nipa korɔ. Bɛ ɛna mesan de kɔto maame kunu panyin anim sɛ Kristia san bɛyɛ saa adeɛ no bio. Ababaawa bi te kwan no ano hɔ, aseɛ hɔ. Wɔne ababaawa no saa ɔde ne bɛkyerɛɛ no. Na mekɔka kyerɛ maame kunu panyin sɛ ɔnka nkyerɛ Nana Yaa ne Kristi sɛ adeɛ a wɔyɛ no mempɛ. Nti papa no mmuaeɛ a ɔde ma me sɛ Ɛɛ, sɛ me ba, me, memfa me, memfa akwadaa no nkɔ de baabi a mekɔ, na yɛnkɔhwɛ wɔne Nana Yaw, wɔn mogya mu na yɛnhwɛ. Sɛ ɛyɛ ɔno Nana Yaw ɛna ɛne ne nyem yɛ a, papa no sɛ ɔbɛgye na wahwɛ ne nana. Sɛ ɛnyɛ ɔno nso a, yɛnkɔ yɛ baabi. Ɛno nti ɛna mede ba. Adeɛ a ɛhia me mmienu. Baako yɛ ɛyi no. Wɔn se mede akɔ, nyinsɛn akɔma nnipa mmiɛnsa. Ɛna. Hwan na ɛkaa saa asɛm no pɔtee? Papa no na ɛka kyerɛɛ wei no, auntie kunu. Panyin na ɛka kyerɛɛ me. Kaa saa asɛm no. Ae, Agya Wusu. Ɔka kyerɛɛ wo? Ɔka kyerɛɛ me, na Owusu wɔ hɔ na deɛ wei di n'akyi, ɔkɔ sukuu nti, ɛna ɔka kyerɛɛ yɛn, ɛna mese meda no ase. Nti ɛneɛ, me nso mede bɛkɔ deɛ mede bɛkɔ. Me nso metie nhyira paa na mede baa ha. Wode baa ha. Sɛ akwadaa hwan na ɛhwɛ no? Me ara na mehwɛ no. Na ɛsɛ Nana Yaw ne n'abusua wɔn nhwɛ akwadaa yi. Deɛ edi kan wɔn anhwɛ nyinsɛn. Wɔwo yɛ yɛbɛfiri ne tan. Yɛnto akwadaa ne din meboa. Eti akwadaa ne hwɛ mu ne nyinsɛn mu ne biribiara yɛwo Akua Sɛɛwaa yi. Kafra wate. Kafra emu ɔyɛ oo abusua. Wo ba na akɔfa aba. Ɔnso a, adɛn na Nana Ayaw so wɔnye nyinsɛn no? Ɛno deɛ mentumi ɔno Nana Ayaw deɛ nka nyinsɛn no kɔ ɔbɛgye o na ɔse ɔbaa no a ɔne ne te no nti na ɔyɛ saa da ɔhyia me wɔ kaa mu Roman Hill hɔ no ɛna ɔkaa saa asɛm wei kyerɛ me. Sɛ nka ɔbɛgye. Na ne yere no a ɔne ne te no ntia. Nana Ayaw na ɛkaa saa asɛm no. Ɔse ne yere no abusuafoɔ no ɛhu saa a Deɛ wɔde ba abɛyɛ ɔno ne ɔdedua koraa sei no, ɛnyɛ. Ei! Asɛm dɛ. Yo. Ɛɛ ɛɛ owusu a mɛsa aba wo so bio mu ate. Hwɛ na adeda akwadaa no wɔ na mɛsa aba wo so. Na ma me ma ɛyɛ Nana Yaw wɔ maame akɔ aba. Ɛnɛ na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Nana Yaw n'ankasa fi sɛ ɔno akɔfa n'asɛm aba na nka ɔtea yɛatoto n'ano yɛahunu nokorɛ wɔ asɛm no nanso wɔkɔ adwuma nti wɔ maame abɛgyina mu. Ɛɛ maame wo din deɛ di kan. Paakyɛw mede Akosua Agyapong. Kosua Agyapong wo din paa no no fie din. Nokwasɛm yɛ di emu oduro. Wowɔ da biako wɔ bi. Maame a wɔte yɛ wonim no. Menim no paa. Wonim ne sɛ sɛn. Menim ne sɛ mepaakyɛw ofiri baabi baabi kurom deɛ manhyɛ da amusa no ɛna ɛbaa Doduako hɔ. Ɔse wo kunu aka mu na kyerɛ sɛ obenya bɛrima bi a ɔdɔ no na ɔne ne te. Yo. Obenya bɛrima bi a ɔdɔ no. Ɛna ɔne ne te doduako hɔ. Ami nsɛm yɛ ani ani soso. Eti ɔne ne te doduako hɔ no me kora ɔbaa me na mfaa no da ada. Ɔno ɔka kyerɛ sɛ bɛrima no a wanya no no wɔdɔ no. Dabi wo nsɛm na ani soso dodo. Me ne bɛrima na asetena. Bɛrima ne na me ne bɛrima na abɛtena ɔna ohuu me. Wonim me. Ɛna nso ɔkɔhyia bɛrima a wodɔ no no gya. Wonɔ no anka womɛwaa no. Wonwɛ. Ɛna gya me wobaa dodua kɔkɔ no koraa me me ne wo na ɛfa adamfoɔ ɛne wonam me hɔ ɛna kɔ afuo mu nti me ne wo na ɛfa adamfoɔ nti dako me ba no nso so sɛbi sɛbi mpɛ aduasa. Nya abotere o na abaayɛ wonim no. Ne ne no. Wonim sɛ wase no no. Dabi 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 me deɛ menim saa. Akora wɔnyɛ wase. Na ɔyɛ wo deɛ ya. Na so ɔne wo ba na awoɔ. M'adamfo no ɛna ne ba no no. Ɔnyɛ w'ase. Menyɛ m'ase. M'ase. Owu so anyɛ w'ase. M'ase wɔ hɔ ɔde ne firi mepaakyɛ wɔ ɔde ne firi baabi ɔyɛ adwuma ne ba ɛbɛkyerɛ me sɛ maa ne yiri ni makɔ fie akɔhunu ɔmaame na mede no aba. Na nka ɔsɛ nana yɛbɛfrɛ no maame nya aboterɛ yɛbɛfrɛ no. Kurom ha nyɛ adwuma biara na ɔkɔ ada so ɔkɔ adwuma ɔnkɔ adwuma nana yɛ ana ɛwɔ sɛ wɔba ɔmpɛ sɛ wɔbɛba ɛno nti na waka sɛ wɔkɔ adwuma. Nya aboterɛ maame yɛwɔ fufuo mɛnom wo nkwa wate yɛ aboterɛ so. Maame, wo nso owusu wɔ ɛnyɛ w'ase. Ɛnyɛ m'ase. Bɛ wɔne wo ba na awo a, wonim saa anaa wonim? Me menim sɛ wɔne me ba wo. Kosua Agyapong. Mepaakyɛw ae. Ka w'asɛm, wo deɛ kyerɛ mu, metie wo. Ɔbaa pa, ɛna ma madamfo ne maame. Enti ɔyi me ba no deɛ ɔkɔ akwantuo mu, yɛ a ɔsɛ ɔkɔpɛ pɛɛ de, yɛ kurom hɔ no adwuma bi nni hɔ. Adwuma koraa ɔkɔyɛ na nka mebɔ nwoso nso so agya. Ebi adwuma bi nni hɔ na sɛ maame menkɔ. Ɔba koraa malaria ne ade. Ɛna agya, ɔkɔɔɛ, ɔkɔ a wabɛdi kurom hɔ ara, ebi a naawɔtwe mmiɛnsa, naawɔtwe mmienu no wasan abu no ketem na ɔkɔ. Nti ɔreba na ɔde akwadaa no baeɛ. Ɔbaa no baeɛ na ɔnyem na wafa furu kakra ɛna ɔne ne ɔde no baeɛ. Ɔbaeɛ na ɔka kyerɛ me sɛ maa me yere a menye me ɔbaa a makɔfa no ni makɔ fie akɔhunu ɔmaame na meba ha na mese mede no reba na wa wɔne watena na mese yoo ɛyɛ sɛ wakɔhunu ɔmaame deɛ na ɔmaame nim sɛ. Wɔwɔ hɔ deɛ, na me nso so wode no rebrɛ me deɛ, ɛnneɛ masɔ mu. Enti me ne no te hɔ. Maame yi deɛ, m'adamfo no, mehyia no abɔnten a, me ne no di nkɔmmɔ. Woretwam akɔ afuom a, me ne wo di nkɔmmɔ. Enti da ko na akwadaa yi, sɛ deɛ ɔne no baeɛ no, sɛ yɛwɔ nwi o, sɛ n'adamfo, wei n'adamfo, mepaakyɛw yi o, sɛ yɛwɔ nwi o, sɛ yɛ wei n'adamfo o, ɛna mentumi nhunu na ɔne no baeɛ. Yɛte adonua na yɛte adonua bi ase a, ɛhɔ ara na ɔhwihwihwi mu kɔwuraa dan mu. Okowura me ba me ba baako yɛfrɛ no Kudwo wɔn nie na me ne wo bɛyi ni tiri nwi egu so nyame nim ano nti me deɛ meka biara wɔnim ɛne wo bɛyi ni sɛ metwa toro a wobɛka sɛ maame wo boa ɛne okowura meboa yomate sakora ne ni wei sɛ nsuo nim kasa paa ɛne okowura dan mu okowura dan mu na me ba baako yo mate mate Nana yɛ ayere nkɔ ɔbɛboro da bia nana yɛ akora ka saa da na meba hɔ a memfo o gya kora yɛ asɛm aka ma sɛ wo kasa ma mi wankasa sɛ asɛm na wo ka nyabotrɛ owie a deɛ wo nte aseɛ mɛba wo nkyɛn wate yɛpɛ sɛ obi abɔ ne nkuro na nte aseɛ yɛ adwuma maame wo so wo te fie na ahu sɛ ababaa yi wɔne wo so ɔnni o sɛ n'adamfo na ne mu ɔdu kakra ɛna wɔn bɛwura me ba baako ɛfrɛ no Kudwo Kudwo dɛm yɛbɛwura dɛm hɔ nana yɛ ano deɛ ɔda kurom na yɛn nso yɛwɔ new site baabi nti ɛhɔ no deɛ deɛ kurom deɛ deɛ menhyɛ da nkɔ hɔ me ba no abɛɛmaa no na ɛda hɔ yɛ daa baako pɛ na ɔhɔ na ɔda hɔ nti baabi ɛteɛ no ɛna wei baeɛ wɔn ba nso yɛato obi atotɔ ne mo baage abɛsi hɔ a ne yere ɛno abi di nti wɔn deɛ wa ne nana yɛ adɛm na nkɔto no wɔbaa baabi a fie no a me ne nana yɛ a yɛde ti mu no yɛ a yɛn nyinaa yɛ group wɔ hɔ na ɔbɛwura adɛ wɔne girl no bɛwura adɛm hɔ ɛna wɔn kɔ no a wɔn wura sukuu ka wɔ hɔ saa berɛ no wɔnyem ɛha ne yɛ no wɔnyem Yoo. Mahu sɛ wɔnyem. Ɛna wɔn bɛwura Kudwo ne dɛm hɔ. Kudwo ne yɛ nana yɛ anua. Anua. Wɔn bɛwura ne dɛm kɔ noa mo. Ɛmo kɔ noa mo asɛm nokorɛ deɛ woka a Nyankopɔn nim. Na meka sɛ tiri nwi egu so onim ano. Okɔ wura dɛm hɔ no. Maame so ɔbɔ dua mu. Owusu a asɛm a maame yi ka yɛ nokorɛ? Ae Kudwo no na ɛbɛfrɛɛ me kwan na ɔbɛfrɛ ɔbɛfrɛ Mister na Mister kaa sɛ menkɔgya no. Ɔmaame nso sɛ ɔboa. Maame maame nyabotrɛ hwɛ wokasa maame wankasa yɛ yɛ susu ne yɛ ma n'akyi o wɔn sɛ wobɛyi wɔyi ato mu sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ ɛyɛ mɛba wo so maame so ɔmo ɔmo bɛ wura wo ba baako dɛm ɛbɛ noa anwa mu di ɛbɛ noa anwa mu di nti wɔn asɛm so na kirisini ma sena ayɛ kum mɛsene nso so. N'ani yɛ dene, meka sɛ n'ani nyɛ dene a ɛtoro na ɔhwɛ me nti meyɛ a na me nso so makɔhwɛ no ɛna me deɛ me nso na na ɛha me ɛhyɛ me so sɛ mmabaa mmienu hwimhwimhwim akɔwura dɛm ɔno nso so ayi ne yere wɔ hɔ na ne yɛ ne yere ne te hɔ makɔwura dɛm na moanoa mo na moasi mo bo na moadie asɔre kɔ nti ɛyɛ ne kirisese ma wɔn ɔn sɛ gɛɛse no mmienu na abɛwura dɛm hɔ ahɔ nam sɛ miawa no ɛnka hwee wate Ka m'akoma to yam bi a na mennim ade korɔ nti ɔmbaa ha. Nti hɔ ara na me mefaa ho sɛ mekɔgyegye ne so a, wahwɛ bɛyɛ ntɔkwa ama no bi a wei mpira wei a wei kɔ akɔpira wei amena bɛda me ame so. Nti medwodwoo ne bo wɔ hɔ na mefaa ho waa na mekɔɔ maame yi hɔ sɛ ante madamfo no na wo ba no ɛkwan bi a mahu no ɛndɛ no mempɛ. Kyerɛ sɛ akwadaa no sɛbi ne mfe susua wakɔfa ɔbaa ɛyɛ ɔkɔ akɔfa ɔkɔ akɔfa wei akɔfa wei wakɔfa ɔbaa baako mepene so na wɔne no abɛ fie me nso menim akwadaa no yɛ a magyina atom sɛ mase no no na sɛ wo san hwimhwimhwim wobɛwura dɛm kɔnoa mo a aside sɛ wɔbɛnoa mo da no wɔne ne nua no bɛwura hɔ bɛnoa mo no wosan hu wɔn wɔ hɔ wɔn ba hɔ ɛnde wa mehu no da no deɛ wɔama hɔ biem na hɔ no na megyina so kɔka kyerɛ wɔ maame sɛ saa da sɛ na ne yɛ nti na ɔbaa yi o sɛ kudwo no nti na ɔbaa yi o kudwo no koraa nso so ɔno ɔno nso wɔ yere ɔne obi awoɔ nti ma wɔnsi hɔ biem me de menya wonya akɔfa ɔbaa ba na megye ne tum sɛ mase ni a ɔno ara na meni no deɛ ɔbɛba biem meni ne biem nti makasa kyerɛ wɔn mo saa nti sɛ ne biribi na ne yɛ wa ɛma wɔnsi hɔ biem na sɛ kwan a mehu no so no na ɛho no kwampa so. Maame asɛm a wokan sɛ bi asɛ deɛ wopɛ sɛ wototo mmɔmmɔne bɛhyɛ m'anum nya nya aboterɛ na obi ne obi abɛwura dan mu abɛnoa mo adi a ɛdeɛ na ɛma wo bata wotena ase tumi sisi hunu sɛ anamɔn ne nana yaw no tuo no wompɛ woahunu biribi saa biribi korɔ ne ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ hu. Wohwɛ sɛ ɔbaeɛ no Ɔno ɔne nana yɛ ano sɛdeɛ me meyɛ panyin meyɛ Kwasɛm nti sɛ ɛhɔ na mepɛ sɛ wote fie wobie nneɛma so meyɛ te nneɛma sɛ aha wɔne ne nyina hɔ ɛnkasa ne yere wɔ hɔ nti nanso so me mede pɛne mu mede m'ani too fam hu biribi ɛna mehu deɛn mehu sɛ ayi. Sɛ sɛn bi a na wɔyɛ no ne mahu sɛ. Nana Yaw no ne Owusu waa no. Owusu waa no. Wɔnoaa mo no wie no, wɔkɔhyɛɛ dɛm hɔ kɔdii mu no bi. Ɛma nka ne yere abu yɛ afu sɛ mmaa mmienu abɛwura dan mu deɛ, wɔnhunu deɛ ne ne deɛ no no sɛ kudwo no o sɛ hwan yɛ o no wɔn nso yɛ mmienu na ɛbaayɛ o so ɔne ɔne o so ɔne n'adamfo o. Nti ɛhɔ no na mimi gyinaa so ɛkɔɔ sɛ Owusu waa no ɛma menhu no efie hɔ bi mu a wɔnka nkyerɛ Na owusu adze ma onnsi fie hɔ bio, na ne yar no de ne yer aba, yɛ a ɔnyem, ntsi meserɛ no ada. Nna Antee se, Ei, me deɛ me ba owusu waa deɛ, maame, mfa saa asɛm no nsusu no, na ɔno deɛ ɔnte saa. Phone na yɛ a na me ba de Nana Yaw, mepɛ Nana Yaw asɛm, ɛna yɛ a na ma no kɔ charge no wɔ hene deɛ mu hɔ, na baabi a ɔda no. Nti sɛ wohu no hɔ a, anaasɛ ne yere no. Maame yi ma ne ba wɔ wusu wei kɔ kyaagye fon ɛwɔ Nana ɛwɔ Nana Yaw dan mu. Sɛ ne ba de Nana Yaw, enti ɔpɛ Nana Yaw asɛm kɛkɛ. Hwan na ɛkaa saa? Maame yi. Ei! Enti ɛnyɛ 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 ne hwee. Owusu maa maame nkasa, maame ɛyɛ nokorɛ saa? Me. Wo wo ba sukɔ no mɛ wosoma no bɛrima dɛm. Ɛna de fon akɔ a, menim. Wɔn nsa ahyɛ sɛ no wɔka sɛ wɔn kɔ no ama. Ɛna wɔn mmienu. Na sɛ oyi ano sɛ onsi wɔ da. Sɛ ɛn nso asɛm yi baa yɛ nyinaa nyinsɛn baa yɛ ame baa hɔ. Wɔntumi anka nkyerɛ me da sɛ sista. Sɛdeɛ mebɔ wɔ amaneɛ no nso mɛhu ne hɔ biem. Wɔntumi me na mefrɛ wo ɛfa he. Me ma ba wo fie hɔ. Ntaa mmerɛ na mo daa no abuo abu a wosi nkɛ nyame amoa nka nyame amoa nka ebu aku wɔn. Maame wasoma wo ba yi ama no akɔ kyaagye fon wɔ nana yaw ne dɛm. Ane. Ebi akora na na afa akɔ hɔ deɛ a ɛne. Womfaa fon nkosi. Memfaa fon nkosi Nania hɔ. Yɛ wo maame se. Memfaa fon bia nkɔɔ hɔ o. Memfaa fon bia nkɔɔ. Ada a wotwam akɔ fon wɔkaa sɛ fon no na aba abɛ ɔba bɛrima bi di wɔ akyire menim wo ma no. Wokaa sɛ fon no wokɔ aba abɛ abɛgye ama ɔba no abɛgye fon. Me deɛ memfaa fon bia nkɔɔ. Ebia me nua na ɛde fon akɔ ama Kakari sɛ ɔnkyagye a me memfaa fon nkɔ maa Nania sɛ ɔnkyagye. Na na aka sɛ wo ba de Nana Yaw. Me kora menim sɛ ɔba de Nana Yaw. Eti eti Nana Yaw no wo ba no no wopɛ n'asɛm na yɛ a na wɔbɛkyagye fon. Ɛno deɛ Menkaa sɛ osu a mɛkyaagye fo. Na Nana Yaa no, nyɛ sɛ bia mepɛ n'asɛm anaasɛ mempɛ n'asɛm. Dabi, na mefiri afuo mu reba, na wɔnam mmienu ɛna wɔgyee me nneɛma ɛbaeɛ. Enti wɔne saa n'adamfo, na menhunu sonsonoeɛ a ɛwɔ mu. Wɔn nyinaa yɛ rasta no bi. Ɛna mebisaa wɔn din, ɛna ɔse ɔde Nana Yaw. Na mese, ei, ɛneɛ me ba no, me nso me ba de Nana Yaw. M'ano asɛm ni. Na mebɛsoma wo so a sɛ wɔmmɛkyaagye fon Eti ɛwɔ Nana Yaw fon dan fia mu. sɛ. Eh, maame Asɛm agya pɔ paa mɛ yi. yi. Maame sɛ nyɛ nokorɛ sɛ ɔsoma ne ba Me sɛ deɛ ɔmmɛkyaagye fon wɔ ɔbaa abɛɛmaa ne dɛm. N'asɛm a Nti ɔka wodeɛ kyerɛ toa w'asɛm so. Enti meka kyerɛ ne saa no ɛna maame sɛ ne ba ɔwusu adeɛ wɔn sere wɔn te saa. Enti wɔn deɛ ne ne ɔwɔ bi ɔwɔ biribi yɛ koraa nyɛ ɔne Nana Yaw ɛna ɛwɔ biribi Ɔsɛ yɛ. ɔsɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔne bɛrima koraa na ada. Ɔyɛ virgin. Mehu sɛ ɔne bɛrima ada da. Ɛna okunu. Maame na nti wo bɛ wɔ ne Nana Yaw wo da na wo gyina hɔ. Mekyerɛ sɛ me me ka si me me ka kyerɛ sister ne sɛ wɔwusu a mate sɛ owusu ampena Nana Yaw nti sɛ wɔnyem a ɛbɛha me ɛfiri sɛ akora no ɔne bɛrima na Wɔyɛ virgin. Me deɛ saa na na menim. Wɔyɛ virgin yoo. Enti okunu koraa ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ yi ara o, wɔde ne mma bɛwaree me, wokɔka nkwadaa yi asɛm a, wɔse me mma deɛ. Ɔse wawu, asɛm a ɔka kyerɛɛ me no no. Bra dɛ, bra dɛ sɛ nka owu yi a, okunu koraa ka kyerɛɛ me sɛ saa no. Akua sɛ wei, wo nso kasa maame wɔntwitwa w'ano. Ma n'ano nsi, owie a mɛba wo so, wate? Nyamekyerɛ, owie a mɛba wo so. Me deɛ memfa bi ntetaa ho. Maame, toa w'asɛm so. Enti Okunu kɔ ka kyerɛ no sɛ yaw o, ɔde ne mma yi abɛware me, wokɔka ne mma yi asɛm a, maame mmunu a wɔde kum, enti me koraa wɔne me nkasa. Sɛ yaa nso so, wɔse nkwadaa no, wɔn yɛ bɛɛgyen, yɛ ho, Wɔn yɛ deɛn? bɛɛgyen asɛ dɛn dɛn, me deɛ menim ka mpo. Srɛ, maame agya pama, borɔfo no taamu no n'aso no, wate aseɛ. Enti. Maame yi se ne ma no yɛ deɛn? Bɛɛgyen. Bɛɛgyen. Paa. Pia. Yɛ a wɔn no, Wɔn ho nni asɛm, wɔn deɛ wɔn dwo nti wɔn nnim basabasayɛ. Ɛn wohwɛ ɛnyɛ virgin. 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 Kasa virgin. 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 Yeah. Ah. Toa w'asɛm so. Eti saa wokɔ kan na ne bu ɔfo nti me koraa bra na ano asɛm no me koraa wɔne me nkasa sɛ yaa o wokɔ ka sɛ si a wokɔ ka ne masɛm ana ne bu ɔfo sɛ yaa wɔne me nkasa na me deɛ me sɛ neɛ me ma me ehu akwaraa no wɔ fie obiem. Enti akwadaa yi neɛ meka sɛ me nso so mehuu no bie mu deɛ a na ma madi torɔ ɛneɛ ɔbaatan deɛ me mesɔre a mada mentumi kɔyi ano sɛ bia sɛ wɔn kɔ baabi na sɛ mefie hɔ deɛ mahu no bie mu nso ampa ɛhɔ ɛna me deɛ mema te atena sɛ ɔse wo deɛ wɔne ne ni hwee nti me deɛ mema te atena ɔno nso atenatena no baabi me deɛ mesɔre a mekɔ m'afuom kɔyɛ m'adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menya m'ano aduane ɛwɔ hɔ a ɛwɔ mu ara na wobaeɛ mekɔ na meme dii ka bɛtee wɔ ne ansa na wo ba bɛka biribi akyerɛ me o wobaa sɛ wɔwusu a wɔhwɛɛ no na sɛ wɔnyem na ne nsɛm bi nsisi so nti mepa ɔpa mekyɛw. Me madamfo no no, enti me ma wanya 1 million. Enti mempɛ 1 million ma ɔbosea na wonim aduro bi na kɔtɔ na fɛ yi nyinsɛn gu sɛ ei ante ɔbaatan ɔbaatan na akwadaa no ɔba wonim deɛ ɔbɛyɛ na akwadaa no koraa n'afuru abɔ o. Saa na meme ka kyerɛ me nua yi o, n'afuru abɛ nti sɛ wokɔtɔ ma no na mogya tu no ara na wawu a, wɔwu wɔ hɔ adinim ɔbaatan wodinim na medeɛ deɛ wokan koraa deɛ ɛyɛ mehu sɛ ɔbaatan Deɛ wobɛforo aduro na wokɔ wokɔtɔ duro na wayi agu no, Nyame na ɛhwɛ nipa nti ma no wɔ hɔ na me me sika deɛ ɛnyi nyinsɛn mu. Asɛm a meka kyerɛ wo na me deɛ mekɔɔyɛ na mekɔ Nkran baabi koraa na. Na sɛ ɔnkɔ ɔkɔyɛ abɔɔhye me boa. Ɔsɛ wɔnim aduro bi. Ɔma akwadaa no akɔyi nyinsɛn no agu. Ɔsɛ wɔnim aduro bi menim adu korɔ. Maame maame Akua Sɛwa baatan a wawoɔ wo ma yɛ sɛn? Hmm maame akua wo ma yɛ sɛn? Nso na wo ba abaayewa 15 years wakɔnyem wokɔyi nyinsɛn no agu na ama no aduro no ɔnom na mogya tu n'ano ɔfa mu wu a mm. wobɛdeɛ na abɛka. Sɛ wɔde sika no ma me a na ɛde adanseɛ sɛ sika a wɔde ama me no. Eh. Maame maame wo na woka kyerɛ maame yi sɛ wobɛyɛ virgin meboa. Virgin a wɔmfaa barima da. Esi dan kɔ wurawura barima dan mu kɔ noanoa mo kɔdie ɛmeɛ kɔ nyem no. Wo sɛ wo gyina ɔba n'akyi so wɔyɛ mɛboa. Sɛ mede nim sɛ ɔnte saa. Ɔne nana yɛ na adi kan da. Ɔno na ɛka. Me ne Nane Ankoa na adi kan da. Nti na ayɛ virgin? Ah, Nane anaa onim. Ne ai nadamfo Isaiah man koraa nim. Isaiah man. Ma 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 menya abotrɛ ma akwadaa no nkasa. Mepakyɛw yoo. Nadamfo Isaiah man. Ɛyɛ Nana Yaw n'adamfo. Wɔnim sɛ ɔyɛ virgin. Ɛdeɛ na ɛma wohu sɛ wɔnim sɛ ɔyɛ virgin. Sɛ ada na me na ne akɔdae no, mogya atuu me ɛna eguu mpa no so. Nti me koraa menante koraa na mentumi nante ma Isaiah maa ne kaa sɛ mentena maame wei a maame wei ɔmo afie bi na ɔmo te. Bɔma bi wɔ hɔ nti mentena so kakra. Metena so kakra ɛbɛkɔ na ma ɛɛ kɔ fie. Nti ɔne wo daeɛ mogya bae. Hwan dan mu na mokɔ daeɛ? Isaiah man. Tɛ sɛ Nana Yaw no wɔni dan. Ɔni dan mɛboa. Ɔwɔ dan. Na adɛn na wamfa wamfa wankɔ ne dan mu na ɔde wo kɔɔ n'adamfo dan mu na ɔne wo kɔ daeɛ? Owusu Ma. Saa berɛ na wɔ mfie sɛn? Na mo 15. 15 years. Virgin. Hmm, Awurade Nyame, wei kɛdi sɛ Nana Yaw wɔ fie ha. Na wɔgye tom yɛbɛfrɛ no na yɛhwɛ sɛ ampania paa ababaa yi wɔne ne da mogya baeɛ a na mepatwɛ wɔ yɛ breki virgin ɛnyɛ mogya tuu sɛnea woka yi sɛnea woka sɛ mogya tuu a ɛma kyɛ sɛ sɛ sɛe na wabu nsa ana me ne ne kɔda daabi. Eti mogya no tuu egu Isaiah maa ne mpa so. Saa na akyerɛ. Ɛma Isaiah hunu. Ɛma Isaiah hunu yi. Wowɔ Isaiah maa ne namba. Daabi. Yoo. Kɛ bɛfrɛ wɔn nso. Bɛɛ bɛfrɛ Nana Yaw. Maame, nti wosusu sɛ akwadaa yi wɔ so na ɔyɛ virgin o. But tie wo nkasa yɛ mu no, asɛ ɔno ara akwadaa no yɛ akwadaa bɔne. Wohu ne tebea bi mu dada. Kyerɛ nsɛm mu na yɛnte aseɛ yie. Na sɛ wo ba no na akɔfa aba. Me ba na akɔfa aba na deɛ mehu no no deɛ ɛne sɛ ɔba me mesɔ deɛ mempie abɔntene saa nti ne sɛ ɔbaa me fie hɔ no mm. yɛ a mekɔka kyerɛ maame no sɛ wɔma no nsi hɔ bio na akwadaa no de ne yere aba akwadaa no nso so wɔsua nti wakyina bi na sɛ wɔsei no ɛsɛ wɔba nanteɛ bi a wɔde bɛto fam ayɛ ne nufu maame nanteɛ bi a ɔba a wɔba ani Maame, biribi da w'akyi, nya aboterɛ. Abusua bra nhyira 104.5. Biribi da w'akyi, mepɛ sɛ woma ade korɔ no so. Na wokɔ a ɛbɛte, enti no, yi. Sɛ wɔn aha, ɛda fam. Abusua bra nhyira 104.5. Ae, aha yɛ nhyira. Bra ɛyɛ Facebook page no so. Na bra bɛhyɛ ababaa 15 years. Yɛ a sɛbesɛbe wasɛe ne bo abu ne mu na wɔnante ahyɛki nneɛma wɔ saa osisi feaa no bi. Ɔwɔ sisi feaa no bi, wate aseɛ, ɛna wɔwoso ne ho, ɛna bɛrima nso deɛ, wate aseɛ. Nufoɔ nyinaa woso kyɛkyɛkyɛkyɛ Akwadaa yi, wɔ ne bo. Ne nufo woso. Ɔwoso, nufoɔ no woso na ne to no nso so abɛnsei. Ne to ayɛ dɛn? Abɛnsɛn wɔ n'akyi. Wokasa abɛnsɛn a kyɛ sɛ asɛ kyɛ sɛ. Wɔsi adua, wɔsi adua saa. Maame sɔre gyina hɔ. Wɔsi adua sɛ na. Wɔsi adua. Ne nufu yɛ ɔbɛ yi. Mm. Ɛyɛ wɔn so wɔ yi. Wɔn so wɔ yi. Awurade. Wɔtwe gu mmarima so. Mmarima soɔ. Ti wo te sɛ deɛ yɛ ɔbaa bɛgyina wɔn nkyɛn. Waso sɛ mango eti wɔde kyerɛ mo sɛ wabere mo mmra na mo mmɛte ni. Saa na na akwadaa wɔ kyerɛ. Ɔnanteɛ ɛba. Nti wɔnam a wase bere ne bo sɛ. Ne bo no deɛ nufoɔ no deɛ neɛ ɔwoso no. Na ne to no nso hwɛ baabi. Maame na sɛ akwadaa wɔ yɛ teatea o. Sɛdeɛ woka ne tui ne tui na ano ɔba. Wɔhyɛ da ɛɛ sɛdeɛ woto no wohyɛ da yɛ sɛ yɛ bɛba. Mehyɛ da yɛ dɛ. Ɔpu ne tui sei. Na wɔwoso gu mmarima yi so. Saa ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa de na tea wɔde bɛto fam no. Ah wosotoɔ no bi woso wosotoɔ no bi ɔwoso a. Na sɛ woyɛ akwadaa bɔne saa. Maa menyɛ akwadaa bɔne. Ah! Na sɛ ma maame kan 15 year old girl wo na woseɛ sɛ woyɛ virgin. Yɛne wo da mogya bae. Na wo kɔ a na wase wo bo woso wo nofo ɛne wo to gu mmarima so. Maame wo so meto ne me nofo. Na sɛ nea na wo nante fa akwadaa no ma wo maame. Fa akwadaa no ma wo maame no sɔre gyina hɔ. Sɛdeɛ wonanteɛ wokɔ Nana Yaw mo hɔ a wonante woso wo ho no, sɔre gyina hɔ na nante saa nanteɛ ne ɛnhwɛ adeɛ. 15 year old girl. Maame pagya sɔ adeɛ no mu. Ahaa. Ɛɛ owusu agye gye ade no. Ah enyi enyi gyae ah enyi. Nanteɛ no nante ne sɛn yɛ a maame kan. Sɛ na menante. Mo bɛfa m'anim ha bra bɛfa ha mo eti sɛ yɛ ana na maame wɔn ankasa saa na wɔn so se wo bu sɛ na na me nufu no esisi hɔ me nufu no deɛ na esisi hɔ anti saa na deɛ ɔwɔ so saa na ɔbɛka ɔbɛka sɛ me na ma se me bu ayɛ sɛ aha sɛ yɛ maame nya abotrɛ woso woso nufu no ayɛ dɛn na esisi hɔ sisi woka sɛ esisi hɔ ɛkyerɛ na kora ni ah na engui na engui sɛ deɛ agu sɛ akwadaa no atwe a Eti na esisi hɔ. To wokɔ atade bɛn na yɛ a na wohyɛ? Me da atade bɛn metumi hyɛ. Mini. Mini bɛn? Menhyɛ mini koraa da. Wohyɛ mini kɔ ɛkɔ ne nam mmarima yɛ ani so. Menhyɛ mini nkɔ ne nam n'ani so. Ada no koraa yɛkɔ no, atade koraa ɛhyɛ me koraa na ani ayɛ fi. Ne yɛyɛ adeɛ wɔ fie. Ɛna Kojo ne se me nua no bɛti ase. Ɛna yɛkɔɛ. Skirt Ada no a wokɔ ama no na yaw ne wada no, atade bɛn na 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 ɛhyɛ wo? mehyɛ straight dress. Tena ase. Nsateaa. Eti ana ɛwa? Dabi ɛwa. Deɛ ndɔ na ɛhyɛ me. Emu koraa so. Na ɔhyɛ drawers. Ah mehyɛ anda. Wo na wohyɛ anda bɛ wo hyɛ anda bɛ wo nhyɛ pant. Mehyɛ pant saa hyɛ anda. Ɛhyɛ anda. Ɛna ne nyinaa na na yɛtumi worɔ yɛ ɛne wo da yɛ. Maame awuraa ɛberɛ ɔne wo da no na Isaac no ɔwɔ he na because ɛnyɛ nana yaw no dɛm. Na ɔgyina efie no animu. Na ɔno ne Wɔn kɔbɔ mpɛmpɛn. Obi ne obi da. Ɔkɔtetɛ. Awurade, mmeranteɛ ne mmabaa yi, big mama, wote nsɛm nnɛ, nokwasɛm. Eti Isaac no adan no yɛ ne dea no, gyina akyire na wɔrebɔ mpɛmpɛn. Ɛna wo wo ne Nana Yaa no hyɛ dɛm wɔ na mu dwa mu. Meboa. Wɔne wo da mprɛ dodoɔ sɛn? Hey! Nti wo maame sɛbi sɛbi mbrɛ Maame me patwɔ maame ne akwadaa yi nkasa. Wɔn ano ɔda mpa mu o. Nti wɔnim nneɛma. Wɔn ano da eh, bebree. Ɛda no. First day no ɔno da bebree. Wɔn da dodoɔ sɛn. First day no. Ɛno de na ɔso wɔ sɛ kɔkɔɔ sa ne nneɛma aba. Ɔpɛ ntɛm. Nti pa hyew meboa. Ano ɔde ma woto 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 woto. Meboa na mogya tuu waa. 15 year old girl. Eh, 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 evangelist, so ma me brem bebisa akwadaa yi asɛm sɛ maame nso na abɛbisa ne bi a bisa wɔn mo bisa wɔn question yɛn to aso wɔ hɔ. Ɔbaadwoa. Papa. Meda ase. Nyame nhyira wo. Bye. Na anka ɛsɛ yɛbisa no sɛ sɛdeɛ na ɔsi ne ne da ngyegye ho a na wɔgyegye ho na ɔteɛ mu ha ha ana ee ee. Wɔne wo da na ɛyɛ wo ya na wɔbisa no. Na ɛyɛ me ya na me su. Oh ɛna wɔanyae ah ɛna nana yaw na anyae. Ɔbaadwoa ma menkɔ bɛrima no maame so. Mepɛ sɛ meka si n'anim sɛ onim sɛ ɔyɛ baatan bɔne. Ɛyɛ bɛrima no maame. Bɛrima no maame. Ɔbaa no maame so yɛ baatan bɔne. Okay. Na mebisa bɛrima no maame asɛm bi. Mm, ne nkasaa mu no, mhm. ɔsɛ ne ba no firi akwantuo mu ba no, mm. ɔfiri baabi ba no, mm. ɔde akwadaa bi baeɛ. Abaayewa bi, ana ɔkaa sɛ, maame wei na makɔ fie. Ana ɔno no gyee no. Onim sɛ sɛ akwadaa no sɛsi ɔne ne kɔda na wansɔre a, ɔbɛtumi adi ne ba no akyi de no akɔ fie. Maame question yi a asɔfo yi bisa wo yi ano. Papa bɛrɛ na mpakyɛw wɔ maame nso so aba me hɔ. Daabi nyɛ sɛsi a o. Maame panin mu mu a ɔba de akwadaa aba fie ɔsɛ maame tie the statement no ma wei abaa wei deɛ ma kɔ fie. Wo so wogye no ɔnam adeɛ nkyɛ. Mepaakyɛw, wɔ maame ne me kasa ayɛ ansa. Oh maame, wo statement no, ɛno akyi no, wo se ɔde ne baeɛ na ɔse maame wei na makɔ fie. Ɛna wo se makye no. Ɔmaame ne wo kasa ɛno ne yɛ akyire. Ɔmaame no mepaakyɛw ɛne awurɛfie ne ba ɔmaame ne me kasa sɛ mepaakyɛw ante ɔde ne bɛba no ɔmaame ne me kasa me ba bɛrima akora ɛkɔɔ hɔ ɛmaa ne me ba bɛrima panyin kɔɔ hɔ maa ne kɔhunu maame no mm. ansa na maame no gyaa ne ba no. Nti ɔbaa adwoa mate deɛ ɔkyɛ no ase mpɛ sɛ mbisa no sɛ mm. mmaa dodoɔ sɛ na ne ba no de n'aba no fie. Mm. Wahyia asɔfoɔ bi sɛ woyi ano. Baako pɛ na wɔde ne kɔkɔ. Na wo ba mepakyɛw wo ba nana yaw no wanyina no wɔyɛ akwadaa. Wɔ wɔ 20 years. Wo ba no wo a nana yaw no a yɛka no wɔwɔ sɛn. 20 years. Ebi ebi. 20 years. Big mama wo se age na nanka wobɛbisa. Ebi da so ana ebi ana ebi ana mena meni. Wo ba no wanya mfie sɛn 20 years. Wɔyɛ wɔyɛ adwuma anaasɛ ɔkɔ sukuu 20 years ɔnkɔ sukuu. JHS. Ɛna ɔde ɔbaa baa sɛ wei na ɔne no bɛtena na wosɛ wogyee no. Mepaakyɛw so ɔsɛ ɔkɔ a ɔbɛfa ebi a na ɔkɔfa mpana mpana no wɔmpɛ nti baako pɛ deɛ. Maame wo ba abɛɛmaa 20 years. Ɔde n'aba. Wɔde wɔ ba abɛkyerɛ wo sɛ wɔ ba a mepɛ sɛ maame waa ne ni ɛna ɔne ɔbaa no te na ɔne no ɛwoɔ me boa. Na yi ɔmaame no ɔmaame no dii kan frɛɛ me sɛ Nana Yaw se wɔwɔ maame. wɔ hɔ, enti me ba no, ɔne no te, ɔde no rebrɛ wo maame ampa. Maame sɛ ɔbɔ duam. Memma m'ahwɛfoɔ akɔ aba mmra Adom TV so. Ɛnɛ yɛ Monday, ɔbrɛ dwumadie, yɛatena ase dikadikadikadikadika. Wonim sɛ Mondays deɛ yɛ a na adagyeɛ ne pu so. Nkɔmmɔ awiei abɛka yɛn nsa, yɛ a yɛatena soɔ yɛ nkɔmmɔ a Fiada no na ɛbaeɛ. Ɛɛ Maame Akua Sɛɛwaa na ɛde ne ba Saa berɛ no wɔ 15 years ɛna ɔde ne ba no aba ɛnɛ ne ba no wɔ 17 years sɛbi barima bi ayere akwadaa no ne no ada wabere akwadaa no ɔyɛ virgin akwadaa no anyem awo ba afei deɛ barima no n'abusuafoɔ sɛ wɔn nyi nyinsɛn no san sɛ wɔn de nyinsɛn no akɔma nipa mmiɛnsa ɔnte ne ho ase ɛna ɔde case no aba wawo abaayewa baby girl 7 months wɔn nhyɛn no da na ɛnɛ barima no maame aba Te asi ho nkonnwa, ɛno ho nkɔmmɔ na yɛredie. Na yɛn nyinaa yɛnni akyire na yɛnhwɛ sɛdeɛ nkɔmmɔ no bɛsi akɔ. Maame, wo se wo ba barima a yɛka n'asɛm ɔwɔ mfeɛ sɛn? Ɔwɔ 20 years bi a na me na mennim Maame, na sɛ wo ba no ɔsua wo. Ɔbadwoa, 20 years no, yɛmmisa mu yie. Seesei a na ɔwɔ 20 years o. Saa Ɔde berɛ ɔbaayewa no. no baeɛ na ɔnya nyaa 20 years. Sɛ Nokwasɛm. maame yi bɛka no koraa, ɔde ɔbaayewa no baeɛ na ɔbaa no wanya 20 years. Ɔde no baeɛ afei na wɔn awo anya afe. ɔhu na sɛ akwadaa no de ɔde ɔbaa no baeɛ no koraa no wokyɛ ɔmo 2 years ɔwɔ 18 years 18 na maame pɛ mu ɔba de 18 years akwadaa ba sɛ wei na makɔ ah, fie a mepɛ sɛ me ne ne tena wo nso sɛ yoo mama wate no mepaakyɛ ɔbaa wɔne ne nyem nti obi a ɔfa no hɔ ɔmaame wɔ hɔ maame wogye tom sɛ ɔba no wɔyɛ akwadaa bɔne maame no ankasa yɛ basɛ bɔne yawo no wogye tom sɛ wasoro Mepaakyɛw sɛ ɔkɔɔ hɔ no me menni hɔ bi na obi a ɔtwa sɛ bi na nya. Ɔbaa dwoa ma me nsa misa no deɛ ɛtɔ so mmienu a bia na mewia ma akɔ hɔ a ɔne maame wei ntɔkwa da ɔmo ntam dada ansa na wei ba anaa. Mepaakyɛw me ne ne nni asɛm na madamfo no. Mo mmienu kasa mu sɛsi a na ɛkɔ so sɛsi a no ɛkyerɛ sɛ asɛm wɔ hɔ because Maame wei ɔadrɛse wei ɔandrɛse ne yie. Wei nso ɛreply na ɔno nso reply ne yie. Na mebu ɔmo bɛ bi. Sese deɛ aba no ɛbɛyɛ nka ɔmo nka mmom because ɛyɛ ahoma. Ɛna ɔba yɛbisa no sɛ w'ase ni a wose nyɛ w'ase. Na mpɛ sɛ mbisa sɛ aba ne ba bɛrima no ne wei kɔda no odi ka ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne kɔda anaa anaasɛ mmaa bi a ne ba bɛrima ne ɔmo ada no ɔbɔ no amaneɛ anaa. Eh, maame, sɔfo wabisa wo nsɛm bebree. Wɔde bi nso ato so. Na wo ba no aba nwoma no so. Nana Yaw aba nwoma no so. Abusua bra Nhyira 104.5. Yɛyɛ live ɛwɔ Adom TV so. Yɛabɔ adan mu yɛ a ɛnɛ wɔ bra edition yɛde ɛbrɛ woɔ. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Nana Yaw yɛne no nkasa. Hello Nana Yaw. Hello mommy. Hello Nana Yaw. Mommy. Nana Yaw wo ho yɛ? Nyame adom ne me mpaebɔ. Nana Yaw wo te me nka a? Mommy me pakyɛ ae. Yoo na ɛsɛ sɛ wowɔ he na yɛne wo kasa yi? Pakyɛ mewɔ Wasa kuropɔn. Wasa kuropɔn ɛna wowɔ, wowɔ adwuma mu a? Daabi mpakyɛw menni adwuma mu mewɔ fie. Wo na adɛ hɔ na woteɛ? Daabi o, ɛnyɛ hɔ na mete ba me meyɛ adwuma kakra wɔ. Yoo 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 wokɔdii paa meboa. Mpakyɛw ae. Yoo yɛfrɛ wo awie yɛ nyɛ bɔne. Ababaawa ɛyɛ owusu a wonim no? Mpakyɛw ae. Wonim no sɛ wo deɛ ya? Menim no sɛ me ne no te kuro baako so. Ah ɛde asɛm na wo kɛn Nana Yaw. Wonim no sɛ wo ne no te kuro baako so sɛ sɛn? Mpena anaa wɔnyɛ wo mpena? Mpakyɛw ɔnyɛ me mpena, me mewɔ yere nti mensɛ nnya mpena nka ho. Boy yi eh, chick na no ɔden o. Eh, wama me direct speech. Me wɔ yere nti me Ah, wowɔ mfeɛ sɛn Nana Yaw? Mpakyɛw mewɔ 20 years. Years. Ɛna wowɔ yere. Ɛna wo se wonim owusu waa meboa. Mpakyɛw ae. Owusu waa no ne na dada. Mpakyɛw ae. Wo ne na dada. Mpakyɛw ae. Pere dodoɔ sɛn? Mpakyɛw ɛyɛ baako pɛ. Baako pɛ. Owusu waa. Sɛ ɔbɔ dua mu. Nana yaw sɛ ɔbɔ dua mu. Sɛ ɔbɔ dua mu. Owusu a, ɔse baako pɛ na ɔne wada. Paakyɛw boa. Dodoɔ sɛn na ɔne wada? Ɔne mada bebree. Isaiah man koraa dɛm ɔne mada sɛn? Ose me me ne wada wɔ Isaiah man dɛm. Mɔmi me paakyɛw. Nane aka nokorɛ. Kasa kyerɛ no na ɔnyɛ Ka nokorɛ wa ka nokorɛ na Isaiah man gyina hɔ bi ka nokorɛ ayi baako koraa bɛto na me nhuru nkokɔ ma asoma ayi odwo ne A plus sɛ ɔmo mbra mbɛflɛ me. Mɔmi. Hello. Papa me tie wo, Nana Yaw. Mummy me pakyɛw me wɔ kwan sɛ me tumi kasa bi. Kasa paa kasa yɛ tie wo. Me pakyɛw me musa no asɛm anaa sɛ. Wo wɔ ho kwan sɛ wo bisa no so ɔne wo na ɛkasa bisa no asɛm. Aha okay. Ɔsi a ɔsi me ɛɛ me me ne wa da na Isaiah ma gyina hɔ. Ae. Nti sɛ wɔ Isaiah my number. Sɛ my number deɛ me nim. Ɛneɛ mewɔ ne number nti ma memfa ma ma mummy no na ɔmmusa no sɛ me ne wo da na ɔgyina hɔ deɛ a ɔnka nokorɛ nkyerɛ wɔn. Nana ya wo nhwɛ Isaiah man afei na ade ne number ɛbɛma emu wa wo se wo ne na da me nso me bisaa wo sɛ wo ne ne awo no anyim no wo se daabi na obi a wo ne na da deɛ besi dɛ esi dɛn na wo se ɛnyɛ wo ne na nyim. Mummy sɛ Woabisa me asɛm na me nso maka deɛ menim akyerɛ nti ɛwɔ nkyerɛmu nti a mekaa sɛ me ne no ada nti sɛ ɛkwan wɔ hɔ nso deɛ a mɛtumi no akyerɛ mu. Aboterɛ mɛmo akyerɛ mu. Nea ɛdii kan koraa mepɛ sɛ yɛhu sɛ wo ne owusuwa ɛda no mogya baeɛ na ɔyɛ virgin. Ɛyɛ asɛm o mɔmi. Ɛyɛ asɛm paa. Ɛne da no mogya baeɛ anaa mogya ama? Mepakyɛw, manhu biribi saa. Ei Nanea, ka nokorɛ o. Menka nokorɛ sɛ deɛn? Yoo, ka nokorɛ. Menka nokorɛ sɛ deɛn? Wotia sɛ mogya tu waa ma Isaiah man ɛfɛn sɛ nadamfo no Isaiah man ɛna de wokɔ tena abama bi so ma wotena hɔ a mogya tu gu Isaiah man mpa so ɛnso nana yɛ woyi sɛ wɔahunu hwee ma ma me wɔne ne dada wo Mami. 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 Wɔn na ka asɛm saa kyerɛ wɔboa. Na nea na ɔhyɛ sweater ɛna ɔhyɛ down green ɛna ɛthree lines wɔ ase. Na ɔhyɛ deɛ yi. Top white sweater ɛna ɔhyɛ down green na three lines wɔ ase de buttons bi wɔ wɔn nkyɛn sei ɛna na ɛhyɛ no. Ɛna ɔyɛ dɛ. Ɛna ɔbɛkae, ɔbɛkaa saa asɛm no. Ɔbɛkaa. Phone no ada mmienu. Ɔno ɔbɛɛ fie ɔbɛka wo maame ho na na ɔno phone so na ɔne ne kasa no na ɔbɛɛ fie ɔna ɔbɛka. Phone so na ne adi kan ne me maame kasa yɛ ɔbɛɛ fie hɔ ɛne me maame bɛka sɛ. Kasa no ɛne ne nkasa ɛne ne nkasa. Kana ne ase nyinsɛn ne akora ne nya ne ba. Brem. Hello. Hello. Asa ma Nana Yaw enwie na mema wo mmra mu. Hello Nana Yaw. Mummy, kasa a wofrɛ me, asɛ wɔn pɛ sɛ mɛkasa o. Aboterɛ, afei na meba wo soɔ na woabɛkyerɛ wo nsɛm no mu. W'asɛ kuropɔn na wowɔ, ɛnyɛ kwan tenten biara. Wobɛtumi aba, but yɛpɛ sɛ yɛhunu ɛɛ nea ɛteɛ no. Wose nyɛ wo ne nna nyem yɛ. Ma yɛn nkyerɛmu. Sɛ nti a wo ne ɔbaa da na ɔbaa no anyem awo ba na wose nyɛ wo na anyem no. Mpakyɛw ae. Enti ma yɛn nkyerɛmu. Yɛbisaa wo anka sɛ wo ne ne nna ayɔ, wo se wo ne no ada. Nti ese dɛn na wo se nyinsɛn no nyɛ wo dea? Aha, mɔmi wei deɛ bɔkɔɔ. Na ma ne ne maame ne maame na ɔne ne baa hɔ no. Ɔse yɛfrɛ me ɔse yɛfrɛ ne ba bi Nana Yaw. Nti da bi a ohu me a deɛ ɔtumi ɛfrɛ me ɛne me yɛ no me koraa na me ne ne nni saa nkitaho no bae na ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔyɛ saa de me kyerɛ me. Nti me nso mewɔ akwantuom ɛna me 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 ne obi te ɛtena hɔ na mede ne brɛɛ me maame. Nti mekɔ bi a na maba mekɔ bi a na maba. Nti that was the first day a mebɛɛ na me yere no wɔ 9 months a ɔba abɛwo nti mebɛhwɛ no. Mebaa fie hɔ me mennim wɔn koraa da me ho ane sɛ ɔne ne nua panyin bi aba fie hɔ. Ɛna wɔn bɛwuraa me nua panyin me nua a medi n'akyi dɛm ɛna wɔn bɛwuraa ne dɛm nti mekɔ me nua ne dɛm hɔ na wɔn te hɔ mekɔɛ deɛ owusu a no bɛka kyerɛ me ne sɛ adɛ gɛ kɔkɔɔ no ɔyɛ odi ade ɛna me se gɛ bɛɛ na ɔyɛ me di ade a wobisa me saa asɛm ɛna ɔse mebaeɛ ani bi a ɔde hwɛ me ne deɛ obi a mabɔ obi hɔ no wonim nipa kora mba na nti na wode ani wei ɛhwɛ me wo yere no kasa kyerɛ no na ei adɛ ɔno deɛ wonim sɛ ne ɔne bo afu anaasɛ ne bo mfui na wabɛto obi fie me na menkɔ kasa nkyerɛ no adɛ ɛna wɔn kɔɔɛ nti wɔn kɔɔɛ na ade kyeɛ no me nso madamfo a me ne no bɛyɛ frɛ no Isaiah man ɛna mekɔɔ no hɔ mekɔɔ no hɔ wɔ fie mekɔɛ na gɛɛ no ɛɛ owusu a no hyɛ dɛm hɔ bi ɔne madamfo no na ɛhyɛ dɛm hɔ nti mekɔɛ na na madamfo no pie na kaa owusu a no ɛna owusu a ebusa me sɛ adɛ wobɛyɛ dɛ wɔ ha na nso meba madamfo no hɔ ɛna me mebusa ɛna na ogyina na mebusa sɛ adɛ ɛnɛ ɛnura na wɔn baa fie no hwan nti na ɛma wɔn baa fie no ɔse me nua no ntia me nua no panyin no nti na ɛma wɔn baa fie hɔ ɛna m sɛ ah okay na adɛ me nua no wodeɛ no ɛna wo nua panyin no nso deɛ no no nti a wɔn baa fie ɛna ɔse ɛyɛ me nua no me nua panyin no ase ne pɛ da nti wɔn ɔne ne nua no ɛbaa ne ho ɛna m sɛ ah okay mate nti me meyɛ sɛ mepie abɔnten hɔ na mekɔso ayere m'ataale ɛna m sɛ adɛn na ɔse wo nua no me ne ne nyɛ hwee da o ɛna m sɛ ah ɛyɛ asɛm na mebusa So mepakyɛ wo wo se wɔse sɛn? Ɔse me nua no ɔne ne nyɛ hwee da o ɛna me se ah ɛyɛ asɛm na mebusa wo sɛ ɛhɔ na mobɛɛ no sei ne sei nti na ma mebusa wo nti deɛ wɔka sɛ ɔne ne dada deɛ me deɛ sɛ me memusa wo hɔ ɔse na ne a mepɛ wo na me se ah adɛn Ɔse mepɛ wo. Ae. Eeii Nana Yaw Nana Yaw na na Nana Yaw gye tu wɔ hɔ gye tu wate aseɛ wosi ababaa yi wɔwo so wɔ yi 15 year old girl ɛna ka kyerɛ wo sɛ wɔpɛ wo. Mepa kyɛw ae. Ei! Sɛ ɔbɔ dua ma me sɛ ɔbɔ dua mu na bɔ dua wei wansɔ mu a Nana Yaw ɛ me nso me se na ɔwo so a wotumi sɛ bɛrima pɛ. Daabi o menyɛ bi koraa da menyɛ bi koraa da ma. Nana Yaw na nfiili no. Na me nfiili no me mbie ma no koraa nse ne pɛ koraa da. Na ne ho yɛ wo fɛ wo kyɛkɛ no kakra. Ma na me nkyɛkɛ no. Na dɛn na wotumi ka kyerɛ bɛrima a ɛfɛ ne sɛ ɔyere ɛka kyerɛ ne sɛ w'ani gye ne ho na wopɛ no. Ɔboa na ne aboa ɔka sɛ me ma se ne pɛ a ɔboa. Wanse ne pɛ. Manse ne pɛ. Ɔbaadwoa. Papa. Mepatwo mmisa Nana yɛ asɛm bi. Ne nsɛm a ɔkeka nyinaa yɛ turodoorodoro ha da. Ɛnyɛ no ne yɛpɛ atie. Ɔse ɔne no ada da. Nti akwadaa no nyem. Nti ɔmmra menyɛ DNA. Ɔmmra ɛnɛ ne kyena yi a sɛ ɔne no ada nko ara deɛ na ba ba mu deɛ ɔnsu wadi bi sɛ mewɔ yere me sa akɔfa mpena yɛ dɛ na abaya na ɔne ne da no na sɛ bi ɔyɛ opuro ɔyɛ nipa na ɔne ne daeɛ. Nana Yaw, nsɛm a sɔfo panyin kae, woate? Mummy mpakyɛw mate paa na mewɔ mewɔ ne nyi ano nti a deɛ ɔno nso Wo ka nyi ano no a wowɔ no ne nyinaa woka abɛsi mebisa wo koraa wose wonim no na wonim sɛ abaayewa a wɔte mo mantamu ɛne ade meanwhile wɔyɛ ɔbaa a wo ne no ada na kyerɛ sɛ wo no pɛ sɛ wo play smart wo 20 year old guy enti wonhwɛ Nana Yaw yɛsrɛ wo. Maame. Ma ɔbaa adwa mpakyɛw ntumi. Ɛdɛn na apɛ sɛ woka? Mepakyɛw na wogye tom sɛ nana yɛ wo. Ɛyɛ nane a ɛba. Ɛyɛ ne ba na ne ba koraa na sɛ wɔne wakɔ hyia na wɔn deɛ ɔbaa na awɔtwe wɔkɔ na awɔtwe mmienu wɔkɔ a. Ɛno no wogye tom sɛ wɔn na anyem wo deɛ sɛ me deɛ me deɛ menni hɔ bi. Nana yɛ maame na ebisa wo. Meso tire nyɛ bɔɔfrɛ ne apɛ mu ahwɛ mentumi nsan me ba ne ti. Enti wogye tom sɛ wɔn na ne wanyem a na ɛno akyi na wɔkɔ no na wɔafrɛ wo a na wokɔ na wɔafrɛ wo a na akɔ na akyire yi wasan de abrɛ na ne yaw. Wɔafrɛ no a na ɔkɔ. Ɔkɔ a ɔkɔ no. Maame na sɛ wobɛɛ wɔn nyinaa de asie. Sɛ me na metoa so ba na ɛsɛ. Ɔwo nso wɔyɛ a. Dɛn na mekura me kuro. Hwɛ wokae sɛ ɔde akɔma ayi me dɛ nka me ma bobɔ obiara din wɔ ha wokaa sɛ ɔde akɔma deɛ wɔma yɛka ho deɛ yɛse bible sɛ deɛ waso ate ne deɛ w'ani ahu na wɔ sɛ ɔdi ho adanse deɛ wɔtu pipe no deɛ meamfa m'ani ahu ape adi hɔ mamfa m'ani ahu wokaa sɛ ɔde akɔma pope pope ama wɔde sɛ ayi wɔde sɛ wei naomi Naomi, wonim wonim ayi mɔmi wonim mɔmi wonim mɔmi ah. Mɔmi ɔbaayɛ no ɛna yɛse ɔka kyerɛ me sɛ ee ma sɛ owusu wa saa baayɛ na da meka kyerɛ sɛ ɔno ne de me nam sɛ sɛ owusu wa de nyini maame woso wɔde akɔma hwan pope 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 na ɔde akɔma no. Ae. Na ayi wɔde sɛ. Pope a wawu o nyame fa akra nsie. Saa na yɛfrɛ saa na yɛfrɛ boy. Wɔyɛ abɛɛmaa. Abɛɛmaa. Na ɔde pope ato ne din so. Ɔmo pa atwan. Yoo. Ɛna ɔde kɔma ɔkɔ onua. Ɛ ɛ owusu a. Ma. Pope no ɔde yɛ no no. Ɛyɛ madamfo no no. Madamfo no dada. Daabi ɔne me dada. Me nua ketewa no. Nadamfo no no. Ayɛ ɔkɔ hɔ. Nti me ne pope no yɛ free. Ɛnokorɛ yɛ baako. Wo ne pope yɛ free. Ah. Me. Ada ketewa wo ne pope ne Eti ma ɔbaa adwoa me paakyɛ o. Wɔde kɔ ɛn na ma ɔmi baa na ɔsɛ ei na akwadaa nso wɔn hu deɛ ɔde nyinsɛn no kɔma no. Nipa a ɔde abrɛ pope ama ama yɛaka kyerɛ wo sɛ. Maame deɛ edi kan yɛ pope deɛ ɛtɔ so yɛ hwan? Ɛndeɛ deɛ ɔmo ɛna meka sɛ pope no deɛ nipa no mewɔ adanseɛ na deɛ ɛka ho deɛ yɛ a yɛsɛ. Owusu a maame mo de nyinsɛn no akɔma pope. Paakyɛw baa adwoa. Me, owusu a. Maame no kora maame nim no. Ɛnna wei na de kɔ ɔyɛ. Wei na kɔ ɛnna wo na akɔka kyerɛ no. Me na me kɔ maame no kora me nkyɛn da. Maame ba ayɛ na ɔse ɛyi na ayi owusu a ohun baabi ɔde nyinsɛn ne fa na pope. Wɔde ba wɔde ba. Saa ba ɔbɛka kyerɛ me. Ɔbɛka kyerɛ ɔsɛ sɛ. Ɔse na ne ase akora ne deɛ ne ba na Kristi na ɔbɛpa mu Kristi ama no akɔ na wabɛhwɛ akora no. Nti na na wo Kristi nti ɔde ne ba ayɛ a ɔwɔ yere no yɛ a na wota wodi n'akyi no wɔn sɛ ɔwɔ yere. Maame wohwɛ maame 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 adwo yi mesrɛ wo maame mmerɛ mu kakra. Nokwasɛm sɛ mehyɛ asɛm no nyinaa ka bi sɛ wohyɛ aseɛ no wɔn sɛ sista yi kaa sɛ wɔde sika ɛba asese ama mo akɔ akɔyi nyinsɛn no baatan yɛnyɛ yize woman yi ne ne kunu awu okura nkwadaa nson sɛ wo ho kyere wo a nsɛm a ɛfiri w'ano ba no ɛyɛ different na wo ho yɛ me nwanwa sɛ fa wo nan hyɛ maame yi shoe mu sɛ sɛ nka wo ba baa ni a tobe tobe a moyɛ nya moyɛ no kwa fa ne sɛ wo ba baa ni saa nsɛm wɔ nya yɛ nyina ebi ato yɛ dɛ o akɔla yi a wɔda hɔ yɛ agyapadeɛ bie ne wɔ ɛkyɛn wɔ yi agyapadeɛ bie ne wɔ ɛkyɛn akɔla yi Enti no, sɛdeɛ sɔfo kae no, monyɛ baako na yɛnhunu kwan a yɛbɛfa so sɛ yɛ Nana Yaw ne ba a, na yɛhu ne yɛde solution ato hɔ. Na wei sei na Pope ne n'asefoɔ no, ɛyɛ nsɛmhunu. Wo ba Nana Yaw no, ɔyɛ akora bɔne. Wo, wo ankasa woanya mfie sɛn? Mewɔ 60 years. Nti wa 60 years na wo ba bɛrima 21 asa wo support hwɛ deɛ bɛba deɛ nkɔlaa ne timi yɛ no ɛnyɛ bi ni. Yɛ ma wɔ sukuu a yɛnim sɛ wɔn yɛ soro abɔfo but wɔn hwɛ yɛ wote adeɛ bi a wo ba yɛ a ɛbɛ sɔke. Saa. Nti mo ma yɛn hunu kwan ɛbɛfa so a. Nti na maame sɛ ne ba yɛ bɛɛgye wɔn deɛ mɛnfa saa nsusu no. Nti wo maame yi wobɛgye adi sɛ Kirisi wɔ dɛm na maame yi abɛbɔ. Maame, wohwɛ, mewɔ DNA bi a meba abɛkan. Mepaakyɛw o. Ɛɛ, yɛbɛpɛ sɛ wode wo ba no bɛba. Mepaakyɛw o. Sɛ mo se akwadaa nyɛ mo mo ba, na abaayewa yi ne ɔmaame no, wɔn de nyinsɛn no akɔma wɔ bi a, yɛbɛyɛ DNA no ama mo. Nea meka wote aseɛ? Ah, na DNA no yɛbɛyɛ a, gye sɛ akwadaa no papa wɔ ha. Yɛntumi nyɛ wɔn mmienu. Gye sɛ Nana Yaw no wɔ ha. Nana Yaw wɔ ahoma no so. Mepakyɛw ae. Deɛ meka wote aseɛ? Mepakyɛw metie deɛ woka no nyinaa. Na seesei no owusuwaa no se ɛyɛ ɛyɛ wo ara na wɔne wo wo akwadaa no enti gye sɛ ɛyɛ DNA, DNA no nso wonni ha a yɛntumi nyɛ enti no wasa kuropɔn deɛ ha yi ara bɔ mmɔden a wɔkyerɛ wobɛtumi aba ankɛyɛ Na bra na yɛnhwɛ asɛm no mu nokorɛ, yɛnyɛ DNA no ayere so ara bɛyɛ naawɔtwe mmienu mmiɛnsa na aba na yɛhunu sɛ akwadaa no ɔyɛ wo ba a, Firi sɛ nyinsɛn no woannye, wo ne w'abusua moanhwɛ nyinsɛn no. Akwadaa no anya 7 months. 10 months. Ɔwɔ sɛ 10 months. Yoo. 10 months na akwadaa no wɔ. Moanhwɛ nyinsɛn, moanhwɛ hwee. Eti kyena, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba. Ɛkyena kɔsi fiada, pɛ da baako a wode bɛba na yɛne wo ntena ase na yɛnyi case no mfiri hɔ. Woate? Mummy na ose me mmra me DNA no, m'ahoboa nso nso me o. Wo deɛ bra, deɛ ehia ne sɛ wobɛba. Wo Mpakyɛw bra. ɛneɛ saa nko ara deɛ mɛtumi koraa aba Friday no a woka no. Wobɛtumi a, woba Yawoada, ɛfiri ɛfiri ɛkyena kɔsi Yawoada nkɛyɛ na yɛnyɛ mfiri hɔ. Mepakyɛw yoo, mobɛhu m'anim nso. Aww enti no maame nkasa biem mebɛ redi DNA results bi apae DNA results bi egya dam wate aseɛ saa case wei ma mefe ne tena soɔ yɛ ababaa no so wɔ so ɔne ne dae wamfa anwum ɛyɛ bɛhwɛ so ɔde gu mu anaa wamfa anwum a abusua bra nhyira 104.5 na DNA case wei yɛmmie so yɛmfa ɛma mo ɛyɛ saa na yɛdi yɛ dwumaa no. Nana Yaw maame, sɛdeɛ me ne wo ba no akasa no yɛtwa no tia. Ah, nti no wonhwɛ, ɛda a ɔbɛba no ka ho bra bi na yɛnyi asɛm no mfiri hɔ, wate? Maame, Kuasɛwa, ka w'akoma to wo yam. Ah, w'ani ayɛ wo ya, wɔn agyae no nyinaa bɔ wo so. But ka wakɔsrɛ kwan. Ɛsɛ wogyina sɛn? Ɔbaa adwa sɛ menkasa bio. Wobɛdii ne yere atɛm sɛ ɔyɛ kuraseni. Ɔmfa ne ɔmfa asɛm nto wɔ Na sie so. Kristi di ne maame atɛm. Maame, me ne wo anka menkasa bio. Ɛyɛ wo ba na anyem ne ba abaayaa. Sɛ woate aseɛ? Sɛdeɛ wokasa asɛ wogyina wo ba no akyi dodo. Hwɛ yie. Nea ɛyɛ die ne na sɛ akwadaa no yɛ wo wo nana a. Ɔno deɛ sɛ menka sɛ eh, me mentumi Na nsan sɛdeɛ me ba nsɛm no a ti. woka yi ano Me ɔden. ba no deɛ mentumi nsan ne ti. Mesrɛ wo. Asɛm a na anka mebisa no no, yɛyɛ DNA na sɛ yɛ ɔba Ɛna no meka sɛ ɛyɛ wo nana mentumi a, nsan ne animguase a wagu abaayaa wei sɛ ɔde akɔma pope nyinaa no, wobɛtumi agyina ano? Nti yɛdi mi ɛnyɛ DNA no. Wa, mesrɛ wo a. Na wo akora wo sɛ wawate atɔ mu wo sɛ wawate atɔ mu wodi na tɛ wobɛbɔ opunu mu ka ɛne ɔba ma wɔn papa awu o mehwɛ wɔn mu sukuu na wo kura me wo kura sɛ wo kuru wo kuru wo ne nkɔ wɔyɛ hɛnma wo na wo yɛ kɔ so ofi wɔayɛ yi nkɔba ka so anyɛ me ho adeɛ wɔn bɛkɔfa bɛyɛ dɛ wokɔ fie hɔ a maame wei wɔne ne gyina ne kunu baabi ne kunu te hɔ wɔne ne gyina papa ne de asɛm Wɔsɛ wɔsɛ me wɔse maame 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 na ɛyɛ asɛm wɔnka bibie mu ɛkɔmɔ wɔ yɛ bɛsa atena so yɛde asɛ fridge mu nsɛm a maame agya pɔ wo maa sɛ wobaa kurom ɔte ne nka nti Nyabotrɛ. gyamena na wɔ fie afei deɛ afei deɛ Nyabotrɛ. wo na wo Maame nana bra agya pɔ maa wo ba wo nana bra Kristi ne pɛ sɛ ɛyɛ deɛ ne na ɔhu sɛ ne ayi na ne aba nie. Mesrɛ wo. Maame tena ase tena ase yɛn kasa sɔre. Maame maame akua sɛ wa maame akua sɛ wa yɛsrɛ wo wode wo ba aba yɛsɛm a yɛtena so yɛwie yi nyɛ abotrɛ ma nana yɛawa deɛ ɔkeka kyerɛ deɛ ɔkeka kyerɛ abusua me na yɛda mo me nso ase mɛkeka bi akyerɛ yɛda mo ase pii maka kyerɛ mo sɛ yɛwɔ DNA case a yɛba bɛkenkan ɛsi nyame kyɛ ae wɔ firidwo so Ɛna waba ɛɛ n'ano na ɔbaeɛ na Mama Efe wɔ ha. Mama Efe tena case no so. Ae nti no kyerɛ sɛ bɛrima no a yɛabɔ no soboɔ no ɛyɛ Isaac. Ae Isaac. Nti no ɛno wɔn nyinaa wɔ ha. DNA no nso apae. Yɛbɛtena nkɔmmɔ no so yɛahwɛ sɛdeɛ nkɔmmɔ no ɛteɛ. Yɛde deɛ ɛda ato deɛ ɛda. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛɛ. Ɛnɛ nkɔmɔ aa yoo eti esi nyame kyɛ pɛ na ɛwɔ ha yoo yɛbɛhyɛ na yakenkan maame wontwa kasa no so kua sɛ wa nkasa bie mu ate yɛnyɛ DNA no na yɛnhyɛ no korɛ wɔ mu no ɛyɛ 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 mesrɛ wo mewɔ nkɔmɔ mmienu a ɛtɔ soɔ yɛ a mɛdie Maame Esi bra bɛtena se na doctor wɔ ha Doctor Arthur Kay wayi ne mpaboa ahyɛ doctor ketewa yɛ a wɔbɛkenkan DNA no na wɔde ama yɛn enti no ɛnkyɛ koraa mɛkɔ no so na mama no akɔ aba mama no akɔ aba Ae, w'abaawa bɛtena ase, ah, w'abaawa sɔɔ nɔ kwasam, wɔwoso tue bɛse twa mu, eh, abusua brɛ nhyira 104.5 nokwasɛm na yɛnyi die ne wei yɛmfa mfiri hɔ. Dɔkta, me mo akɔ aba wia yi. Meda ase. Me mo akɔ aba. Dɔkta, wo din no? Abakyɛ frɛ me Edmund. Edmond I from Blueprint DNA Organization from Blueprint DNA Organization doctor ɛwɔ ha sei enti no ɛnkyɛ me nsa aka three copies ɛyɛ DNA no maame mɛma wo baako wate na nka Isaac nso ne deɛ baako wo wo ne ɔbaa mu deɛ baako Isaac nso ne deɛ baako ɛna Nhyira FM ɔbra yɛn nso yɛ deɛ baako enti mede wo deɛ no bɛma wo. So nhyira deɛ ni? Enti wo deɛ no gye. Pia wo ne wo ba no. Na Isaac nso deɛ ni. Yɛbɛpɛ no na yɛde ne deɛ no ayɛ dɛn ama no. Ae. Na ada wo na ade case no bae meboa. Na Maame Efe na na ɛte adwa mu. Wobɛbɔ w'asɛm no tɔ fa. Wo se deɛ nti na ɛmaa wode baa sɛ yɛnyɛ DNA no? Ah, mpɔkyɛ akwadaa nyim yɛn bisa no na ɔsɛ ɔne boy na nyim nti mekɔɔ kɔ bisa no ɔsɛ ɔnyɛ ɔno a ɔdi ne baako pɛ. Kasa den. Ɔkyɛ ɔsɛ ɔdi ne baako pɛ nti nyinsɛn no nyɛ ne dea. Hwan na ɛkaa saa? Isaac no ɔsan tu gu fam. Ɔtu deɛ gu fam. Ɔfa wei no na ɔtu gu fam afa ngu. Maame awia bɔ ne nsɛm yi wɔtu di adeɛ abura na ɔtu gu fam anaasɛ deɛ ya. Woka sɛ ma biebie so na yɛyɛ nte aseɛ yie. Mepɛ ɔkyɛ o ɔso ɔne ne daeɛ no ne ho sane na ɔtu gu fam. Ɛso wamfa angu ne mu saa na apɛ sɛ wokyerɛ. Isaac ne na ɛkaa saa. Sɛ wɔne wo ba yi da no, ne ho nsa no no, wɔamfa angu ne mu. Ɔtu, ada wɔn da wɔ fam, ɔtu gu fam kyerɛ sɛ mpa no so anaasɛ ɛfam ɛna ne wɔn da. Maame nkɔ wo ba no so. Maame, wo din ne de sɛn? Rebecca Money. Wo maame ni? Nsɛm a wo maame kɛn, nokorɛ wɔ mu ne sɛn? Isaac no, wo na ɔne wo dae na maame nyina hɔ. Ɛdeɛ na ɛsiiɛ? Mekɔyii me ti nti ɛyɛ a na baabi a mete no ɛwɔ asie no akyi kwan wa nti ɔna na ɛkɔgya me kwan nti ɔkaa sɛ ɔkɔdidi aba nti me ɛyi me ne ne nkɔ na nka ɔdidi wie a ne afa so kɔ nti me ne ne kɔeɛ no me na ɔka sɛ ɔne me bɛda a memfa m'adwene ma sɛ saa tam na meyɛ virgin nti na saa nneɛma mempɛ. Na ayɛ virgin na wadi mfie sɛn? Na mewɔ 16 years. 16 years na ayɛ virgin. Mm. Wow. Nti saa nneɛma na mempɛ. Nti no ɔyɛɛ na na ɔkaa sɛ ɔne me date three months mm. me ne ne ndaada na mekaa sɛ saa nneɛma no ankasa mesuro oh. nti no mempɛ saa nneɛma no nti ɔyɛ sɛ like ɔyɛ ɔsɛ ɛne saa deɛ wompɛ mo mpɛ me saa na ɛgye tuu nti oh. mebisaa ne sɛ eh, ɔma me nwisu aduru na ɔse daabi ɔne deɛ nnuro nnuro deɛ mm. ayɛ n'ani ngye ho mm. ɛne yɛ sɛ ɔne me dae nka duro bɛya ɛna nka ɔno na onyu so anaa wo na wonyu so aduro no. like na nka me na me kɔ akɔtɔ ama me. ana nka wo ne ne da wie na nka wanom oh okay ɛna ɔso ɔno n'ani nye aduro mm. ne ne nsa wɔpɛ nyinsɛn no no wɔne wo da dodoɔ sɛn baako pɛ yɛ a wɔne wo da na nyinsɛn wei baeɛ mm. nti na wɔsɛ nyi ɔno ayi. Three weeks time na mekɔka kyerɛ ne sɛ meyam yɛ meya Meyɛ asɛ af eh, me yam mekɔ toilet na ɔsɛ aden a ɛyɛ yafunu yale nti ɛbɛkɔ nti ɛtoa so ara bɛyɛ bosome mmienu ɛtoa so ara bɛyɛ bosome mmienu na medi asɛ ayɛ te sɛ ɔɔsa no mm. na me yam yɛ me ya yɛ ne nyinaa na ɛnyi nsɛn na yɛse abɛɛmaa no so ɔne wo da wamfa mu nhu ɛyɛ nokorɛ na saa tam de like ɔsɔreeɛ ɔsɔreeɛ ɔho ɔsɔreeɛ bae na ɛkɔ soɔ no Mepakyɛ o, ɔda wo so a ɛkɔ soɔ no. Wɔsɔree sɛ sɛn? Like wansɔre sɛ bi ɔwɔ plug fam o. Mhm. Otue no saa de hyɛ. Awurade ɔbaa adwoa yɛwiewie me awia yi yɛwiewie me nkwadaa yi. Mm, maame me ma nka bi mu ate. Pia. Maame nkɔ dɔkta so na me ma dɔkta Edmond Me ma no akwaaba. Doctor, me mo akwaaba awia yi. Na manya me copy. Na wo my copies three. Menim sɛ wo nso wo deɛ ayɛ ready. Yɛbɛtumi ate ano. Yoo. Eh, maame, wonhwɛ. Ansa na mɛma doctor akenkan no, wogye di wogye to mu sɛ eh, DNA no ɛyɛ Isaac dea? Eh, akwadaa no yɛ Isaac dea? Yɛbɛkenkan yi. Wogye to mu sɛ ɛbɛba no ɛyɛ Isaac dea? Mm. Rebecca, wo ne bɛrima bi a na nka Isaac ho. Yɛbɛkenkan o, yɛnkan. Yɛkan na ɛnyɛ Isaac a dwuma a mɛdi wo ha no, Awurade, dwuma a mɛdi wo ha no. Woyɛ sure sɛ Isaac nkoa na ne ne daeɛ? Yo, doctor, so mu ma yɛn. Okay. Doctor yɛ tie o. Yo mama meda ase. Pacho mfoni na ɛwɔ no first one yɛ Isaac Adei. Yi wo deɛ ma me te wo deɛ na no. Te wo deɛ na no. Wo ni mo akenkan o. Mpɔkyɛ ma kɔ school madam. Yee gye gye akwadaa no na ɔno onim akenkan wɔn te ano. Mfa ankɔ school. Yɛn ntɛm te ano. Doctor toa so. Abusua DNA ayɛ a yɛkenkan yi ɛyɛ live ɛwɔ nhyira ɛyɛ Facebook page no so. Wobɛtumi aba hɔ yɛde ɛyɛ precision ne nyinaa yɛde agu so. Aha wobɛtumi abɛkenkan wahwɛ mfoni egu soɔ nyinaa. Doctor toa so ma yɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu no yɛ Rebecca Money ɛna akora no Baby Ya. Rebecca yɛ no ntɛm bie second page no mfoni bi gu hɔ na hwɛ sɛ yɛ mo a. Okay. Ìbàkyɛw yɛn bie nkɔ page one no. Okay. Àkyɛw table no a ɛwɔ no yɛwɔ Isaac Adair, mm -hmm. Rebecca Money, mm -hmm. ɛna Baby Ya. Okay. Abakyɛw DNA no time biara Nyankopɔn ayɛ no in such a way sɛ abere biara no akora no bɛnya ne papa ne deɛ ne half. na wanya maame no deɛ ne half nti sɛ wobɛhwɛ a tɛm biara yɛkeka DNA no sɛ abɔfra no yɛ ne papa ne obi a tɛm biara half of ne DNA no ɛne papa no deɛ ne sɛ ɛna half ɛnso ne maame no deɛ ne sɛ nti bakyɛ yɛnkɔ table no so na ɛhwɛ first one okay. First one no DNA system no wɔ D3 S1 3 5 8 yɛhwɛ first page no wohwɛ Isaac Adair deɛ no a yɛwɔ 15 15 16 Ɛna Hwɛ wohwɛ baabi a numbers Rebecca no Money wɔ. deɛ no a ɛyɛ 16 16. 16. Ɛna baabi a deɛ no yɛ 16 17. 17. Nti ha no wohwɛ ma ɔfa 16 ɛfiri maame no hɔ. Na yɛakɔ second one no VWA. Ɛno no Isaac Adair deɛ no ɛwɔ 16 16 18. 18. Rebecca Money deɛ no yɛ 15 17. 17. Na waba baabi a deɛ no yɛ 16 17. 17. Nti ɛhɔ no ɔfa 17 ɛfiri maame no hɔ. Na waba D1 6S 539. Ɛhɔ no Isaac Adair deɛ no yɛ 10 11. Okay. Na waba Rebecca Money deɛ no yɛ 9 11. Na waba Baby Yaa deɛ no yɛ 9 11. Nti ɛhɔ no ɔfaa 9 11 no firi maame no hɔ. Na waba CSF 1 PO. Ɛhɔ no Isaac Adair deɛ no yɛ 8 12. Rebecca Money deɛ no yɛ 10 12. Ɛna Baby Yaa deɛ no yɛ 9 10. Nti ɛhɔ no nso ɔfaa 10 firi Rebecca Money hɔ. Wamfa bi amfiri papa no hɔ. Na ɔkɔ the next one yɛwɔ TPOX. Ɛhɔ no Isaac Adair deɛ no yɛ 9 10. Doctor, mepatwɔ wo biribi wɔ ha sei. Ɛyɛ dɔ- eh, VWA no. Mpakyɛ me tie. Eh, Isaac Adair deɛ no yɛ 16 18. Ɛna Rebecca Money ɛyɛ 15 17. 17. But akwadaa no yɛ 16 17. But bɛrima no adie no mu no 16 bi wɔ mu. Okay. But ɔbaa no deɛ no 16 nim 17 wɔ mu. But akwadaa no afa 16 afa 17. Wahyɛ hɔ no. Aha mpakyɛ ma wɛ. So Ɛnyɛ no nko ara ɛyi 9 11 11 no nso so no. Bɛrima no deɛ no 11 wɔ mu. Ɛna ɔbaa no nso deɛ no 11 wɔ mu. Akwadaa no nso deɛ no 11 wɔ mu. Ɛno nso wahwɛ. So mama the reason ti a yɛ ana nsɛ kakra Ɛte wɔ mu sɛn kyerɛ yɛ mu. Ɔsɛ yɛ Ghana fo. Ɛna so sɛ wofa aborɔfo a yɛwɔ ɔmo DNA no woyɛ sequence no gu hɔ a ebi ebi bɛsɛ. Ɛna wofa Africa nso ɔyɛ deɛ no a ebi bɛsɛ. Nti me koraa me ne wo sɛ deɛ yɛ DNA na because wonya me maame but yɛ DNA no bi a ebi bɛsɛ ebi Bi nsɛ. bɛsɛ. The reason ne sɛ yɛyɛ Africans nti yɛ race no nti no there are certain similarities a ɛbɛba mu. But then in order for someone to be related to someone ɛwɔ sɛ ne nyinaa ɛni sɛ nsa koro ɛɛ mɛsɛ But in fact DNA deɛ yɛ deep. Yes, ɛyɛ Because very sɛ deep ɛsɛ na ɛnyɛ ɔno a ehu. Yes. Toa so doctor yɛbɛduru hɔ. Yo mama mi da ase. Ti na yɛduru Yindel no which is two Isaac ne deɛ no yɛwɔ two ɛna okay yɛduru TPOX ɛwɔ no Isaac Adair deɛ no yɛwɔ 9 10 ɛna Rebecca Money deɛ no yɛwɔ 9 12 ɛna Baby Yaa deɛ no yɛwɔ 8 9 nti ɛhɔ no saa no ɔfa 9 no ɛfiri Rebecca Money no nti mama sɛ yɛhwɛ mu a yɛbɛtumi akeka bebree naa but yɛnkɔfa last but 3 no deɛ no Okay. yɛwɔ D1S 1656 ɛhɔ no Isaac Adair deɛ no yɛ 13 15 ɛna ɔba Rebecca Money deɛ no a yɛwɔ 15 16 na ɔba Baby Yaa ɛhɔ no yɛwɔ 10 15 nti ɛhɔ no ɔfa 15 ɛfiri maame no hɔ ɛna the next one yɛ D12 S391 ɛhɔ no Isaac Adair deɛ no yɛ 18 18 na ɔba Rebecca Money deɛ no 17 ɛna 19.1 na ɔba Baby Yaa deɛ no ɛwɔ 19.1 ɛna 21 nti ɛhɔ no ɔfa 19.1 ɛfiri ne maame no hɔ Maame no. na ɔba last one ɛwɔ D2S 1338 Isaac Adair deɛ no yɛ 1925. Ɛna Rebecca Money deɛ no yɛ 1822. Ɛna Baby Yaa deɛ no yɛ 1821. Nti ɛhɔ no ɔfaa 1818 ɛfiri ne maame no. Nti mama sɛdeɛ na mekyerɛ mu no, DNA no deɛ wo ne obi a ɔnyɛ woyɛ wonyɛ related to ɔno koraa ne yɛ a, there are certain similarities kakra a ɛbɛba mu. Wobɛtumi anya. But then in order for you to be say sɛ ɔyɛ related to you, sɛ bi a ɔyɛ papa, woyɛ ne ba, ɛwɔ sɛ ne nyinaa yɛ pɛ. Nti ɛmfa ho ne sɛ nsɛ bɛyɛ 10 koraa bɛba mu. Sɛ baako koraa mismatch baako koraa ba mu a, wonyɛ ne papa anaa wonyɛ ne maame. Because DNA deɛ ɛnsesa, ɛwɔ sɛ ne nyinaa yɛ pɛ. Nti bakyɛ ebe base on saa report yi a ma read na yɛka sɛ Isaac Adair ɛnyɛ ne um, ne ba ɛne baby ya anaasɛ ah, baby ya ɛnyɛ ne papa. Do you mean it? Isaac Adair mpakyɛ an. But wow. so agyina wei so aka sɛ maame ne ba ɛne baby ya. Maame ne deɛ ne ba ɛne baby ya. Bɛ Isaac Adair no ɛnyɛ ne ba ɛne baby ya. Mpakyɛ saa pɛpɛpɛ. Rebecca Money. Becky Becky kaka wo tirim Be Becky kaka wo tirim yɛ ne ntɛm me ne me dwa yɛ ne ntɛm wo se bɛrima no ɔne wo da no ayɛ virgin me boa ti adɛn na DNA na ɛnyɛ wɔ no a obi a ne wo da no ayɛ virgin adɛn na DNA no ɛnyɛ wɔ no a ɔno da nso ɔne wo anna bie me boa kyekyerɛ yɛ mu ɛdeɛ na asie. Wama wo maame agu wo kokoɔ. Wo maame di w'akyi sɛ ɔbɛpa akwadaa ne papa. Kasa hwɛ m'anim, me ne wo na edi dwuma no. Mese ɔnka nokorɛ, mempɛ no gu aseɛ. Nti ɔhwɛ na sister bi nso ka kyerɛ me sɛ boy bi wɔ hɔ yɛfrɛ no ɛɛ yɛfrɛ no sɛn deɛ ɔtwi abobo yɛfrɛ no sɛ Jerry. Na na ɔno nso fa akwadaa yi. Mebisa akwadaa no dedenden. Aboboyaa driver nso ne akwadaa yi da. Nti meka sɛ nka mede ɔno nso bɛba ha na ɔmo mmienu yɛ nhwɛ deɛ akwadaa no ɛyɛ ne ba. Ɛna wose Jared no deɛ ɔnyɛ no hwee. Meka n'ano dedenden maa ne deɛ adɛ meyɛ akwadaa. Mese adze kena na mene no nyem na mese yoo. Maame, wo ba yi ka kyerɛɛ wo sɛ Jerry no nyɛ ɔnoa. Ɛnyɛ ɔnoa. Nso Jerry no me ba bɔ nso ɔtaa bɛhu sɛ ɔne ne nam hɔ. Ɛbere bɛn na Isaac ne ne wo dae na ɛbere bɛn na Jerry ne wo dae? Isaac ne wo dae April. Ɛna Jerry ne ne wo dae month bɛn? June. Ti April, May, June. Ah, one month pɛ na da ntam. April, May, June. Ti wei ne wo da April, ɛna wei ne wo da June. Ɔmo mmienu no, Isaac ɛna Jerry. Hwan na na ɛyɛ wo serious boyfriend? Hwan na na ɛyɛ wo serious boyfriend paa? Isaac na na ɛyɛ na sɛ wo so ɔno Isaac ɔne wo da baako pɛ. Na wo serious boyfriend esi dɛ wɔne wo da baako pɛ. Ah? Jerry na ɔne wo da dodoɔ sɛn? Jerry no ɔne wo da dodoɔ sɛn? Nanso mbisa wo so John na ɔnyɛ wo hwee da. Wo saa tam Jerry ne wo da na anyem. Wo na anyem. Ɛsɛ wo ka nokorɛ no. Jerry no ne wo da kyɛn sɛdeɛ Isaac wɔ ne wo da. Jerry nso aba. Ha? Nso yɛ wo bɛtena wo so yɛ virgin. Nti me me ka sɛ mede Jerry ne ba ha no Jerry ne se ɛba yi ɔba bɛhwɛ akwadaa no bi. Maame, eti wo de Jerry ne bɛba wate? Bi koraa nso a maame no nyɛ ɔnoa. Me na meka kyerɛ wo. Mepa wo kyɛw o, sista kɔkɔɔ bi na etim kyerɛ me sɛ saa apia bi na ɔtaa ba yɛ hɔ. Wei nyim nyina ɔbɔ ɔno ba mo se ah boy yi wohwɛ a na ne mpena ne maako na sista kɔkɔɔ ka kyerɛ me sɛ. Saa boy no de sɛn? Apia. Apia bi nso aba mu. Ɔno nso akɔnyem obi. Ɛnɛ yɛ nɛ. Wakɔnyem obi ma yɛsi yɛ koraa wɔn aka ma wagye. Mese Ɔno nso maame. ɔnte asɔre ba bɛyɛ DNA no. Ɛnɛ yɛ nɛ. Apia bi nso aba mu. Nti apia apia na. Ah wohwɛ ese apia wom, Jerry wom, ɛna Isaac wom. Mpakyɛ o, apia Maame wadi mfie apia ne sɛn? abutu na yɛse apia ne Wadi dɛm mfie ɛna sɛn? Jerry ne ba no ɔbɛdi akɔla. 18 years mmarima Ɛso bisa mmiɛnsa. akɔla ɔse Jerry no ɔnyɛ ne Ɔse hwee da. apia no de ɔyɛ between them. Yoo yɛnkɔ. Sister bi na eti Yɛnkɔ mu na menya ɛkyerɛ me. doctor kwan. Menya doctor kwan. Doctor, fo akyerɛ kwan to dwa. Nti ka mede ne ka ho aba ɛna wo so Jerry no ɔnyɛ ɔhwee. Maame, ma doctor nfa ne kyerɛ kwan to dwa. Mɛsa aba mo so wate. Doctor fo akyi akwan to dwa. Yɛma ma meda ase. Akyɛw blueprint DNA deɛ yɛaba ma Ghana fo na ɛba DNA mu nsɛnsɛm deɛ a yɛda soronko. Sɛ ebi a woanya aban amanneɛ bi na wokɔ court na ɛsɛ bɛyɛ DNA a wobɛtumi ato nsa afrɛ yɛn yɛbɛba mu na yɛaboa wo. Sɛ ebi a wo papa anaa wo maame bi wɔ aburokyi ɔpɛ sɛ ɔbɛfa wo kɔ na yɛpɛ sɛ yɛyɛ DNA ɛhwɛ sɛ ɛyɛ mo ba ne wo ampa a pakyɛw no nso wobɛtumi ato nsa afrɛ yɛn. Yɛ telephone number yɛ 0547. 0547. 113. 113. 957. 957. 0547. 0547. 113. 113. 957. 957. Akyɛw kɔ abɛɛfo ntentan no so a ɔbɛhu yɛ www dot blueprintdna dot org. Okay. Anaasɛ koraa sɛ wɔbɔ blueprint DNA a wobɛhu yɛ. Ɛna wokɔ Facebook nso a yɛwɔ hɔ. Ghana ha man nyinaa nso yɛwɔ ha. Yɛwɔ offices wɔ capital towns na ɛwɔ Ghana ha nyinaa. Okay. Yɛ main office ɛwɔ Dansoman ɛna East Legon. Kumasi ha nso wobɛhu yɛ wɔ Asafo Senate. Nti mama meda ase Yo, paa. yɛn nso yɛda ase. Doctor, yɛda ase papaapa abusuafoɔ Blueprint DNA Organization ɛna yɛne wɔn mo ɛdi nkitaho yi. Nokwasɛm, efie ha DNA nyinaa wɔn mo ɛna ɛboa yɛn. Doctor Nyame nhyira mo wate. Eh, Doctor Atake, wokɔ akyea no ma yɛn. Pakyɛ Wose mate. Nyame nka mo ho papaapa. Na nokwasɛm, monkɔ so ntaa yɛn akyi na yɛmfa nokorɛ no yɛmfa mmerɛ Ghanafoɔ. Nyɛ sɛ mfuturo moato agu yɛn ani akyɛ. Wo nso wɔ mfie sɛn, Rebecca? 18 years. Yew. Enti no, wonhwɛ, mmarima no, wɔn a wɔaka no, kɔkaa wo tirim, deɛ wo ne no ada no, fa no bra na yɛnyɛ DNA no, wate? Abusua, saa na yɛbɛyɛ no na atumi aboa, saa na yɛbɛyɛ no na atumi aboa. Ɛɛ, ma me ne dwa ketewaa bi memfa nsɔ so, me ne dwa ketewaa bi memfa nsɔ so, na panel no ntena ase, yɛnti nsi nnɛ nkɔmmɔ no mu, yɛnti nsi ɛnnɛ nkɔmmɔ no mu. Ɛyɛ ɛ, OMS, ae, Omez charcoal toothpaste ɛna awia yi mekamfo na mede ama woɔ. Nokwasɛm sɛ yɛwɔ toothpaste dodoɔ no ara na ɛwɔ dwa soɔ, nanso wokɔ a yɛ afiri w'ani krɛɛ, wate? Hwehwɛ mu yie na pɛ deɛ ɛyɛ papa, nea ano ɔhyeɛ ketewaa bi wototo brush no so a ɛbɛtwi wo se ne sɛ weta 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 weta. Omerz toothpaste yi, yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ deɛ charcoal ne peppermint wɔ mu, ɛna yɛwɔ deɛ lemon ne charcoal wɔ mu. Ne nyinaa bidie wom, nanso so no yɛwɔ deɛ lemon wɔ mu ɛna yɛwɔ deɛ peppermint wɔ mu. Enti mepakyɛ ɛno ara na ɛkuta me yi. Wokɔ dwa so a, w'adaworoma yɛ a na wapɛ bi atɔ, wode atwi wo se no. Wo se no yɛ a na ma ɛho hia wo o, sane sɛ aduane biara a wobɛdi a ɛbɛyɛ wo dɛ no, wo se no na ɛbɛkyerɛ. Tie a na woatwi wo sene yie na atumi aboa. OMS anaasɛ Omez toothpaste yi, ɛwɔ dwa so baabiara. Wokɔ supermarket, wokɔ drug stores, pharmacy shops, chemist ne adeɛ a, wobɛnya toothpaste yi bi na woatɔ. Ti kae na hyɛ no nso. Number a wobɛtumi afrɛ, ebia wopɛ dodoɔ na atuo, frɛ Ofosu Mensah, ae, Ofosu Mensah and Sons. Ɛno na yɛatwa ne ti a yɛyɛ no OMS. OMS, Frɛ wɔnom sɛ wopɛ dodoɔ tu a, ɛyɛ 0244 710 306, 0244 710 306. Obi se mehwehwɛ wɔn akyira kwan, mepakyɛw, Kejetia Dubai, wɔn shop kɛseɛ wɔ hɔ, ae, Kejetia Dubai, ɛberɛ sɛ mu, me stores ne a na ɛwɔ number, mompɛ number no mfa mmerɛ me mfa nhyɛ hɔ, na wɔde number no hwehwɛ a wɔahu no ntɛm. Kejetia Dubai deɛ ɛhɔ so. Nti ne number no ɛberɛ sɛ mu mede bɛka ho. Nti woduru Kejetia Dubai a, wohu wobɛhu wɔnom. Afei Adai Cutlass building no ara mu, mo a monim Adai Cutlass building no ara mu, Kejetia, wɔnom ne Solid FM dan dadaa no na ɛdi nhwɛanimu. Wɔn office kɛseɛ nso wɔ hɔ. Wokɔ a toothpaste no ahodoɔ nyinaa ebi wɔ hɔ. Kae na hyɛ no nso, tap tap send nso monim dada. Sɛ ɛyɛ fast, ɛyɛ easy ɛna ɛyɛ secure. Baabi a wɔ biara abrokyire baabi a wo send sika na si Ghana ha deɛ a ɛyɛ tap tap send. Wo tape tape a na wa sende baabi a nipa no wɔ biara ne nsa ɛbɛka sika no yɛ a ɛbrɛ biara ɛni mu. San nso na floral kit, baby diapers, deɛ ɛkye nsuo, ɛmu oduo, Wode bɔ wo ba no a wesee. Wode bɔ wo ba no a wesee. Abaatan a moahyɛ ase a mowoɔ, mowo foforɔ, mepaakyɛw wobɛbɔ wo ba no diaper a, yɛ atɔ Flora Kids baby diapers. Emu yɛ du, ɛyɛ super absorbent for maximum layers. Hmm. Nti no, sei ne yɛ borɔfo. Ne nyinaa ne sɛ wo ba no wɔ bɛdwonsɔ adwonsɔ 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 a, wɔdwonsɔ yɛ anahwe. Na floral kit wɔn ara na asan ayɛ floral tissue bell ɛyɛ delta paper mill wɔn na ayɛ nneɛma wei nyinaa ɛyɛ floral tissue nso wonya bi na wo use a emu odu. Wo a wo use car, woatɔ car mu deɛ no na ade asi wo dashboard no so, ɛyɛ kama. Wɔn number no 0243 033 033. Saa nso ɛna eh, mekamfo ɛyɛ adwumakuo kɛseɛ baako na mede ama wɔ awia yi ah, nokwasɛm mewie na mama panel no atena ase mama panel no atena ase yɛdi nkɔmmɔ yɛte asi ɛnɛ nkɔmmɔ yi mepaakyɛw o dwumadie bi ba so ɛwɔ Kumasi kurodua yi mu Nokwasɛm, wei yɛ Love Encounter Faith Walk Ministry. Yeah, Ojo. Love Encounter What's this Faith kind of? Walk Okay, any I'm checking me Ministry. frɛ wo. Ɛna ɛde dwumadie Kai, kɛseɛ paa asum tap in tap send party collaboration jack. with Mama we are saying Exode you. Hey, Temple. memre daba. In Ɔfa, pakyɛ ma collaboration memfrɛ He na wo. wokɔ with oni abri say. Exode Maso yɛ Temple. ayɛ hye no Ɛna nana. wɔde Na dɛn? dwumadie Sɛ baabi a wɔn mete ɛde yɛ ba. adwuma yi o, ɛna mewɔ Wɔn fa ato sɛnde me din, sika. Di nkan wɔn wɔde ato kɔsii wɔ dwumadie bi so na din nipa koro sɛ adi sika. Deɛ Instant ɔde baeɛ nso a Healing mekɔyi Clinic a, ɛho nsɛm bebree. Afei 2025. koraa deɛ ɔmo bisa me sɛ mayɛ Instant transaction Healing wɔ hɔ da. Clinic 2025. Dabi. Nka akyi bra, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownload tap tap send. Sɛ ɔdownload tap tap send a, ɔsɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple. Tap tap send. Yeah, tap tap send. Na wokɔ he? Tap tap send deɛ, ewiase afa na baabi a wɔ biara, sɛ wowɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ wokura Android o, sɛ wokuta iPhone o, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn, na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba And saa a, that signs automatically no, and wonders yɛkyɛ wo may £5 be anaa done €5 through the Euros. Ɛno name yɛ mo a mowɔ of your Europe. holy Sɛ wowɔ servant. America anaa Ɛwɔ Canada a, twerɛ no mu, yɛkyɛ wo wokan ɛyɛ Acts $10 nwoma no, for free. etire Wo nnan sɛnde sika nkyekyɛmu nso a, aduasa, yɛntoo hwee. Acts Tap chapter tap 4 send verse deɛ, 30, no wɔse, fee. Na Ei, mobɛtene mo DJ nsa sɛ wɔ woka yi o. ayarefoɔ Tap so, tap send. wɔbɛsa Pam wɔn pam no no. yadeɛ, ne nyinaa wɔ me Awurade me din mu. Wɔhyɛ n'asɔfo o, Ɛna yɛ ɛno so ɛna asɔfo wohu me no sɛ wɔgyina yɛ a ho dwumadie yɛ yi fa wɔdie. ankasa. Wɔse come Pure. and receive Sesei instant deɛ, healing. woyɛ in Just charge it wɔ is ahemfie hɔ happening ankasa in the days ankasa. of our Lord Jesus. Lawson Ɛba Lehman so Castles 26 May, ama wo sisi ne nkotodwe 26 ma May, yɛ May yi a den yɛwɔ na mu yi wobɔ ara. adwuma nso a Ne da ɛtɔ wokyerɛ so ankasa 26 ankasa. ɛna Nana, dwumadie no ɛreba wo soɔ to ne yɛ. 1 June, Sɛ ɔso wɔ to hɔ, 1 June Lawson Law ɛwɔ Care Love Mixture and ɛna Encounter asiesie wɔ Faith Work ama wo Ministry. nso so wahemfie wate In na collaboration ofiti kom with nso so Exode ayɛ sɛ Temple, fɔm wɔn wɔ sɛ Star Oil mebɔ Filling wura hɔ nam Station sɛ medi ɛwɔ asɛm Dum. a memu Star Oil atɛnkyea Filling Lawson Station Law ɛwɔ Care Dum Mixture ɛna asɔre kakraka nyinaa ɛwɔ mmoa yɛ ɛwɔ ɔbɛn adɔfo mu any enquiries frɛ number wei ebi a na apɛ sɛ ɔkɔ dwumadie no ase 26 to 1 June kae ne sɛ date no Lawson Delay Man 26 to Capsules 1 June anwummerɛ nko a na yɛbɛyɛ program no anwummerɛ Delay Man 5 pm Capsules, mmarima 8 adi mfeɛ pm dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom, ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, Ramsey check out Cooperative Credit Union astolinks.net. nso anya Astolinks, 25 pathway years for na ɔmo success. 25 years anniversary no wɔn se wɔn de Ramsey app aba abɔntene ɛnka ne Ramsey baa soɔ credit union baa so wɔn na di kan me credit union mi nim paa yɛ Ramsey a wɔn baa yɛ nyɛ nnɛ wɔn ayɛ adwuma no abɛsi nnɛ nokwasɛm na sɛdeɛ wɔn yɛ wɔn adwuma no wonhwɛ Eh nka wobɛkɔ hɔ, wode sika ɛkɔto hɔ, wokɔyi nka abɛkɔ hɔ. But ɛnnɛ yi Ramsey sɛ ɛyɛ app na wɔde aba abɔnten, ɛyɛ RCCU app. Wokɔ Google Play Store na wobɔ RCCU a na woadownloadu. Wokɔ App Store na woadownloadu. Anaasɛ tie no yie, mema wo code bi, wobɔɔ code no a sɛnde all networks. Ɛbɛbue wo de wo akɔ RCCU wɔn mo page so. Sika na apɛ sɛ wode to mu a, wobɛtumi afa saa process no ara so wɔ wo phone so. Ɛho nhia sɛ wobɛba wɔn office. Wopɛ sɛ woyi sika nso a, wotam na ade ato wo momo mu na woakɔyi w'adeɛ. Mepakyɛw code no ɛyɛ star 718 star star 718 star na wabɔ 220 hash star 718 star na wabɔ 220 hash. Wobɔ wɔ wo phone no so a, ɛbɛbue wo de wo akɔ RCCU, ɛyɛ Ramsea Cooperative Ɛyɛ credit union wɔn page so na wadi nhyehyɛɛ no wɔ so de aboa w'ankasa wo ho. Wɔn se moreover, enjoy seamless banking anytime. Anywhere with our virtual branch. Download the RCCU mobile app. Wokɔ App Store a Na wobɛtumi adɛn na wote adownloadu hɔ a woayɛ ɛna stiff Google Play saa no? Store. Ee, Code no ɔno nso yɛ kwa star no no. 718 Gyama star wabrɛ. na wabɔ Akos, 220 sɛnea hash. me nsa ne me Wobɛtumi nan nso mu afrɛ twetwe me no, ɛyɛ emu ayɛ Ramsey-afoɔ no numbers titiritii, yi mu mintumi bi a mpo nsɔre. wobɛnya Wo ho na mpanyimfoɔ ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na 0501 meka kyerɛɛ wo sɛ, 617 matɔ 3P 240 garlic mixture anaasɛ aba. Enti nom bi 0545 ansa na woakɔda. Mehuu yɛ ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P 608 garlic mixture. Aane, 0545 3P garlic mixture. 882 Ɛma mogya a ɛdu 60 ɛyɛ mmɔfusane no. Awia no Ɛkyɛ abɔ yie. saa ne Natural yɛka garlic papa bi ɛne nokwasɛm yɛde ayɛ. awia no bɔ yɛ Aha, sɛ biribi Naano gu na mene mu madamfo wate Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ na Iwak wɔyɛ Natural adwuma anya Health sika foɔ sika abibiduro bi taa a wo wɔde ho aba. Yɛfrɛ no ɛframa no 3P mmɔ so Garlic agye Mixture aseda na amanfoɔ tu wɔn mɔɔto tuo gu so no, ɛnyɛ ah asɛm obi ketewa. mɔɔto kora ne sɛ 3P nkɔ garlic m'anim mixture. obi Wo wɔ ha kooku kotodwe ne kɛkɛ w'apɔsowapɔso fanta na asɔre gya a, wo wɔnyɛ complaini no. luya Sɛ wonom 3P a, wɔn ɛbɛdwane sɛ ɛyɛ sɛ ahum. wɔne sika Aduro nso yi, ɛnyɛ wɔyi mma sika no atɔ apemfoɔ, na ɛyɛ ne ɛma ya a wɔma wɔn me deɛ me manofoɔ, ma nkɔ no anaasɛ matitire nkwadaa a nso wɔnnya nnya mfeɛ mema dumienu. wɔnom mɔɔto ɛyɛ FDA heavy agye adwadie nnuane nkratoɔ nnuro yi yɛ atom. asɛ dɛ ne 3P abotrɛ Garlic Mixture yi, yɛayɛ wobɛnya bi wɔ man ɛyɛ mu better pharmaceutical malt shops ne yɛde herbal beta shops carotene nyinaa mu. ɛna yɛde ayɛ ɛbeta Aburokyerɛfoɔ beta malt no ɔsɛe from the yei name beta ɛyɛ carotene Nhyira FM yɛagugu Diaspora beta Connect carotene na hwɛ aane deɛ ɛyɛ ma yɛne nipadua mo no kɔnɛte san nom ɛwɔ beta malt Nhyira a FM wo skin koraa sɛdeɛ ɛtɔ soɔ 104.5 nome na nome nome dwumadie sɛ wei no yɛne nom adeɛ yi aburokyefoɔ nko ara na nokwasɛm ɛredi enti sɛ tobrɔm wowɔ USA obi wɔ hɔ a wowɔ UK wafɔn wowɔ Canada waa nko wowɔ da sɛ Germany wowɔ France wo pa anaasɛ wowɔ Switzerland sɛ mepa kyɛw bi ɛmfa ho ne kuro a wofiri so yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ sɛ woyɛ Akan woyɛ Fanti woyɛ Ewe Woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni, sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ. Enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw, wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi, ɛdeɛn na wowɔ? Number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112434. Number korɔ no asan nso wɔ WhatsApp. Enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so, deɛ wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ Ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free. Ɛ Ojo, wasɛnde sika no? Okay, ɛnna ɛma me nkyɛn na me nsan frɛ wo. Kaish! Asu! Tap tap send paa de gya mo ama wiase anka nyɛ o. Ei, Memene Daba! Ɔfa, pakyɛ ma memfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'asɔre ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o, ɛna me wɔfa asɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii obi so na nipa koro adi sika. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a merekɔ yi a, ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ wɔbisa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Nka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wɔ kwan? TapTapSend deɛ, wiase afa no baabi a wɔ biara, sɛ wowɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ wokura Android oo, sɛ wokuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownloadu app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn, na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, Yɛkyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛkyɛ wo, ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntoo hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii JJ sɛ wo kae oo tap tap send pow pow no no. Nana yɛ, wohu me sɛ? Wo ho yɛ fa ankasa. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Lehman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, wo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na ofiti kɔm nso so ayɛ sei fɔɔ. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a, memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Lehman capsules. Boa yɛ ɔbaa mua. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delay Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delay Man Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom, ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Rural Bank. Do Wɔn you namba no want to ɛyɛ study abroad? I 0501 present to you 3334 Astolinks ɛyɛ International. 61. They 3P give professional garlic advice mixture. on Ae, study visas nonom to bi the ɛyɛ USA, garlic UK, nkoten na yɛde Canada, ayɛ. Australia, Immune New system no Zealand, ɛbɛbusu no Ireland, kama and ɛde other ama wo. European Wowɔ stroke a, nations. They yɛ a na also wada wo ma advise woanom bi. on Wo deɛ ne visa asthma, applications, wodwo nsɔ general ntɛmntɛm, travel, and ɛyɛ other stress, ɛyɛ immigration obesity, services. high sugar Call them level, on numbness, titiritii, woto 0537 asentene na ɛkye wo 152 sei a, 118 wobɛwu a wonyini or nu visit baabi. them Ɔso at tena ase a, 4A wonsɔre Pawpaw no na Street asɛ woto in ase, East wo Legon. For more kotodwe, wo information, nan kokom check out na ɛ- ayɛ sɛ titiritii. astolinks.net. 3P garlic Astolinks, mixture no nom bi ma pathway me for na yɛnhwɛ success. adeɛ. Wokɔ Dani Herbal wobɛnya bi atɔ, Misty Herbal ebi wɔ hɔ, Apedang, Kolinak no mu nyinaa ebi wɔ hɔ. Wokɔ Mmurom, Mmurom deɛ drugstore biara nni hɔ yɛ a wonya 3P garlic mixture no bi ntɔ. Afei drugstore bi a ɛbɛn wo hwene no biara nso wobɛtumi anya bi atɔ. Yɛde garlic na yɛde ayɛ nti kae na ɛhyɛ no nso. Wokɔ no wɔyi garlic aduro foforɔ bi ama wo a, wose daabi mepɛ 3P. Yɛwɔ garlic nnuro bebree wɔ dwa so. Bɛ wose wopɛ 3P, ebi ni hɔ akyiri kɔsi sɛ wobɛnya ɛno bi na watɔ. Ɛno na me deɛ menim a meka ho asɛm mede akyerɛ wo. Frɛ wɔn namba no 0248 928824, 0248 9288 ɛyɛ 4. Yɛda mo ase bebree. Maame mmra to studio. A abadwafo atena ase big mama atena ase ae big mama atena ase na sɔfo. Edi kan big mama ma mɛma wakɔ aba ɛm sɛ yɛdi nkɔmmɔ no te sii mu na ɛɛ na nka mepɛ sɛ metɔ mu a na mehyɛ da ma wakɔ aba na mehwɛ ɛnora Mother's Day kɔ sɛn ma wo kɔ menim sɛ ɔyɛ baatan kɛseɛ paa ah me ama no tua mede awɔ mu nokwasɛm mede wɔ mu a me maame mɛhwɛ nam so maame nna n'agya ase ɛdeɛ me me nkɔ so mpo message sɛ taa me phone no so mama nokwasɛm nyame nhyira mo nyame nhyira mo na kyɛ sɛ wotumi sɛ animonyam hyɛ no ayɛ kɛse a baataa papa a yɛwɔ mu no yɛ a yɛma hunu berɛ a yɛabrɛ de maa wɔn no nyame afa wɔn so ahyɛ animonyam Nti abaatan a wɔn nso woeɛ a wɔto wɔn mma tweneeɛ to yɛn mma asaworam ama ɛnnɛ yɛn mma adane wiifoɔ ne agyantrafoɔ no nti wɔn mma dɛsɛ wɔn di bi. Adwoa, Ah. nyɛ wo kyem woeɛ na kyerɛ sɛ woyɛ baatan. Big mama ka kyerɛ wɔn mo. Yɛwɔ sɛ wawoɔ no nkyerɛ sɛ woyɛ baatan. Mm. Obi wɔ hɔ a wɔnwoo da. Ah. Ɛso baataayɛ sunsum a ɛwɔ Wɔ ne ne mu a wɔde akyerɛ mu. nkurɔfoɔ no, Mm. ɛnyɛ asɛm ketewa. Adwoa na mete asi Aberanteɛ yi maame. Boy no koraa wɔde sɛn? Nana Yaw. Nana Yaw no. Nana Yaw maame no, wama me ho adwiri me. Maame no. Asɛm a wɔn de ba ha no koraa, wotumi sɛ, kyɛ saa sɛ wɔamii maame yi dada. A ne kunu a wɔwuiɛ ne nsɛm nyinaa wɔde baeɛ no yɛde yɛ dɛn? Hwɛ, ɛduru mmerɛ bi ɔho, yɛdi yɛn mma no akyi a, ebi na maame ɔho sɛ wɔse Second one yi, wadi ne ba no akyi ama n'ani abɔ. Akwadaa no sɛ na ɔyɛ virgin, ɔnim obiara. Ɛsɛ ɔn sɛ ɛbaa yɛ yi. Nti sɛ wokɔ bɔ atwɛdeɛ a, w'anim agu ase. Na maame mi bɔ mpae sɛ nka bɛba na nka yɛ nana yaw ba. Nka mɛkyerɛ ne nyansa. Maame. Me na meka kyerɛ wo. Sɛ ba paa ne sɛ yɛyɛ, ne sɛ yɛ nana yaw ne ba a. Me deɛ na nka ɛyɛ me sɛ yɛ ne ba na second one DNA yi ama asɛ mate shock kakra. Ɛnyɛ nwanwa, obiara ne ne su. Kwasɛm. Akwadaa no, abaayewa no ankasa nso so no, ɔyɛ akwadaa bɔne kakra. Wohwɛ ne kasayɛ ne sɛdeɛ wɔsi yɛ no a, nti abaatan mɛka sɛ yɛnsusu nni yɛn mma no akyi no, yɛn mma no yɛ nkwadaa bɔne. Wɔhwɛ yɛbɛgyina akwadaa no akyi aka nsɛm ara ma ɛbɛkɔ awieɛ no, na w'anim agu ase. Na na yɛ maame yi, nokwasɛm, wɔyɛ nipa bɔne. Wɔyɛ, mɛka no plain, nyɛ plain fa. Sɛ wo ba baa ne akwadaa yi a, ka menyɛ sure sɛ wobɛkeka nsɛm wei. Wohwɛ asɛm a ɔsan kaeɛ na me ba no de ne yere abɛkyerɛ me. Saa akwadaa no wɔ 20 years. Mete hɔ nyinaa no, ɛno na na mepɛ sɛ mebisa sɛ ɔwɔ mfie sɛn. Mfie sɛn? Ne kyerɛ sɛ wa wo ba abarimaa a, ɔnyɛ ɔbaa o, barima anya 20 years. So sɛdeɛ sɔfo kaeɛ no, sɛ ɔkɔɔeɛ na ɔde ɔbaa no baeɛ na ɔsɛ kwasi akeka. Nkwasea keka. Enti ɛduru mmerɛ bi a, wohwɛ abaatan no bi kwan a, ɛba saa woara na daakye ho bɛkyere wo. Ɛba saa pɛ. Sɛ nso ɛno a Mother's Day wodi bi o. Na wɔbɛdi ne papa bɛn? Wɔnni ne papa biara. Because akwadaa 20 years wɔba wɔde ɔba ba wɔte nso ɛde adwuma wei kɔ a wɔde nam hɔ ɛgye adwuma papa bɛn na wɔyɛ. Wafa foforɔ de n'anyam wogyina n'akyi. Wogyina n'akyi. Ɛnso ɛno a Mother's Day wɔdi bi. Obedi. Obedi. Ɔho nti abaatan no momma yɛnhunu kwan yɛ bɛfa so a yɛne yɛn mma no bɛtena na yiedie no ba a wo na ɛbɛka ho. Anyɛ papa nso a ɛbɛpa ahyehye wo. Because sisi a sɛ wɔkɔwo wo bebree a ɛfa no bɛba abɛka ho. Mm. Ɛnɛ nso so no adwoa mm. adidie nna fam. Dabi da. Akɔnhomabɔ nna fam. Mama mi sɛ sɛ adeɛ a ne boa yɛ den yɛ aduane. Awurade. Adwoa. Woyi hundred Ghana ntɔ hwee. Ɛno a mesi me kɔn dɔ pona baako pɛ 50 cedis. Ketewa bi. Ebeg mama so deɛ wokɔ dɔ pona nnura. Pona nnura. Ɛna akɔtɔ pona. Ne sɛ wobɔ apɛsie na twitwa nyaadoa ayi sardine na twitwa gyeene na wokeka bɔ mu na adidi a ɛyɛ correct. Asɛ woyɛ ama obi kɔn adɔ awie yi o. Ah ne sɛ ɛnyɛ. Wobɛkɔ akɔnoa pona yi bi. Meka sɛ wo so wonni sika de kɔtɔ 50 Ghana bayerɛ. Asɛm a meka yi sɛ sɛ ofori ɛne kɔ dɔ ntosuo koraa ba n'anum ɛne kɔ dɔ ɛne kɔ dɔ oh, nti adwoa yɛka yɛka no mm. ɛnyɛ yize saa abaatan no yɛnhwɛ yie because ɛma abrabɔ no sɛe ah. ɛma abrabɔ no sɛe sɛ abɛɛma yi paa kyɛ sɛ ne age no kora na mepɛ sɛ mehu a na maame wo te a sɛ 20 no Onyae. Na mɛkyerɛ wo deɛ nti a wonyae because yɛdi kan nyaa clue no o. Nti ɛyɛ nyinaa yɛ yee no na ɔse daabi 20 ansa na wɔn ba soro ha 18 years boy no. Wode sɛ ɔbɛba ha wobɛhu no. Na maame wasɔle ɔbaatan wasɔle nante akwadaa ne nante kyɛ sɛ wobɛhuru no anaasɛ ɛne wobɛba no na nka bɛyɛ saa. Yɛbisa no ɔse 18. Ɛsɛ maame woba 18 years ɔse daabi ɔwɔ 20. Nti 20 na ɛkaa ne tirim ɔde baa ha. Adwoa wode sesei me me mpaeɛ ne sɛ Nyame yɛ adom na yɛkeka nnoɔma no si ani wie a ne yɛahwɛ sɛ ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba. Ɛhɔ na ɛde kokurom no bɛba no. Yɛbɛhwɛ. Fi sɛ yɛse pope bi nso di aba mu. Abaayaa no. Ah, sɛ pope no nso so wɔ hɔ. Nti sɛ ɛyɛ ee ɛdi o adwoa. Mekɔ ma sɛ Pope John Paul o sɛ hwan hwan yi o. Nkwadaa nketewa ne edin akɛseɛ deda yɛ soɔ. Dabi yɛnhwɛ yɛn mma no yie yɛnhwɛ yɛn mma no yie na. Big mama ba betumi ayɛ sɛ yi. Na me meba kwan tumi hyɛ oto festa. Me mɛwura me ho no wabɔ atwɛdeɛ. Me me wura me ho so a me me wura me ho so a na mahwie nsuo agu me ho nti nsuo bɔ na mmoa yɛ toro. Me. Big mama. Oh yes me ni agorɔ. Wowura ho. Mɛwura me ho nya na mahwie nsuo agu nti nsuo me mu ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Ne yɛ ko. Na bɔde kura he na abɛsɔ. Ei adwo akyi sɛ nokwasɛm sɛ sɛ woama w'ani ammere nkwadaa no so a ɛwɔ mu sɛ nyame boa nipa ma ɔbaatan no nso ka ho. Me me ba wo me ba girl sii soɔ me boro no ade mo kɔ nyina egu na egu ne so ɛyɛ yie yi a me yɛɛ ne saa no nyame ayɛ adom wawale ayɛ ayeforɔ hyɛ wɔ animonyam ma hyɛ animonyam sɛ ne bi ka me eti sɛ mo sɔle a mo yɛ ne saa sɛ ɛna me ba ne deɛ na me ba ne deɛ na me ba ne deɛ na mo sosɔ nkɔlaa no so saa wo na ɛbɛka ho first me ba na ɛnɛ me ba radio so na me tie first obi tia obi ba ɛnɛ obi ntia obi ba. Yɛayɛ saa ma aka hɔ ma ɛnyɛ yɛ sunsusa nti wɔn bɛ wo saa wɔn bɛ wo saa na ɔne kunu. Wei wɔ 18 wei wɔ 17 mmaayɛ nketewa mmienu. Sɛ wohunu akwadaa no bɛ animguaseɛ nte sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ba ha nso so no ɛkɔɔ yɛ sese ayi deɛ ɔno ɔsɛ wɔne nam asie yɛ yɛ anaa wɔgya bɔ yi kɔ a wɔasie yɛ akɔ bɔ yɛ esi a ɛnyɛ ne bɛyi animguaseɛ no bi nka ho ebi aka ho. Big mama, ma me nkɔ sɔfo so. Sɔfo panyin, mema wakɔ aba. Megye so aburu. Na ɛno Mother's Day kɔ sɛn? Wo ne abusua no. Oh. Na yɛ. Na sɛ yɛde ne ne nam mu. Mo tena baabi kakra. Yɛ ni baabi atena system wei. System wei. Sɔfo ni sika kasa mɔ me asa nkurɔfoɔ tena baabi paa. Nti na me se yɛ ni baabi atena. Yɛn mo tena fie. Yɛyi yɛn ho afiri me deɛ. Mother's Day no ankasa na ɛno ansɛ me wɔhye me maame ne me yerenom ne mmaa no na mmom ɛsɛ yɛde yɛ tiri bom. Nti oyere woyɛ ne dɛn? Mode mo tiri bom. Oyere woyɛ ne dɛn? Me wɔhye no. Ɛna ɛyɛ dɛn? Ɛno ano no. Na wɔdze bi na wɔdze pomata. Ɔno sɛ. Wɔmfa bi na wɔdze pomata. Sɛ wɔsɛ wɔn hyɛ dɛ biribi taato. Safo, ɛɛ nyame nhyira wo. Brɛ mu na yɛnhwɛ ɛnɛ nkɔmmɔ yi. Awo ɔbaa awo nyɛ ya. Awɔ nyɛ ya. Awɔ nyɛ ya. Ɛna na aka saa. Oh, ti o, awɔ nyɛ ya. Mm. Sɛ ɔbaa bi ka kyɛm sɛ awɔ yɛ a menye nni. Awɔ deɛ awɔ nyɛ ya. Sɔfo awɔ yɛ o. Tie. Mm. Ɛna ɛsɛ sɛ bɛrima bi ɔbaa bi aso bu bɛrima. Okay. Tie o, mefa firi baabi na aba. Mm. Hwɛ mmaa mmienu. Ɛmɛ abaa. Wodeɛ hwɛ. Mm. Bɛrima nni hɔ nti wahu. Wahu mo mma nteteɛ. Afei wahu the benefit of a man. Eh, the benefit of a man. Sɛ bɛrima wɔ fie a, anka nkwadaa wei, anka ɔmo nsɛ nnuru sei. Asɔfo problem ne sɛ mmaa ntaa mpene mma mmarima ntete yɛ mma. Nti na meka sɛ awoɔ nyɛ ya. Wo na firi w'ase mu baeɛ. Nti wopɛ no yie ɛne sɛ big mama ka sɛ ɔ concentration hwɛ ne ba mm. na ne ba aduru pɛmpɛnsu a wahyɛ n'anim ɔn sɛ maame a ɔte DVLA agu w'anim ase. First case na na second. Second case DVLA agu w'anim ase. Akyerɛw sɛ wonim ba tete. Mm. Second case no maame n'anim na agu ase onya akwadaa no. Mm. Wɔn sɛ wɔn maame wosan gyina ha wɔbɔ nkwadaa mmarima sɛn ɛnan. Wɔkura nyɛ wo ne ɛno dan no wɔabɔ mmarima nan. Akyerɛ sɛ woyɛ bɛpa atabɔne. Deɛ nti a mese awoɔ nyɛ ya no no, akɔnhoma yi a yɛ nti bɛrima yi a na ɔkasa mu. Awoɔ nyɛ yɛ nti sɛ ɔbaa ba asɛe a ɛha no. Ɛha no. Ɔbaa baako anyem. Yɛabɔ mmarima nnan edin ɔsɔ yɛ virgin. Ah, ɔsɔ yɛ virgin. That's right. Virgin koraa na mmarima nnan. Ɛnna deɛ ɔnyɛ virgin deɛ. Virgin deɛ ɛnneɛ neɛ nka. Gye sɛ mmarima no sa line. Ɔmo sa line. Akwadaa wonya 20 years ɔne mmarima nnan na ada. Sɔfo wokɔ kaa ne yɛ bɛboro wo. Ɔbaadoa me no ɔbaadoa nokorɛ mese me mɛtena radio ana tv so ɛmfa nokorɛ nsie. Me deɛ da mede bɛto. Ana yɛ adwenkyerɛ wo bɛkyerɛ wo deɛ na me so mekyerɛ me deɛ. Enti nya wo deɛ nti na mbɛka me deɛ ahyɛ. Ti ayi givele na gu maame n'anim ase. Mm. Abaayewa no gyina awanhwɛ ne yie ɔte ano ɔtwe ne to ɛkɔba ah. n'anim agu ase mm. ɛhɔ nhyira fm adum tv mm. Ghana wiase nyinaa yɛ dɛ ɛhwɛ okɔ media no so koraa deɛ ɛyɛ tan yɛse virgin with gyimi. Ah, saa na ɔmo ka. Oh yes. Maame nkɔ second first one no so. Ɔbaa do a. Ɔmo mmienu maamefoɔ mmienu nyinaa no ɔmo yɛ bata bɔne. Okay. Ɔbaa bɛsi a wanyem awo akɔlaa. Mm. Ɔbaa nyem. Mm. Wasɔ ne nsa akɔtɔ aduro ne nyi nsa ato agu. Ɛnyɛ me nwanwa. Mm. Because awoɔ nyɛ yɛn ntra. Na sɛ awoɔ yɛ a ka wabaa yɛ a wotete ne yie a kɔnkɔfa wei ma. Ti wantete ne yie nti akɔla 15 years wanyem. 15 years wanyem. Maame Wasan aka sɛ mekɔtɔ adu aba yi kuma akwadaa no na Ghana mmara ni ha. Mmara wɔ ha nka maame wei ɛsɛ ɛkye no. Ɛwɔ sɛ ɛkye no. Ka maame wei ɛsɛ ɛkye. Ama sɛ bɛrima wɔ fie a nka ɛnyɛ saa. Mm. Bɛrima ne fie nti ɔbaa bi abu bɛrima ɛnɛ ɔbaa bi a kɛsi wei ɔbaa bi ansɔre nyina ɔnsɔre tu bɛrima. Bɛrima wɔ fie a ne ho sunsum koraa no. Ɛma nkwadaa. Bɛrima wɔ fie nso ɔmo sɛ kyɛ. Ɔbaa dwoa tie. Baabi a nni hɔ a positive and negative ni but yɛka about eh, ne dodoɔ. Mmaa mmienu nyinaa ni mmarima hwɛ wɔn mma. Hmm. Wote ma ase maame yɛ ɔte ha yi bɛrima ne maame akwadaa na ɛtɔ aduane ma ne di. Deɛ he. Bɛrima bɛrima no yes ba akwadaa na hwɛ maame no. Hmm. Tie sɛ baatan wobɛyɛ loose na sɛ ɔba na hwɛ wa ɔba ne sɛ yɛ wontumi nka. Ɛno nti na akwadaa 18 years atumi akɔware aba wabere ko a wo wonim na yɛbisa sɛ bɛrima nko na kɔ awareɛ yɛ abusua bara wote studio ha sɛ ɔba no akɔware aba wo so wagye it means sɛ wo yɛka baatan anaasɛ mothers day a wonka ho sɔfo na ne ba no is too young ɔsɔ dodo tie maame no na ama no aba maame no na ama no aba Maame a ɔtena fie ma ne ba 18 years kɔ wale ba. Ah. Wonya maame. A ɔyɛ bɛrima. Wo ba baako abɛtumi abɛka nkɔsɛsɛm wei akyerɛ wo. Wote ah. ase. At the same time, wosan ɛbake ɔba ɔba bɛrima no. Na eh, big mama sɛ nka yɛnyɛ GVLA ne nwie no mm. na nka yɛ but ɛnyɛ ne ba. Ɛnyɛ nana yɛ ne ba. Metena aka kyerɛ sɛ ɛnyɛ nana yɛ ba. Na sɛ abaayewa wonyini ni. Dabi. Hmm. Tie. Akwadaa no ogyina hɔ anhwɛ adeɛ bi ɛno a meka kyerɛ wɔn study adeɛ sɛdeɛ meka kyerɛ wɔn study adeɛ hwɛ the statement of Nana Yaw ɔsɛ akwadaa no kɔka kyerɛ ne sɛ wo nua no me ne no anyɛ hwee o ɔsɛ akwadaa na ɛsɛ ne pɛ o ɛne esi esi me ho dwiri mi oh me kura mɛma mmaa bɛyɛ nsia asɛ mpla asɛ wopɛ da mmaa bɛyɛ nsia ɔbaadwoa Hwɛ, second case ne sɛ bɛrima no sɛ ɔtu firi mu. Mm. Ɛhɔ ne me case. Sɔfo asɛm yi na wabɔ so. Ɔsɛ ɔtu firi mu, wɔmfa ngum. Nana yɛ nso sɛ ɔtu firi mu, ɔno nso ɔmfa ngum. Mm. Na sɛ second case tu firi mu no, atumi ayɛ nokorɛ deɛ. Sɔfo. Ɛne. Sale firi nsi fu. Sɔfo. Ɔba deɛ asɛm bɛ na meka kyerɛ o. Second case ɔsɛ ɔtu firi mu, wɔmfa ngum. Ampa ara wɔtu firi mu. Ɛnneɛ na Nana Yaw nso sɛ ɔtu firi mu. Ah, Nana Yaw deɛ wanka sɛ ɔtu firi mu. Nana Yaw sɛ Odi baako pɛ. Odi baako pɛ. Wei nso so odi baako pɛ. Na kyerɛ sɛ wei deɛ no akɔyɛ negative a wei nso bɛyɛ negative. Sɔfo. Oh, yes. Yɛhwɛ asɛm no. Sɔfo bia kii bi wɔ ha o. Yɛhwɛ asɛm no. Ne yɛde aka. Ɛnɛ maa na ɔmo aba mese mama big mama sɛ mmaa no nyinaa ka kyɛn sɛ ɔbaa onyim na onim ne kunu a meme se ɛnyɛ nokorɛ. Hmm. Ɔbaa deɛ ɔbaa pɛ no na ɔde ne nyinsɛn yɛ dɛ. Ɛma no. Ɛnɛ mmaayɛ no aba big mama ebi kɔ anɔpa hmm. na wakɔ awia na wakɔ anwummerɛ ansa na wakɔ full sleep. Ah, oh. Street no wɔ so kakra na. Bebree. Oh, na sɛ yɛ ne nam so. Amo ne nam so. Nti ɔbaa ɔbɔ fɔɔsɔm fɔɔsɔm yɛfrɛ no fɔɔsɔm hmm. anɔpa awia anwummerɛ ana ayi eh, eh, midnight yɛfrɛ no fɔɔsɔm. Fɔɔsɔm. Nti ɔbaa ɔbɔ fɔɔsɔm ɔnyem a ɛyɛ hwan deɛ ɔbaa yɛ nyina ɔhwɛ dɛ anim. Nti na ɔbaa kɔ bɛrima dan mu a na n'ani ka kurukurukuru te sɛ sɛ obi a ya ya te sɛ ayi mo ɔhwɛ sɛ hɔ afɛ mɛka ha woyɛ dɛ ɔbɛka sɛ ɔno n'anyam na sɛ mmaa no mo ntie sɛ mo se mo nhyɛ mo dress a mmarima nso bɛyi su mo saa I am telling you nkwadaa nketenkete 15 years 17 years 18 years wanyem tie aka kyɛm sɛ mesan yɛ virgin You see, ɛwɔ hɔ no wiase aba. Nti, yɛ maame na ne ba anyem no, akwadaa ketewa wei, ɔba wei tumi ka kyerɛ sɛ menkɔ sukuu wei. Na maame panin mu asan so akwadaa no nsa. Kura mu tim kura akwadaa no ntumi ankɔ sukuu. Mm. Nka kyerɛ biribi. Ti sɛ mmaatan sɛ ɔmo ntea ɔmo ba, animguaseɛ na ɛbɛto mo saa. So mmaatan no. Animguaseɛ bi na ah. ɛto mo ha. Wɔn sɛ deɛ. Ɔmo sɛ gyina n'akyi. Dabi, ɔmo nnia no, ɔmo ntumi ha nde nkwadaa no. Mm. Sɔfo, nyabotɛ mmisa big mamas. Big mama, wase bɛrima pɛ da. Yɛyɛ time no, mekae sɛ me first boyfriend yɛsoma me sɛ meretwam sɛ ah berɛ yi deɛ ɔka sɛ ɔpɛ me anka bɛyɛ me dɛ. Na woka no wo tirim? Meka no me tirim. Hmm. Da ko mekɔ ara na ɔsɛ maame na akɔ ahe nam sɛ yɛasoma me ha. Ɔsɛ na woba abra baabi a yɛsoma me kɔ mankɔ. Wankɔ. Ɛna mebaeɛ. Nti na kyerɛ sɛ yɛn tam no deɛ yɛntumi nka o mhm. but action speak louder than words nti wo mpaeɛ ne sɛ ɔno bɛbie n'ano sɛ ɔpɛ wo ɛne na kɔ ata wo mmie w'ano na wagye atom ɛnɛ deɛ ɔtumi ka sɛ bra m'ani gye ho paa Bible ka sɛ ma bɛrima ɔbaa nse bɛrima paa na Sɔfo yɛ ma mi deɛ yɛnyɛ ne saa. Ɔbaa bi ɔse bɛrima pɛ bi ɔyɛ nyansafoɔ. Nyabotere sɔfo mɛ ba so ma me nkɔ ahoma no so. Yɛ amammerɛ mu deɛ ehu o. Yɛnkɔ ahoma no so yɛni nkɔmmɔ line no so ayɛ hot. Mo mmra so ne yɛne mo nni nkɔmmɔ mo nto gya no mo nto gya no mu mo ma yɛ saa na yɛnhwɛ sɛdeɛ ne nkɔmmɔ no mo adwenkyerɛ yɛ wɔ ho ɛteɛ. Obi aba so a yɛne no ɛni nkɔmmɔ. Hello. Hello, Ɔbaa Papa, wo din ne baabi a akasa firi? Agye ta. Agye taa. Hmm. Nana Mpɔnsa ase ɔtɔ so mienu ni Asante Akyem Kurofa. Me etie o. Baba Adwoa ma me mmɔ wo ne abadwafoɔ nyinaa aba so. Dase. Na menkyia me wura Nana Danso Frempɔn Asante Akyem Kurofa hene mebɔ n'aba so paa. Hmm. Na deɛ mereka ne sɛ saa DNA wei a yɛka yi a ɛnya aberanteɛ no ɛno di adanseɛ sɛ case no edi kan no anhwɛ yie a na ato afa ho. Esiane sɛ ababaawa no ɔyɛ akwadaa bɔne. Wahu sɛ akyire deɛ a ɛnyɛ bɛrima no, ɔbaa a wɔsɛ woyɛ virgin a woa w'anom ton sɛ wo ne aberanteɛ no nko ara na ada. Afei deɛ, deɛ ne ne to faa ho a, afei wobɔ nnipa nan din. Sɛ yɛti anyɛ yie a, yɛbɛte yɛne nnipa nsia. Ɛnɛ nkwadaa aba, wɔyɛ nkwadaa bɔne, na awofoɔ no nso, yɛmma yɛn ani nkɔ yɛn mma no ho paa, nte saa a, Yɛbɛkuta hwirenhwiren. Nyankopɔn nka ho. Nyame nka wo so. Nsɛm akɛseɛ wɔ wiase o. Yɛnkɔ ɔfoforɔ so. Hello. Hello, Ɔbadwoa, good afternoon. Good afternoon o. Wo din ne baabi a akasa firi? Mpakyɛ me Dodo Ɔboase na ɛfrɛ me Teria. Wɔ awia yi. Mpakyɛ me na mekyɛ badwafoɔ nyinaa. Ɔbadwoa mpakyɛ o, ka kyerɛ papa sɔfo sɛ ɔmpɛ cane, cane, ɔmo mpɛ cane mfa nto hɔ. Na saa nsɛm wei bi na sɛ nkwadaa no bɛdi nsɛmhunu na awofoɔ no bi bɛtena bɛkeka saa na me ba no ɔyɛ virgin wɔn twa wɔn akyi papapapa mese nana yaw no ɔno na enyim abaayewa no akwadaa no yɛ akwadaa bɔne wotumi sɛ wɔn sɛ ɔso ɔne nana yaw ɔda bebree o wotumi sɛ nana yaw ɛyɛ ɛyɛ adwuma a akwadaa no yɛ ɛwɔ mantam hɔ nom nti ɔno nso te sɛ obi aba bɛyɛ a na ɔno nso dandafo no abɛka kyerɛ na ɔno nso akɔ akɔkye no ayɛ Idea na deɛ bɛba na ɛna yɛ akɔla ba na na yɛ ɛyɛ fast na ɔkɔ akɔfa ɔbaa bi aba a ne maame no nso sɔpɔto no maame no kɔ sɛ mo twa n'akyi bi sɛ ɛba no sɛ die na nipa yɛ na na yɛ ne ba o maame no yɛ ma no nkɔ ɛka bi a maame no de wɔn na wabɔ bi a wɔntua. Yoo yɛn kɔ ɔfoforɔ so hello. Good afternoon wɔwo me. Me me gye wo so papa. Ɔfa kwata nie maso mu Asante Mampɔn Kofi ase North Anchorage. Ɔfa kwata ma yɛntie w'awia yi. Ɔho me ma me mma no abadwafoɔ nyinaa mo ne adwuma. Wɔwoo me Pato, Nigeria, Champɔ Brɔfe ma mento nkyea kɛseɛ ma wɔn paa. Wɔwoo me eh, yɛ awofoɔ bi no, yɛsusu nyi yɛn mma ni bebrebee. Yɛsusu yɛn mma ni yɛn mma yɛnyi wɔn ni bebrebee. Ɛfiri sɛ yɛn mma yi, eh, wɔn rekɔ a yɛnni wɔn akyi. Sɛbi sɛbi obi rekɔto bɔɔl agu koraa na nneɛma ɔbɛyɛ ne kwan so koraa no ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wɔbɛgyina aka sɛ na mebe ɔyɛ virgin. Obi a ɔyɛ virgin no, bɛrima a wɔsusu sɛ wɔne n'anyim Deɛ na ɛbaeɛ, ɛnyɛ bɛrima no a. Na wo ba no yɛ virgin, na ɔyɛ virgin sɛi. Na ɔyɛ virgin sɛi. Me deɛ me se, wɔwoo me, mmarima no wɔn mpɛ bɛɛ tɛn. Wɔn na wɔn fa mmarima tɛn a, DNA no baako kura ni wɔ ɛbɛfa. A maame no gyina hɔ sɛ ne ba no yɛ virgin no, me se, yɛ sɛ mmarima baako aba, ɛnyɛ wɔn a, me se wɔn mpɛ mmarima tɛn. Na wɔnyi wɔn nyinaa DNA no, wɔanhwɛ a Nyame bɛboa ma tɛn no baako afiri. Meda so wɔwoo me. Yɛn nso yɛda ase. Yɛn kɔ foforɔ so. Hello. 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 Mepa kyɛ odi ne baabi a akasa firi. Wadwa ɛma ogo Frederick nie. O se. Frederick na ɛkasa yi. Frederick ma yɛn tie o. Oh, maame no ɔnyɛ abotrɛ ma ne nkasa sɛ ɛnyɛ ne ba asɛ ɔne maame wei no ɛwɔ ntakwa dadaada. Wɔn nyɛ abotrɛ bɛt menim sɛ deɛ ne ba ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ maame no ka nokorɛ anaa ɔbaa no na ɛka nokorɛ. Meda ase. Yɛn so yɛda ase. Yɛn kɔ foforɔ so. Hello. Hello. Mepa kyɛw din ne baabi akasa firi. Mepakyɛw, mekasa firi Fei ase, yɛfrɛ me Ama Sɛɛwaa. Ama Sɛɛwaa, Fei ase, me yɛntie wo awia yi. Mekyia mama. Yoo. Me, mepakyɛw, abaayaa ne maame no, mma wɔnni ne ba no akyi koraa nkɔfa barima bio mmɛgye animguaseɛ. Wɔn nyɛ adwuma na wɔn mfa nhwɛ akwadaa no, akwadaa no ɔnni papa. Ne ba no, wasoro ankasa. Ɛna girl no nso a mosan akɔyɛ DNA no, mma monha mo ho nkɔbɔ saa ka no koraa. Ɛnyɛ boy ne ba. Ɔno ara nim deɛ ɔne no nyam. Nti mma mo nha mo ho wɔ wɔn ho. Obi ohia mmoa ba a, na mode aboa no. Yoo Bye bye. yɛda ase ne wafutuo da ase ne wafutuo Eric yɛhwɛ sɛ yɛbɛtwa po na brokyerefoɔ no na ano ne yɛn network no nyɛ ɛnɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya bi ne yɛne wɔn akasa hello mepa kyɛw din ne baabi a akasa firi yei Asomdwoe nka wo. Nka ma papa Evangelist Digraf. Na yɛ kurakura mu sɛ bam. Ibram. Kutuu. Mo maame adwoa woba Kwame Amoako ne ade no afa original Nigeria de bɛde contractor papapa kotwi na mu ɔde sɛ kurom adeɛ ɛdansie ne tais sɛ Nigeria ho a wato sika gu nipa bi aba kotwi eh ɛnom sɛ maa na me maame big mama aka no ɛne evangelist aka no maame adwa hwɛ ɛna na pato ne me nua kyɛ no fa kwata ne champo bɔfe ɛka kyerɛ me sɛ ɛnɛ nkura 15 years ne 18 years nkura no maame adwa wo ne ɔmo dan abɔ ho a ɔmo ma wo na wo me nso wo ba paa na ebi gye dɔge bi ho gyegye ho a wo wobɛka sɛ deɛ ɔkra su miaw na akora ketewa wo nkora mmienu ɛbaa yi na me ada bi a meka sɛ bɛrima bi atwa sɛ dvl afidie no obi anya bi si maame adwa ne bɔɔde anaa Bo anya den saa. Bɛyɛ. Oh, eh, bɛkɔ n'anim kakra. Bɛ, ah, bɛ, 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 mpem mmienu. Ka ne sɛ. Ɛsɛ pato pɛ bi, obi apɛ bi. So, wɔsɛ mesi mi ka mi play nye play fɛ. Mo bɛtumi di mɛmɛ du aba hɔ. Mo bɛyɛ DVLA test baako kora nfa. Ti maame adwa ka mi bɛn nkankura yi. Ɔmo ntwa so. Meda ase pii. Yɛn nso yɛda ase. Yɛn kɔ foforɔ so. Hello. Hello. Maame mepakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Mede mma bɛyɛ ma mewɔ Atwoma Kofoɔdua. Yɛntie wo maame awia yi. Yoo me mepakyɛw deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ deɛ ama ɛnnɛ nkwadaa no asoɔden ne saa nneɛma wɔ nyinaa ba so nyinaa yɛ abaatan no firi sɛ nnɛ yɛnte yɛn ani nhwɛ nkwadaa baabi a yɛteɛ akɛsesɛm boro so ɛsɛn sɛ yɛbɛte yɛn ani ahwɛ nkwadaa yɛn ka ne yɛyɛ pɛ so ne yɛnte saa. Firi sɛ ɛbɛyɛ wo animguase sɛ wobɛkɔ akɔfa nyinsɛn koraa de aba aberɛ a bɛrima nwalee no. Ɛnso ɔso ɛnɛ nte saa. Baabi a wɔte wɔpɛ sɛ obiara hunu sɛ wo ne ɛɛ ama sɛwa anaa maajoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛhunu sɛ o wɔdeɛ wɔte so ɛyi ɛyi ase asɔre dɛm. Na mmom ne mma no deɛ obi kora ne mma no ano aduane kora ɛden sɛ ɔbɛtumi ama nkwadaa no adidi amee na akwadaa wɔn didi amee ɛdeɛ na wɔnkɔyɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔtwe mpena na na ɔnya sika tɔ aduane di nti abaatan no deɛ ama nkwadaa no sɛ nyinaa nam abaatan na me meyɛ abaatan nti wɔn ntie ne. Yoo, yɛda ase pii. Na yɛmpeke bɛyɛ two calls bi nka ho na yɛmfa callers no dwumadie no nsi ha. Obi aba so, hello? Ɔbaa Adwoa mpakyɛw good afternoon. Good afternoon oo, wo din ne baabi a akasa firi? Yɛfrɛ me Jerry B, mekasa firi Kumasi Tanɔ so. Jerry B, ma yɛntie wo awia yi. Mese, wobɛpɛ w'ani hwɛ paa wɔ Tanɔ so kwan mu a street yi so a, deɛ nkoraa ne boys boys na wɔkyerɛ paa no. Me deɛ mehu biara na ma maspleni akyerɛ wɔn, wie ma mefe na ehunu amane, wie ante na na ehunu amane. Wɔn mfie o. Ɛna kyerɛ sɛ nkwaseasɛm, akɔhwibra ne ɔdɔ saa nkwaseafo no, ɛno ara na wɔde gu so a wɔyɛ. Hello. Oh, mpakyɛ odi ne baabi akasa firi. Eh, ɔbaa adwuma Abraham kasa firi ɔbo ase tete rɛ. Abraham ayɛ ntie o. Ɔbaa adwuma. Papa. Kwansa bɔ ɔsɔfo abati ma me. Ɛmi sɛ maame ne ba na di di ma ne bi di. Nti deɛ esi deɛ ɔtaa ne ba n'akyi. Ah. But wanhwɛ yɛ ɔde ne nsa bɛbɔ ne yam. Sɛ wamma n'ani anda hɔ saa a wasɛe ne kuropɔn no akwara no akɔdi no a wasa te fa mma no a wɔredi n'akyi no, wanhwɛ a ɛhɔ deɛ duabɔ nyɛ na. Wanhwɛ na wankasa ankyerɛ ne ba no na wɔsɛ na adidi ma no bi di kɔba nti biribi ni ɔbɛtaa n'akyi a obi bɛyi akwara no afiri hɔ ma no n'ano aduane abɔ no. Nti wɔnhwɛ nneɛma bi yie papapapa. Ɛba deɛ ɔyɛ nyinaa sɛ ɔne maame no wɔ asɛm dada ne ba no kyɛ sɛ Yɛnka n'asɛm. Wahwɛ da a ɔbɛka n'asɛm no, na ofura bisi. Oh ɛyɛ asɛm sɛbɛ ɛna eh, last caller yi wɔde eh, atwa toɔ wɔde ama yɛn no. Ae, sɛ yɛn nsa nka obiara ɛwɔ aburokyire yɛntumi ntwa po awia yi di a, na kyɛ sɛ yɛde callers no nso dwumadie no yɛde bɛsia yɛde bɛsia sei na yɛada mo ase bebree yɛada mo ase. Eh, Nana Yaw sɛ wɔbɛba. Ɔbɛ die ne no ɔso ɔni sika nam sɛ ɔdeɛ wɔmmra wɔsɛ ɛneɛ kyena koraa mɛba eti yɛhwɛ n'anim kyena kɔsi yawoada ɔneɛ ɔmmra ne yɛne ne ntena ase yɛnhwɛ sɛ nti a ɔse akwadaa ne nyɛ ne ba ne yɛhwɛ sɛ ɛtɔ aso mu a afi sɛ yɛntumi mmɔ ka saa ah wo so wo ne no ada bɛnyinsɛn ne nyɛ wo dea ɛntɔ aso mu saa So wahu? Enti no wɔwɔ nkyerɛmu bi a ɛdɔ a ɛkyerɛ sɛ nyinsɛn no ɛyɛ bɛrima foforɔ deɛ a wɔn yɛnhunu na yɛnhwɛ na yɛnyɛ DNA no na results no ɛba a yɛhunu sɛnea ɛteɛ. Second case no nso so no a girl no ne ɔmaame no gye sɛ wɔn kɔdwene ho na girl no ahwɛ sɛ anyɛ wei ɛbɛyɛ wei ɔmfa no mmra na yɛnhwɛ. But ɛno koraa no nso so ebi koraa wobɛhwɛ no na ɛnyɛ ɔno nso deɛ ɔde bɛba no. Mesi meyɛ DNA mmarima mmiɛnsa Eric na gyina hɔ no. Deɛ na mmarima mmiɛnsa wɔ fie ha yɛhwɛ wɔn nyinaa na ɛnyɛ wɔn a afei deɛ gɛɛ no ɔso wɔn nkae wɔ biara. Ɛnni hausa ni si danduru a. Danduru ɛnni ebe hu. Danduru a wate aseɛ ti danduru a yɛbɛhu so ahu bɛtɛ ɔbra deɛ mu nim sɛ sɛne yɛn ne yɛtena ase a yɛdi nkɔmmɔ no ne nyinaa mu no yɛbɛhwɛ no aba abɛwie asomdwoeɛ ne pɛpɛɛpɛ yɛ sɛdeɛ ɛwɔ si ehunu no wɔn nyinaa bɛhu wɔn papa nkora no papa de ama wɔn ɛsaa ne yɛdi dwuma no. Yɛbɛhu obiara ba papa de ama no first case ne second case no nyinaa. Enti taa mu kutuu get glued to ɔbra new edition yi yɛ a yɛde ɛbrɛ mo. Ɛduru deɛ deɛ a Big Mama wɔbɛsɔm toto question bi ama ne wɔn mo. Na sɔfo panyin nso te hɔ wɔn nso atoto bi ama ne wɔn mo. Na me nso masɔ mu wɔ ha. Na wate aseɛ yɛate asim Na yɛde deɛ ɛda ato nea ɛda. Ɛnɛ yɛ dwoada, enti nɛ no deɛ yɛ kɔn mu bɔkɔɔ. Wate aseɛ? Ɛnɛ no yɛ kɔn mu bɔkɔɔ because Monday no. Program yi de ɔbra. Kwasɛm. Adeɛ baako mesi yɛ kɔɔ me mmɔ kuro no din Kumasi nkwantia yɛ akotwa asini. Kɔla 10 years na wakyekyere wii ne kura no. Ayi! Me na meka kyerɛ wo. Big mama. Me na meka kyerɛ wo. Kwadaa 10. 10 years, 12 years, de wanyini koraa yɛ 20 years. Wi paa na mefrɛ akwadaa baako tu no fo ara sɛ ma ma ɔfa bɛdu mmerɛ bi metu fo na bɛdu mmerɛ bi no wobɛka sɛ ah maame bi ba kurom abɛtwa asini ɔtuu me fo sɛ woanhwɛ yie ɛnti na ma nnɛ 30 35 40 na wɔn teta down teta down nti sɛ yɛanhwɛ yɛn mma no yie a adwoa abaatan no bebree yɛ tete asɔre dɛm bɔ mpaeɛ But nyɛ biribiara na ɛyɛ mpaeɛ. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn mma yie na biribiara ɛyɛ kama. Ɛyɛ kama. Nti Adwoa mɛgya no watoa so. Yɛbɛhwɛ wa yɛde asi ano no bɛtumi ama wakasa awie me kasa biem wate aseɛ yɛde bɛsia ɛkyena yɛ brada wɔ bra at one. Yɛbɛtena ase ne yɛ dwoada dwoada ne a ne mu dwo. Wei mu dwo mpo no no o, ɔkyena gyata na ebia yɛbɛsane agu fie ha no. Agya no nso sɛ kɔ, ɔkyena ɛbɛhyia yɛn. Hyia yɛn dɔnko pɛpɛpɛpɛpɛ wɔ aberɛ a yɛatena aseɛ yɛmfa ɔbrɛ dwumadie no yɛmfa mmrɛ mo. Meda the entire team, meda mo nyinaa mo ase, ɛfiri yɛn general manager Mister Agla ɛso, ɛɛ kyerɛ sɛ nokwasɛm mohwɛ atoto biribiara sɛ biribiara bɛkɔ kama. Ae, Mister Fifo Kran, Kukuseku ɔno no ɔno nso so wɔdi mu ntintimman wɔhwɛ toto biribiara yie nokwasɛm production team no yɛ very solid ae ɛyɛ Collins Owusu DJ Frankies Eric Champong Paa Wuli nom nyame nhyira mu nyina nyame nhyira mu nyina yɛkaa mo sɛ yi kɛseɛ no ɛyɛ nɛ ɛwɔ Sante Mampɔn Sante Mampɔn nokwasɛm na n'atwa n'ani wahwɛ dan Wɔnom n'abua mu ɛnɛ, ɛnɛ ne naawɔtwe da, naawɔtwe da, beretuo ba, ɛɛ ne din no, beretuo ba, nana nana sɛɛbɔ nsu, ɛyɛ mampɔnhene, wɔnom n'abua mu, nokwasɛm, nɛ ne naawɔtwe da, ti mpanyinfoɔ no nyinaa me ne wo kasa yi, multimedia nhyira, ɛyɛ media team no, half of them ɛwɔ hɔ, yɛ a ɔ coverage no, wɔn fa no dikadika, Adom TV foɔ aba, Ɛyɛ yi kɛse paa. Yɛ a me nana Mampɔnhemaa, Nana Agya Kema adi fie, wɔn yɛ te ɔte adwa mu sɛ baa panyin. Yɛ a yɛgye no, yɛma no da akɛna, yɛma no da akɛna, yɛma no da akɛna, yɛma no hyɛden. Emu ɔya ne papa ne hene na ɛda fam no. Enti ɛyɛ yi kɛseɛ paa. Yɛn nyinaa yɛbɛkae na yɛahyɛ no nso adi ne nyinaa akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi a ɛkɔ soɔ biara wobɛhunu sɛnea ɛkɔ so. Happy happy birthday Nkɔmfama Victoria Adoma ae Victoria Adoma Bantama Bantama ka ne din ho. Ɔwɔ Bantama. Ɔwɔ Bantama yoo Victoria Adoma ɔwɔ Bantama ae eh, belated birthday ae belated birthday wei firi Big Mama ɛhɔ okay yoo ee ɔba sɔɔnɔ wei deɛ sɔɔnɔ paa o Victoria Adoma mpa Adomafoɔ deɛ Wohu wɔn a na wahu wɔn. Kyerɛkua. Kyerɛkua ee saa ka ne din wɔ ne sɛ ntia. Adoma kyerɛkua ɛna da so no ne ho ɔfɛ ne ho twa yopoo. Happy belated birthday. Wei firi Big Mama a wo maame hɔ. Wɔse birthday soronko nkɔmfama saa nso ɛna Balebo Kwasi woyɛ Facebook viewer woyɛ Nhyira FM yɛ fan kɛseɛ paa. Balebo Kwasi Wo nso ɛnɛ yɛ w'awoda happy happy birthday nkɔ mfa ma Balebo Kwasi ah ɛm sɛ metaa hu saa din wei ɛyɛ din a m'ani atwa so da ah nti no happy happy birthday nkɔ mfa ma sɛ din no mabɔ no yie a Balebo Kwasi ah eh woyɛ ɛyɛ multimedia fan kɛseɛ Facebook team no wogyina so dendenden sɛ ɔbɔ dua mu team ka ho Nyame nhyira mu nyinaa. Kel charcoal toothpaste, Kel charcoal toothpaste, mepa kyɛw, bɔ mmɔden sɛ wobɛnya bi na ade atwi wo se. Na Kel se. Yeah Ojo, woasan de sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiara, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na wɔabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5. Ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118. or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolinks, pathway for success. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwan no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ, matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P garlic mixture na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P garlic mixture. Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo kɔmpleni no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops nyinaa mu. Abrɔkyerɛfoɔ ɔsɛe yei ɛyɛ Nhyira FM Diaspora Connect aane yɛne wo connecte ɛwɔ Nhyira FM 104.5 na dwumadie wei no yɛne abrɔkyerɛfoɔ nko ara na ɛredi enti sɛ wowɔ USA wowɔ UK wowɔ Canada wowɔ Germany wowɔ France anaasɛ wowɔ Switzerland mepakyɛw ɛmfa ho ne kuro a wofiri so Yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni. Sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi ɛdeɛ na wowɔ number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112434 number korɔ no asan so wɔ WhatsApp enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasɛnde sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asu! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfaa sɛnde me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wɔ kwan he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiaa, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara ne sɛ woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10. For free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. Tap tap send deɛ, no fee. Eii Mejay sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolinks, pathway for success. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P Garlic Mixture. Aane, 3P Garlic Mixture. Ɛma mogya a ɛredi wo mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! Naano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture. Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo kɔmpleni no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn mma nofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops nyinaa mu. Aburokyerɛfoɔ ɔsɛe yei ɛyɛ Nhyira FM Diaspora Connect aane yɛne wo kɔnɛte ɛwɔ Nhyira FM 104.5 na dwumadie wei no yɛne aburokyerefoɔ nko ara na ɛredi enti sɛ wowɔ USA wowɔ UK wowɔ Canada wowɔ Germany wowɔ France anaasɛ wowɔ Switzerland mepa kyɛw ɛmfa ho ne kuro a wofiri so Yɛbɛka no sɛ tribe a woyɛ, sɛ woyɛ Akan, woyɛ Fanti, woyɛ Ewe, woyɛ Ga, woyɛ Bono, anaasɛ woyɛ Sremuni. Sɛ woredi afahyɛ bi, anaasɛ wo birthday bi na woredie, woreto wo ba din, anaasɛ dwuma bi a woredie no, wobɛtumi de afa Nhyira FM so na yɛatumi adi dwuma no kama na yɛde ama wo. Ɛyɛ free! Wei yɛne aburokyefoɔ nko a ɛna yɛyɛ enti wowɔ aburokye baabi a mepa kyɛw wowɔ video anaasɛ wowɔ photo shoot bi ɛdeɛ na wowɔ number no a wobɛtumi de afa soɔ anaasɛ wobɛtumi afrɛ yɛn no ɛyɛ 0540 112 434 number korɔ no asan so wɔ WhatsApp enti deɛ wohia biara wobɛtumi de afa so nea wowɔ na wode ama yɛn. Yɛne wo bɛdi dwuma no kama. Kae sɛ, ɛyɛ Nhyira FM 104.5 Diaspora Connect. Ɛyɛ free! Yeah Ojo, woasan de sika no? Okay ɛneɛ ma menkyɛke na mensan mfrɛ wo. Kaish! Asum! Tap tap send paa de Jack, mo amma wiase anka nyɛ o. Ei! Memene daba! Ɔfa, pakyɛw ma menfrɛ wo. Ɛhe na wokɔ a w'ani abere sei? M'aso yɛ ayɛ hye no Nana. Na dɛn? Sɛ baabi a mete yɛ tumi o. Ɛna me wɔfa asan di me sika. Edi nkan wɔde kosii wɔ bi so na nipa koro adi sika no. Oh! Deɛ ɔde baeɛ nso a meekɔ yi a ɛho nsɛm bebree. Afei koraa deɛ ɔmo busa me sɛ mayɛ transaction wɔ hɔ da. Ah! Dabi. Ɛnka akyi koraa, ka kyerɛ wɔfa sɛ ɔndownloadu TapTapSend. Sɛ ɔdownloadu TapTapSend a, ɔresɛnde sika ma wo a, ɛbɛba te sɛ mobile money anaa wo bank account mu. Simple! TapTapSend. Yeah, TapTapSend. Na wokɔ he? TapTapSend deɛ. Ewiase afa no aba bi a obiaa, sɛ ɔwɔ Europe anaasɛ America, Canada, sɛ okura Android oo, sɛ okuta iPhone oo, ɛno ara nso woadownload app no ato wo phone so. In the process, yɛbɛbisa wo sɛ wo promo code yɛ deɛn? Na woabɔ Nhyira FM ahyɛ hɔ. Ɛba saa a, automatically no, yɛrekyɛ wo £5 anaa €5, ɛno yɛ mo a mowɔ Europe. Sɛ wowɔ America anaa Canada a, yɛrekyɛ wo ɛyɛ $10 for free. Wo sɛnde sika nso a, yɛntew hwee. TapTapSend deɛ, no fee. Ei! Na gye sɛ wo kan oo. Tap tap send, papa no no. Do you want to study abroad? I present to you Astolinks International. They give professional advice on study visas to the USA, UK, Canada, Australia, New Zealand, Ireland, and other European nations. They also advise on visa applications, general travel, and other immigration services. Call them on 0537 152 118 or visit them at 4A Pawpaw Street in East Legon. For more information, check out astolinks.net. Astolink.